Na eyi ɔmo na control wiase sisi. Ɔmo no, reptilians te war ase sɛ ɛyɛ game, but Putin ne fa no personal. War ne yɛ game? Oh, reptilian, according to Joe Biden, war is a game. But Putin fa no personal because ɔyɛ mortal. Wode ɔno nso to nkyɛn a, US wa try no over multiple assassination attempt ama ɔmo wɔn ho sɛ ɔmo nya na ɔmo bɛko no. Megye tom sɛ yɛwɔ informants a atwa ne ho ahyia, yɛbɛtumi acapture no any moment from now. But ɔno nso nim dada sɛ there are traitors within the security, within the military a da bi a wayɛ alert. The same strategy yɛ use bi ma North Korea Ken, Supreme Ken, Kim Jong Un a ɔno first ne yɛ use ne nua bi, the same thing ongoing on. Ana wɔ forming alliance with Russia and countries a wɔn yɛ enemies of United States. Fine, China wɔn nyɛ problem, but country bi te sɛ South Korea for no, they are problem. Wɔn nyinaa forming alliance na wɔn de wɔn ani si US so a, maybe we can lose. Ana wɔn ne hu ne sɛ wokasa na wodi woka nokorɛ ne pɛpɛɛpɛ na wantaa wɔn akyi a, ɛyɛ wrong. Ɔsaa wɔ poisonous gas, nuclear weapons a ɛpo ase yɛ wɔ layers baabi wɔ awia tumi paase, baabi nso yɛ sum kabi a wohu hwee. Ɔde nuclear weapons no afa po n'ase atwa US ho ahyia. Putin ayɛ saa deɛ no? Good. Yɛwɔ technology bi a ɛyɛ camera, wode bɔ nuclear weapon ne ho a, sɛ aeroplane koraa na ɛbɔ ho a, baabi a plane bɛduru no na apeke hɔ colour no na ayɛ invisible. Ayɛ te sɛ wasɔ phone camera, wode view biribi no, view bi deɛ wode view no na ɛbɛ show wɔ screen n'ani. But ɔno no, technology bi yɛ show wɔ machine ne nyinaa ho na peke hɔ environment na wohu a, wobɛhu ne sɛ invisible. Saa na nuclear weapons no wayɛ no kɛse paa no wɔ San Francisco, atwa US ho ahyia a ohun ne sɛ ba critical a, ɔbɛ bomb kuro no ne targets. The Ghana whole, the koraa whole ka ho. US? Ah, Ghana kora, kura a ɔbɛ sɛ ɔbomb Ghana, US, France, NATO countries ne nyinaa. Agye Canada na ne nim Canada kora currently. Na Ghana yɛ ka NATO? Ghana dabi, Ghana nka ho. Na But afei adɛn na ɔde yɛkɔka ɔmo nyɛ yɛ ɔmo bɛ soldiers bomb na ɔmo? yɛ ne US for collaborate no, most of them, over 90% of them, Akufo Addo atwe ne ho so onim ho hwee, but ɔde Ghana soldiers ne ɛne ɛfa aseɛ. My simple question is, vice president ɔbaa yɛ yi, ne botaeɛ pa a ɔde baa Ghana ha no, wo na wanim, ne ɛne sɛ botaeɛ a ɔde baa ne sɛ ɛnyɛ saa kan African countries na ɔde saa 9 days ɛkɔ nsahwɛ wɔ so no, ne botaeɛ paa ne sɛ? Botaeɛ edi kan ne sɛ yɛwɔ reptilians na America no, ɔmo te sɛ fish wɔ po mu ma ɔba asase so, wɔnya human skin. Yɛfrɛ biribi skin shifting. Ɛyɛ abere a aboa bi yɛfrɛ no wɔgyako, wode yɛfrɛ no efiewura. Fiewura mu sɛ ɔte ne to no a, ɔtumi yɛ ne ho, ɛtumi sɛ fifi. Reptilians ne wɔ saa qualities ne bi a sɛdeɛ wɔworɔ ne ho no, obɛtumi adane ne ho mmienu na body baako ayɛ te sɛ wo na baako ayɛ sɛ me. Na most of their bodies no, ebi a ɔnam a, wohu ne sɛ ɔyɛ ɔbaa, but indirectly ɔyɛ bɛrima. But wa skin shifted. Aha abayifoɔ no yɛ bi, but ɔmo nim nimdeɛ. Ɛyɛ the same as the abayifoɔ no pie spiritual no, but ɔmo ne nim nimdeɛ a ɔbɛtumi ama no show physical. But reptilians have that qualities, nti obi wɔ hɔ a wa skin shifting ne ho bɛyɛ 10 at the same time, ɔwɔ ha, ɔwɔ ha. Bodies ni bi yɛ maa, nti na ɔmo no bɛnya nka yɛn legalize gayism and lesbianism. Na ɔmo de ba agenda ne ba Mills time ne fail. So what they did ne sɛ Rome fo Pope no bɛka kyerɛ ɔmo sɛ calendar na yɛayɛ wɔ Nebuchadnezzar wei no so, Rome fo Pope no, yɛ wɔ library bi, forbidden library a yɛnwura mu wɔ Vatican, heavily guided. Ɔyɛ Pope nti onya access kɔ hɔ ana ɔredi na ɔsɛ ɛduru abibifoɔ mmerɛ so for them to control earth, ana ɔde ne ho bɛbɔ ahafoɔ no spiritually, ana ɔka kyerɛ wɔn sɛ nipa korɔ ne ba abɛsisi abayifoɔ, nti no ɔmo Nyankopɔn bɔ ɔbaa sɛ bɛrima ni ne so, nti ɔmo nfa gay nyɛ rituals. And through that, ɔmo de gay ni yɛ rituals na Ɛmma Nyame Nkopɔn botaeɛ no mmam. Sɛ ɔpɛ sɛ Africa di anaa Abibifoɔ di wiase so no. Ɛmmam. Na ayɛ sɛ yɛde Nyame akyiwadeɛ bɛka no. Nyame akyiwadeɛ ka no, according to them. Yes. And according to legend no, wohu sɛ China ne yɛwɔ monks bi wɔ hɔ, ebi wɔn na wɔn de bi yɛɛ hyefo no. Saa monks no, odidi na spiritually, wode aboa to mu a, ne power no bɛsɛe. Oh okay, ɔno nso n'akyiwadeɛ no no. Ah, wode abayifoɔ tumi de mmoa tetale nipa ho spiritually. Ɔno wode bi tale ne ho a, ne power no asɛe. Okay. Ɔpɔn however they are. Nti no, saa berɛ ne yɛma monkey king, sea spirits, different kind of spirits guide wɔn. Okay. Sɛdeɛ obi mfa ne nsa mmɛka no. Nti no, Pope no redi abakosɛm a ɛfa wɔn ho no, na ɔhu no sɛ yɛfa saa kwan no so a, saa ade no Nyankopɔn akyiwadeɛ no bɛsɛe, na Rome akɔ so adi wiase so. Okay. Na ɛnyɛ afei nso na wɔhyɛ aseɛ, wɔde firi Jesus Nazarene no baeɛ. Jesus Christ ɔna ɛte hɔ no. Oh, that is none of my business. Sɛ me m'adwuma no, there is one thing, Nyankopɔn kwan a ɔfaa so ɛhyɛ wiase no, ɔde obiara apam no. Saa. Nti no, wherever sɛnea yi gay a yɛyi, gay Sodom and Gomorrah foɔ yi ɛyɛ bi, Nyankopɔn sɛe wɔn. Sɛ hafoɔ nso wɔ gyidie sɛ woyɛ na ɛbɛboa a, that is your personal business. Okay, nti sɛdeɛ amanfoɔ bi ɛkeka sɛ maame yi ɔbaa yɛn nsɛm a ɔka sɛ ɔbɛhwɛ ama kuayɔ atu mpɔn, yɛ food security bɛgyina ɛne nea ɛkeka ho nyinaa no, amanfoɔ sɛ ɔboa. But No, bɔpɔ ne sɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛpushi saa LGTBQ plus W deɛbɛn deɛbɛn no Oh, agenda. gay, oh, Ghana meka sɛ, sɛ reptarians yɛ gay a, woyɛ human a, wontumi mfa ho ntoto no. Okay. Because aha no, ɔmo nim skin shifting yɛ. Ɔno otumi dane ne ho bebree, bodies no bi yɛ mmaa, ebi yɛ mmarima. Okay. Nti sɛ ɔyɛ barima na physical a wohu ne sɛ ɔbaa, na nso no, wowɔ reptarian eye a wohu sɛ ɔyɛ barima na wohu ne saa. Oh, okay. Ɛni kwan sɛ wokɔsua no. Ɔno ɔbɛyɛ because ɔnyɛ nipa. Okay. Ɔmo firi different planet na ɛbaa asase so baa sɛ ɔmo bɛwe nipa te sɛ deɛ yɛwe nkokɔ no. Yes. Nti wontumi mfa wo ho nkɔtoto no sɛ ɔno ne ɔyɛ gay. Ɔpɔn ne gay nyinaa no, they are rich. Pɛɛ sɛdeɛ moahyehyɛ mo nneɛma, sɛ ɛnɛ deɛ meka sɛ mo a wote deɛ mepa akyerɛ no ase, moahyehyɛ mo nneɛma ne baabi a mopɛ sɛ mo pushi wiase no kɔ no, na woka sɛ eh, saa Forbidden Library hɔ no, Pope wura ohuu sɛ ɛbra so sɛ African, eh, Africans di wiase so no. Wohwɛ a, saa akyiwadeɛ a ɛyɛ lesbianism, gayism na ɔpɛ sɛ ɔma abibifoɔ yɛde ka ɔbɔ adeɛ na saa anisoadehunu no ma mu no, wohwɛ a, ɛbɛtumi agyina? Rome Pope no deɛ, nipa wo delia be truthful. Okay. Ɛyɛ Roman ni biara sɛdeɛ, every citizen of Rome, it's your duty to lay down your life for the honor and the glory of Rome. Okay. Ɛwɔ sɛ wode wo nkwa to hɔ ɛma Rome animuonyam Apagya. Apagya. Nka Romefoɔ, papa bi a ɔwɔ hɔ, yɛfrɛ no Alexander Covidius. Ɔwɔ mma mmienu. Okay. Na baako yɛ vampire na baako yɛ werewolf. Vampires no bɛyɛɛ god kings wɔ Egypt. Okay. Werewolves no yɛyɛ ɔmo slaves. Ana slaves no Nyankopɔn sɛ mo nyinaa yɛ me obi a mahyira ne ma. Nti mede Rome bɛma mo. Na mo adi wiase so kɔpem sɛ ahenni yɛ firi soro bɛsa aba te sɛ Egypt abere no. Okay. Ɔno ne ana ɔmo no sɛ sɛ ɔmo de nyansa to ho a, ɔmo bɛtumi ne ahenni ne efiri soro no akɔrɔ abirekyi. Nti ɔmo de firi Jesus Christ so na wɔanye antom. Okay. Na deɛ na wɔanye antom no, na n'atirim pɔ ne sɛ ɔkɔ soro akɔfa ahenni ne efiri soro forces n'aba. Na wabɛ invade Rome na ɔde New Jerusalem aba. Okay. Na ɔfa a ɔbɔɔ n'adwene pɔ saa kwan no so no, ana Nyankopɔn hyɛ mmara maa no sɛ people with mark of the beast, ɔmo yɛfrɛ ɔmo abayifoɔ, hwɛ no wɔamfa ne tumi ansa ɔmo yaleɛ. Okay. Na ɔmo hwɛ the lost sheep of Israel. Israelfoɔ a ɔmo yɛ nyantene, ɔmo yɛ ordinary people, ɔmo ayera. Na ebi wɔ Gentiles, amanaman so, ɔmo fa bi mfra. Okay. Na saa people with mark of the beast no, sɛ wohu no ne kɔm de na aduane a ɔde bɛma no, fama kraman ni. Okay. Ɔdamena mu na ɔpɛ mmoa a pia ne tom. Wohu no, na Onyankopɔn maa negative laws. Okay. Ɔde saa mmara no yɛ adwuma because saa nkɔfoɔ no, saa berɛ Jewishfoɔ no a na yɛ asɔfoɔ wɔ Rome no, na ɔmo yɛ saa nkɔfoɔ no bi. Nti na Christ preach, ɔmo bɛ set ne up. Okay. Ɛnɛ yɛ homeda no asa yale. Yes. Ɔmo atiri mpɔ no sɛ ɔmo set ne up na ɔmo aku no. Ana ɔmo play saa game na one day maame bi baa hɔ na ne ba ɛyare. Ana ɔse Jesus Christ nsa ne yareɛ, ɛna ɔse aduane a yɛde ma nipa yɛmfa mma kraman. Saa. Nti no ɔyɛɛ na ɔse maame no nso na ne kunu yɛ ɔhene. Ɛno na amanfoɔ sɛ Jesus tuu fo ma maame no. Ana ɔse aduane a yɛde ma nipa Ɔmo yɛmfa nso mma ɔmua nkraman deɛ ma. ɔka fo kyerɛ maame no. Ae sɛ ɛyɛ mmara a Yɛahyehyɛ ama Nyankopɔn no. ahyehyɛ ama no. Okay. Nyankopɔn ani so no, ɔvalue nkraman than people with mark of the beast. Ɔmo Okay. ɛfrɛ ɔmo abɛɛfo sese. Because suban a ɔmo bɛdan n'adi no, kraman biara nte saa. Wahu deɛ mekyerɛ yi? Ɔmo no woyɛ ne papa a n'ani so yɛ bɔne, na bɔne mmom yɛ papa. Kraman biara ni hɔ a wosɔre a wobɛtɔ aduane ama na ohu a ɔbɛka wo. Saa. But those people, onim adeɛ na wokyerɛ no koraa na Ɛha no. wo ti na ɔde kyerɛ no no, wantwa ntwene a ɔbɛ ɔde bubi bɛhwɛ mu. Nti Nyankopɔn sɛ wode w'aduane bɛma, fa ma kraman ni. Na obi bɛkye wo a wapo wo. Nti Nyankopɔn di, ana deɛ ɛtɔ so biem, yɛfrɛ ɔmo people with mark of the beast because ɔmo Nyankopɔn ne mmoa. Ɔmo nsom Nyame. Nti Egypt abrɛ so no, na God kings no, ɔmo de mmoa egu hɔ. Na ɔmo abɔ mpaeɛ akyerɛ mmoa. Na mmoa no abɛbɔ akyerɛ God kings no. Woyɛ God kings nso na wo ne ɔmo wobɛkasa na saa nkurɔfoɔ no bi wɔ hɔ a, ɛwɔ sɛ wodane aboa. Nti na Egyptian gods no mutumi turn to monsters. Nti no, Jesus Christ baeɛ na ɔbɛheali bi no ne ebu a ne kumfɔ. Nti ɔbɔ mpaeɛ daduanan na ɔkɔfa Yohane ne Enoch ne do ɔmo kɔ pleadi maa no na Nyankopɔn sɛ deɛ mɛku honam menku kra. Ɛno nti na ɔkɔ hyia a ɛyɛ Eli Moses ne sɛ Good. Sɛ Elijah ɔmo mpa ɔsɛ kyɛw ma no. Ana Nyankopɔn so deɛ me namfofoɔ aka ma wo deɛ a, yɛfrɛ obi Melchizedek. Waka bi ama wo deɛ neɛ mɛku honam baa wo kra no menku. Na sɛ ɔmo a Yesu kɔbɔ mpaeɛ na ɔmo baeɛ na Melchizedek nka ho. Melchizedek nkɔlaa ne o, Melchizedek ne first high priest a odi kan baeɛ. Ne nkɔlaa ne those wifoɔ no nyinaa from Abraham papa Terah mo so ba nyinaa no. Ɔno na ɛyɛ high priest a odi kan baeɛ a no ɔanointe nkurɔfoɔ those days. Nti ɔmo no na ɛbɛyɛɛ a kyerɛ sɛ Christ yɛ granted ne amnesty. Nti ne wholesale price onyaeɛ ne sɛ yɛboo no no. Nti no ɔno no na atoatoa so na Romefoɔ no Pope no aba. Ana ɔno ne se Nyankopɔn kyini gay. Nti Africafoɔ, Ghanafoɔ, monyɛ gay. Na Nyankopɔn bu mfu mu. Na onyi wherever it is ɛmfiri hɔ. Nti me nso mostly a me send videos to them. Ana deɛ ɛtɔ so mmienu, ne second plan a ɔde yɛ ne sɛ, ansa na wobɛyɛ Roman Pope no, yɛkyerɛ wo politics. The Roman Pope, wonim politics nkyɛn no. Ɔmo yɛ scholars. Ɔmo Roman fathers ne koraa ɔkɔ school bɛyɛ 10 years. Ana deɛ ɛtɔ so biem, Nyankopɔn akyiwadeɛ a ɛsa atɔ so biem ne sɛ, na ne ne na ɔhyira Abraham, ɛhyira Isaac. Ana Isaac ma Jacob ne Esau, baako de aduane kɔ daadaa ne nua so ɔgye ne nhyira. Ɛna Nyankopɔn bu fuu no sɛ onya Abraham ba biem. Edini a mede maa Abraham ɛsesan ne din from Abraham to Abraham no ma gye afiri wo nsam, menim wo. Ana otwaa n'asu. Otwa Jacob asu. Good, sɛ onim no. Nti from there angel biara nkasa ne ho biem. Ana power a na ɔmo wɔ no deɛ wanye. Nti na otumi yɛ trance kɔhu angels. Ɛyɛ Jacob no. Good. Nti one day ohyia angels ni bi no okotie afotuo wɔ ɔmo a edi kan hu Nyankopɔn no kane no. Ana ɔmo sɛ heaven mmra deɛ yɛntu ngu. Nanso mewɔ nyansakwan bi a mede bɛfa so. Nyankopɔn mmra no kyerɛ sɛ wosɔ a tam a saa de no nso sii na Jacob wɔ 9 years. Wosɔ a di wo nna ne w'agya ni. Wo maame na ɛkaa sɛ kɔkye aboa no. Kunu no ɔmfa nyɛ aduane na fa kɔ daadaa wo papa. Kye deɛ wadɔ. Nti kɔ na kɔka kyerɛ abɔfoɔ no sɛ ɛyɛ wo maame na ɛkae na wode obuo maa no. Nti wo deɛ na wonnim That's sɛ why ɛyɛ bɔne wodi anaa mmara papa. so sɛ Wo deɛ deɛ w'agya wodi no mmoa n'ani. so. Ne yɛmfa nhyɛ wo maame. Na wo maame yɛ Gentile, ɔmo ɛsom mmoa no bi. Ne yɛmfa asotwe no nyinaa mmɔ no. Ana Jacob yɛ bi na angels na ankasa ne ho. Angels no Nyankopɔn nim wɔ ɔnkasa ho. Ɛne ɔde adeɛ a ɛwɔ n'ani korɔ ɔnkasa. Otumi tumi gyina hɔ te sɛ statue, all the gods. Nti angel no ekɔ na ɔyere na ɔsɛ menni fɔ. Ɛma asɛm ɔdɛ. Ana angel no ne Nyankopɔn communicate. Ana Nyankopɔn maa ne din foforɔ Israel. Oh, okay. Pope no sɛ use the same strategy. Ana ɔsɛ whoever is chosen, odidi a momfa mmoa mu. Monyɛ Jacob deɛ no bi mfa aduane nsesa ne nhyira no a. Nkɔmmɔ no ayɛ dɛ. Nyankopɔn Fa si hɔ ama me because wonte ho na mɛma wafa yi but baabi a adeɛ afa no wanhwɛ a n'ani ase sɛ topic no. Abusua aberanteɛ ate ne nka yɛfrɛ no Black Sun na wohwɛ sɛdeɛ ɔkyerɛ ne mama tumi sɛ ɔte fie wasoma yɛ ɔdɛdɛɛdɛ w'adwuma mu a wa a wotie wasoma yɛ ɔdɛ saa na ɔkaa mu a woteɛ so wasoma yɛ ɔdɛ passenger no woba abɛsi koraa na ɛyɛ wo ya fa to ɛyɛ Agyenkwa 101.9 Na wokuta smartphone so a, wo deɛ ɛma no nha wo. Kɔ Facebook, wokɔ a sɛkye Agyenkwa FM Kumase 101.9 na kɔ so ara na tie. Na mente ho kakra mpo na baabi a ɔde afa yi nie. Ma me mmra ɛyɛ eh, aberanteɛ Kefosu hɔ na mɛfa ɔno mɛgye ɔno so nte ho kakra. Kefosu, Boss. ɛnɛ yɛbɛkasa afa abɔfoɔ ho. Na papa yi ɔnkyerɛ gay Eh maame yi vice president ofiri America baeɛ yi ne botae a ɔde baeɛ na wama yɛ story no deɛ mu ɔdɛ deɛ mu ɔdɛ eh me ankasa metwa so koraa sɛ saa ha me Kefosu Boss. Wonim deɛ wɔ abɔfosɛm ho ɛne sɛn? Um, abɔfoɔ ɛyɛ spirit, we are spirit. Ɛna um, we are their vessels. Okay. Yɛn mu na wɔn te na wɔn de yɛ adwuma. Okay. Aha. Me am I, I am an angel. Saa asɛm no a woka no, ɛyɛ abususɛm o. Ɛnyɛ abususɛm. Ɛdeɛn nti na ma woyɛ angel? Because the spirit is in me. Sisi a wose woyɛ angel, wokura sɛ woyɛ Jesus Christ. So who are you? Ah, sɛ deɛ um, deɛ wɔm ne sɛ Jesus Christ he is a cherubim and he is a spirit. Four creatures. That's the eagle, the ox, um, he's a man ɛna um, um, the, um, eagle, ox, and, and he's a lion. Hwan na ɛyɛ saa adeɛ foɔ no a ɔkaeɛ no? The Christ. Ɔte ne mu. Okay. That's the spirit, cherubim. Nti ɔyɛ very very strong paa. Okay. Nti ɔyɛ calm as a ox. He's fear, ɔyɛ fearless like a lion. Okay. Strong as a eagle, and he's a man. Nti ɔwɛn? Me na me tia no. Nti wo na wo possess saa nneɛma nnan yi? Yeah. Nti woyɛ fearless? Yeah. Woyɛ strong? Yeah. Woyɛ powerful? Yeah. Ana asan yɛ man? Yeah. Yɛka sɛ obi yɛ fearless and powerful a, what does it mean? Ɛkyerɛ sɛn? Um, so onsuro hwee but because of the, the, the force na edi n'akyi no, ɛna ɛwɔ no nti he doesn't fear. Ɔka, ɔka because ɛnyɛ ɔno na ɛka, it's the spirit. Wowɔ eyes to see into the realms of the spirit? Um, it's a sacrifice. Deɛ na sacrifice no? Ɛno ayɛ sɛ wɔyɛ wɔyɛ sacrifice. Aha, nti ɛno nso ɛyɛ mmerɛ. Aha, nti ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ the hail, even though he's a slave no, ɛma ne Hwan na ɛbɛka saa? Ɛwɔ Galatians chapter 4. Ɔse sɛn? Ɔbɛka kyerɛ sɛ deɛ deɛ odi adeɛ no, osua ne nti na ɛma ne nfiri nkoaso mu. Nti sisi a meyɛ akoa still. The concept of Jesus Christ no, wankasa wote aseɛ? Mete aseɛ paa. Aseɛ kyerɛ sɛn? The concept no yɛ mystery. Ɛyɛ ahintasɛm. Bible wei no, yɛka yɛ Holy Bible a, ɛyɛ holy prophecy. Which ɛyɛ wiase. Wiase na enie. Ɛna deɛ nti a yɛte mpem de kɔ a yɛbrɛ nyinaa yɛ sɛ nokorɛ bi wɔ wei mu. Yɛnhui. Nti wobɛkyerɛ yɛn? Ah, mɛkyerɛ wo. Okay. Wahu papa yɛ ɔte wei? Wo sɛ woyɛ fearless and you are powerful. Strong no deɛ mepɛ sɛ mede bɛka ho. You are fearless and powerful. Nti mpɛ sɛ nka meka ntɔkwa ma wo. Ɛwɔ kwan bɛyɛ so. Ayɛ krado. Oh, me, I'm beyond that. You're beyond that. Sɛ Jesus Christ yɛ fearless and powerful a, na nka yɛakyerɛ no biribi kakra wɔ atiwa. Nyankopɔn, Jesus Christ. Meka ntɔkwa na ma no. Jesus Christ baeɛ no, Nyankopɔn hyɛ mmara maa no sɛ people with mark of the beast do ɔyale a gyaa no, wobɛma no aduane fa ma kraman. Heaven laws no yɛwɔ principles. Deɛ nti a Nyankopɔn ka saa no, nyɛ sɛ ɔtan ɔmo. Yɛwɔ Olympics gods. Ah, yɛbɛba hɔ. Papa yi asɛm na na nka mebisa wo tiawa. Sɛ mepɛ sɛ nka meka ntɔkwa ma mo. Oh, that Ɛna is sɛ woyɛ beyond that. Oh, I'm beyond Ah, that. nti ɛno ma memfa nsi hɔ a. Mɛsan ba hɔ for the second time. Yeah, na yɛdi nkɔmmɔ. Yɛn nkɔmmɔdie no is about abɔfosɛm. Sɛ yɛka fallen angels a, ɔmo yɛ hwan mo? Fallen angels no, they are beasts on this earth. We don't see them. Nti no, ɔmo yɛ mu nso na ɔmo te na ɔmo de yɛ adwuma bia just for you to sin and die. Nti na ɔmo wɔ ha. And ɛyɛ Nyankopɔn nso na ɛyɛ empower wɔn. Because they are here for a reason. Nti no, deɛ ɛwɔ wei mu biara no, They are shadow of things that is going to happen. Okay. Nti ɛyɛ ntɔkwa a ɛsi wɔ in the spirit. Nti no they are here nti um wɔn a wɔn te sɛ wɔn take over the earth which are those who are under the law satans they are the beast. Nti um as it as it is now no there are angels on this earth a we are going to fight them so that peace may stand on this earth. Hwan mu na ne saa angels no bɛko? The Christ and the disciples, they are there, they are there. Ɔmo wɛn? They are to establish the kingdom of God. Ɛɛ na ɛmpa kyerɛ sɛ ɛhefa na ɔmo wɔ? We are on earth, we are, yɛwɔ ha, I'm one. Woyɛ, nti woyɛ follower anaasɛ you are the Christ? I am the Christ. Nti wo followers no wɛn? They are there. Ana mo ne angels no na ɛbɛko? It, followers no a yɛhu no wɔ ha no, hwɛ from Matthew, Mark, Luke, John, they are theories, they demand answers. Okay. Answers are there, they are theory. Eti no sɛdeɛ wosi hu no sɛ wɔne ne nam wɔsa yareɛ no, it is not like that. Okay. Eti na wɔse ɛyɛ violence and the violence take it by the by force. Because na disciples no wɔn hu wɔn sɛ wɔn na edi kan. Okay. And the Christ no was the lost sheep, na ɔno na ayera. Ɛna wɔn kɔ wɔn na wɔn twɛn na wɔn kɔ hwɛ no ba he is a star. Okay. Eti star na ɔyɛ no they wanted to take advantage of him. The, the cross no cross na wɔn ha wɔn hange so no it it is the bible. Eti cross no two na wɔn wɔn yɛ armed robbers no they are the disciples. Ɛna Christ ni hyɛ mfimfini. Okay. To aso ɛ. Aha. Eti no saa na akɔ eti no we are there. Eti wei na ɛwɔ ha no they are shadow of thing that is going to happen because it wei no ɛyɛ kingdom of God. Okay. Sɛnea ɛbɛyɛ a peace may be still on earth. Saa na ɛwɔ wei no mu, which is the mystery. Enti saa ntɔkwa no a woka sɛ ɛyɛ wo Christ wo ne wo followers ana mo ne fallen angels no bɛko no, wo so abia hu sɛ angels no te mo mu. Nti mo ne nnipa na ɛbɛko anaa mo ne angels no bɛko? Based on, based on the scriptures and based on our teachings, sɛ wogye yɛ di a, yeah fine, you are okay, but sɛ yɛka na wonteɛ deɛ a, that is where the judgement comes in. Judgement bɛn a? Ah, because there is a kingdom. Eti kingdom sɛ yɛnya establish a, the father holds it, okura. Na Ɛbere wa. bɛn na mobɛ establish saa kingdom no? It is on process, enti na meka wei no ɛyɛ prophecy. Eti wo deɛ ma, wobie um, yɛfrɛ no sɛ um, Ecclesiastes, Ecclesiastes hɔ, wo, uh, chapter 3 verse 11 a, wɔse, He has made everything beautiful in its time. Okay. Also, he has put eternity into man's heart, yes, so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end. Aseɛ kyerɛ sɛn? Wei, sɛdeɛ Nyankopɔn si ayɛ wiase no, woyɛ dɛ wonhu Okay. sɛdeɛ wasi ayɛ no because wɔde biribi adua nipa mu, woyɛ dɛ wonhu. Eti, wɔse, I perceive that there is nothing better for them than to be joyful and to do good as long as they live. Okay. Ɛwɔ kingdom foforɔ no a ɔbɛ abɛ establish no, which is the, eti the former days no a yɛbrɛ no nyinaa no, ebetwam. Okay. Eti there is a new kingdom. Ɛna ɔkyerɛ sɛ also that everyone should eat and drink and take pleasure in all his toil. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomdwie wobɛ wonam a wonsuro sɛ wokura adeɛ koraa no a ɛnha obi mmɛgye because ahotɔ yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. That is the kingdom. Ɛna ɔse I perceive that whatever God does endures forever. Nothing can be added to it, nor anything taken from it. God has done it so that people may fear him. Okay. Eti sɛdeɛ Nyankopɔn si yɛɛ no a ɛyɛ afa berɛ mu ne adeade a afei wɔbɛ establish ne kingdom for you to fear him. Eti na wɔyɛɛ wiase no saa no. It was say that which is already has been, deɛ wɔayɛ no dada, that is which is to be, ɛne deɛ ɛba abɛsi, already has been, ɛno nso wɔ hɔ dada. Enti no wei no ɛyɛ prophecy na ɛtim. And God seek what has been driven away. Eti deɛ na ɛbɛ be driven away, which is death. Ɛna ɔba abɛpam. Nti we are living in a prophecy. Kefo so. Boss. Bible no ekuta wo no. Jesus Christ a wose ɛne wo no. Bàtchɔ. Sɛ wogye tom sɛ ne ho asɛm wɔ Bible no mu. Ah, aye. Okay. Yɛbɔ maame a ɔwoo ne din wom, meboa. Bàtchɔ. Ɛna yɛbɔ papa a yɛwoo ne din wom. Bàtchɔ. Ɛna kwan a ɛfaa so a yɛnyinsɛn no so wom. Bàtchɔ. Ɛne kwan a ɛfaa so a ɛwoo no so wom. Bàtchɔ. Emu deɛ he na ɛyɛ wo? Nti na meka ɛyɛ ahintasɛm. Deɛ na ɛyɛ ahintasɛm? Ɛyɛ ahintasɛm. Ɔbaa, ɔbaa no a yɛka no sɛ na um, Holy Spirit, ɛyɛ, ɛyɛ human, ɛyɛ ɔbaa a Holy Spirit te ne mu. That's what God wants to tell you. Okay. What aha nti na ɛno ɛyɛ nti na meka ɛno ɛyɛ theory. They are shadow of thing that is going to happen. Ana sɛ a happen because you have come. Yeah, because nti saa baa no a Honhom Kronkron no te ne mu no, ɔno na ɛnyinsɛn woo wo anaasɛ ɛnyɛ ɔno a? It is a mystery, ɛyɛ ahintasɛm sɛdeɛ waka no wɔ ha no. Ahintasɛm, nti kyerɛ mu. Ahintasɛm no ɛyɛ no ɛne sɛn? Mary, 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 Mary ɛyɛ ɔbaa, fine, he is, he is with the Holy Spirit. Nti Holy Spirit no a ɛwɔ ne mu no, that is where you, wo ne, wo ne um, Christ no ɛne no get contact a, he, he turns into a Holy Ghost. That's it. That's it. Nti Holy Ghost is God. Nti the Christ is God on earth. Nti na yɛ sɛ wohu Christ na wahu God. He is the God on Nti earth. si a mahu mahu Nyankopɔn. Yeah. Kefo su. Because eti na wohu sɛ wohu sɛ scripture no koraa kan a wobɛhu sɛ durumire bi wobɛhu sɛ disciples no koraa na wɔn nyini nni Kefo because su, ma memmisa wo asɛm bi. Eh, ansa na wobɛhu sɛ wone Christ no, na abrabɔ abrabɔ bɛn mu na na wɔ? Na ɛnyɛ koraa. Eti na because Na wɔyɛ dɛn ne den nti a na ɛnyɛ? Me hye me me gye me bo because wɔyɛ bait. Na woagyae? Magyae. Wogyaeɛ no, womaa dɔkotafoɔ hwɛɛe sɛ wo system no biribiara yɛ kama? Ah, wɔn ahwɛ. Ɔyɛ sure? Makɔyɛ bla eh, bla wɔn akɔhwɛ sɛ ɛni kan no ne bebree no mekasa mekasa sei a obiara nim sɛ ebi a m'adwene nyɛ den ɛnyɛ but deɛ me mete no me nko ara nso na meyɛ dɛn because obiara nim obiara thought except the spirit that is in him. Okay. Sɛsi a wotu yi deɛ wodwe me nhu agye spirit na ɛwɔ wo mu no ɛtumi nso spirit a ɛwɔ me mu no ɛna ɛka ɛnyɛ me. Okay. Enti saa fallen angels no, wɔn dwumadi a wɔdi wɔ nipa abrabɔ so ne sɛn? They are to make you suffer Oh, and okay. sin so that you may die. Ɛyɛ adeɛ a ɛhy- ɛ- ɛwɔ hɔ. Nti no like wontumi nsesa no. Enti adɛn na abɔfoɔ a Nyankopɔn na ɛcontrol wɔn, na Nyame na ɛcontrol wɔn sɛ wɔmma nnipa mbrɛ na nnipa nyɛ bɔne, na ɔno ara Nyame no nsan bu wɔn atɛn? Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ woyɛ nipa na wɔbɛtena wo mu a, na sɛ woyɛ bɔne na wowu a, you and the beast, you all die. Ɛwɔ mu, wɔbɛka no wɔ twerɛ mu. That is the judgement. Okay. Because, ha, eti no, like ɔno no deɛ ɔyɛ king, ɛna wɔ ne mmara da asase yi so. Eti in order sɛ na ne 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 righteousness bɛda adi nti no, eti na wayɛ wiase no saa no, just to maintain peace. Eti na ɔse sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛsuro no. Okay. Eti na ɛwɔ sɛ ɔma woyɛ bɔne na wowu because ewiase yɛ te obiara ni hɔ ɔpɛ owuo. Woka sɛ obi obi nwu a ɔmpɛ. Eti sɛsɛ mama wowu na sɛ mama woahu nokorɛ no a wobɛyɛ bɔne awu. No! Wobɛgyae nti sɛ woyɛ bɔne deɛ a na yɛ sɛ you are very stubborn. You have to die nti woka scripture no koraa no in the New Testament ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wɔyɛ so wɔ he has regretted sɛ wama he has caused people to on deceit as wadaadaa amanfo God ɔbɛka kyerɛ wo. Nyankopɔn Ah, sɛ me sɛ wadaadaa menwie nkyerɛ wo. nipa. Ah. Ɔno Nyankopɔn sɛ wadaadaa nipa. Ah. Mpakyɛw bue na kan ma yɛ. Abusua mekɔ so aka wo sɛ Agyenkwa 101.9 FM so ne dwumadie ne asetena mu nsɛm Black Sun ɛwɔ fie ha. Na topic ankasa anaa asɛm a na ɛda hɔ a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ no ɛne sɛ ɛyɛ abɔfoɔ a ɛfrɛ wɔn sɛ fallen angels no wɔn nsunsuansoɔ a wɔwɔ wɔ nnipa abrabɔ so ne sɛn? Na na mebisa ɛyɛ Black Sun sɛ eh, America mo mampanin abadiakyire a ɔba ɔman mu no, sɛdeɛ ɔmanfoɔ bi ka sɛ gay gay nsɛm na ɔde baeɛ ne adeɛ no, ɛno ana Black Sun gyee berɛ ne adagyeɛ na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu a na aberante Kefo so wɔ ha so a yɛbusa no Fallen Angels no ho nsɛm. Na ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ, ɔno ne Jesus Christ no. Na nkɔmmɔ no, menim sɛ wotie wɔ nsɛm bebree, bisa wo bebree ka. Yɛ voice note no bra sɛdeɛ da biara no no, 0244 840 108, 0244 840 108. Sɛ wowɔ asɛm bisa anaa wɔ biribi ka no, wode ba a, yɛbɛtie no aso pa mu. Woabie ama Ah, yɛn? mabie. Yɛtie. Second Corinthians chapter 12 verse 14, ɔse, Here for the third time, I am ready to come to you. Nyankopɔn na ɛkasa no. Ɔse, and will not be a burden, for I seek not what is yours, but you. For I seek, for children are not obligated to so save up for their parents, but parents for their children. I will most gladly spend and be spent for you. If I love you more, am I to be loved less? But granting that I myself did not burden you, I was crafty. Nyankopɔn na ɛkasa no. Ɔse, I was crafty. Bra. You, I was crafty, you say. Saa Korintofoɔ nwoma no, hwan na ɔtwerɛe? Scripture wei, ɛyɛ God. Mese Korintofoɔ nwoma no, hwan na The ɔtwerɛeɛ? scripture ne, it is God. Ɛnyɛ obiara na ɛtwerɛ, ɛ, wei scripture wei, Bible Bra. ɛyɛ God. Eti no seesei ano, saa gospel no a ɛwɔ hɔ no, ɛyɛ God teachings na ɔde ama Christ no sɛ ɔmmɛka nkyerɛ wo na ehunu n'akwan sɛnea ɛbɛyɛ a. Saa asɛm no a wokaeɛ no, hwan na ɔtwerɛ too Bible no mu? Ɛyɛ God. Paul, whether Paul, whether Moses, whether it is God, whether Paul, Moses, bi ne nyinaa nti scripture wei na ɛda, it is God. Meda ase. Ma me mmra abra Black Sun hɔ. Aka minute 15 na no mmienu abɔ. Kae sɛ no mmienu bɔ a, yɛne aberanteɛ odifoɔ Zakeo bɛbɔ nkɔmmɔ na yɛahwɛ kwan so a ahombɔne de nyarewa ma ɛyɛ nipa. Black, abɔfoɔ, yɛ obi a yɛfrɛ mo fallen angels ɛwɔ hɔ saa? Ɛyɛ yes or no question na mebusa yi. Yeah, ebi wɔ hɔ. Wɔn dwumadie ne sɛn? Fallen angels no, na wɔn yɛ keepers. Yɛbɔ nipa, wɔn guide wɔn. Nyankopɔn de mmara hyɛ wɔn nsa sɛ wɔn mu hwɛ nipa so. Sɛdeɛ ahenni foforɔ bi mmɛkyekye wɔn nwie. Ɔno na mema example sɛ reptilians koraa bɛwe nipa wɔ asase so. And wɔn hwɛ nipa no na wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn ne wɔn bɛdeda awareware wɔn. Ɛyɛ saa fallen angels no? Good. Nti wɔn dii saa adwuma no, wɔn ne wɔn wowoe. A na wɔn mma no koraa no, na wɔn didi bebree, na wɔn yɛ giant creatures. Nti duru mmerɛ bi na wɔn kyekye nipa we. Wɔn a wɔn aso mmerɛ no kɔtena apo mu. Wɔn a ɛyɛ asoɔden tena ha na ne yɛfrɛ nkurɔfoɔ bi monster hunters. Nti wɔn bɛ hunte wɔn. Ana saa monster hunters no ɛna bɛ hunte angels na wɔn tena asase yi so no? Yeah, ebi koraa na ebi yɛ ɔhene wɔ Denmark. Ne yɛfrɛ no King Beowulf. Okay. Ada wɔn bɛ tena ase sɛ nipa anaasɛ wɔn bɛ tena ase sɛ? Wɔn nso yɛ angels ma. Ɛyɛ monster hunters no? Good. Spirits no na ne nipa wo. But wɔn no nya kɛseɛ te sɛ Nephilims no. Because Nephilims ebi ne nso wɔn soso. Nti bi ne asono na ɛwɔ yi. Ebi ne nipa. Ebi ne wɔn wɔ many ways. Nti no it depend on their sizes. Ɛna dodoɔ na kɔkɔ tena ɛpo mu. Nti wɔn kɔ tena ɛpo mu no, what happened ne sɛ wɔn a ɛyɛ asoɔden no, they too were destroyed from earth. Nti Nyankopɔn ɛsɛ ɛna wakyerɛ sɛ ewiase awieɛ ne mmerɛ mu no nso no, ɔbɛsa ama bi aba in the form of monsters. But ɛnyɛ Bible na ɛde baeɛ, they are there since the days of Egypt. Currently hwɛ a meka yi, the angels, the horseman of war, kwan book of Revelation, ɔse abɔfoɔ bi bɛba. The horseman of war is on duty as I speak. Nti nnora bathing mo yɛ senate ayi a na meyɛ, I was talking to them in memory. Because wokasa wɔ tiri mu a, they will hear. Horseman of war ni hia vessel a ɔde bɛsɛe ɔmo a ɛkyerɛ sɛ ɔmo ne Nyankopɔn yɛ pɛ. Ɔbɛsɛe 1/3 of the population on earth or more than that. One And third. that vessel, the right person he need is Putin. Mebɔ no kyɛ sɛ asɛm a Kefo so ka sɛ abɔfoɔ no ɔmo hɔ but ɔmo use yɛn as vessels no, ɛyɛ true? What ɔmo no follow Nyankopɔn orders. But angel bɛ use obi as a vessel a, unless the person is clean. From God or the person hold sɛnea Nyankopɔn ɔwo Jesus Christ. Mary na ɔwɔ Bible mu ɔyɛ Yesu maame. She was a witch. Na no yɛ bɛyifoɔ, but ɔno na Nyame ne ne wɔ yi. Deɛ nti yɛ ne ɔmo yɛ choose saa nipa ne sɛ bɛyifoɔ ni dini. Etia mmara sɛ wobɛkan na fra abɔdeɛ biara. Sɛ ɔyɛ aboa, nipa anaa dua. Sɛ wɔn ne obi saa nkɔwo a, ka Yahweh ne ordinary person, ɔbaa a ɔni ba yie na ɛwo yɛ a, nka Mary no bɛyɛ queen of the heavens. Black Sun, witch no anaasɛ witchcraft no, sɛn na wo define no? Witchcraft, witches don't exist. What witches were destroyed in the days of Solomon. What we have here now is people with mark of the beast. Na sɛ Mary maame Yesu yɛ ɔkan, ɛyɛ far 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 years after Solomon ansa na ɔno ɔba. Nti saa berɛ na sɛ witches exist a, ɛsi de na bɛka sɛ ɔno yɛ witch a Yahweh ne na wɔ yi. And the people with mark of the beast, no, they also call themselves witches, but they don't know the difference between people with mark of the beast and witches. Witches ne yɛ angels na ɛne nipa bɛwo yɛ no. Ɔmo na kyerɛ nipa how to practice sorcery. But people with mark of the beast ne deɛ, ɔmo dwuma ɔmo fa so yɛ nkontompo. Sɛ ebi a wote wei, wo mpa a woda so. Wo sɔle a, ɔno no betumi ne woda so, obetumi ne wayɛ spiritual marriage. Na wakyerɛ wo sɛ ebi a yɛbɛyɛ adeɛ wɔ room ti bɛda mɛmɛ hɔ. Woda ne deɛ so a, ogyidie sɛ wada ne deɛ so no. Ɔnya wo. Ɔno ɔno woyɛ pɛ. Okay. Ɔno nyɛ tumi, ɛyɛ n'adwene. Ayɛ sɛ wo a w'anunu wo ho na wo sɛ ɛɛ. Wosere. Ɛyɛ mental slavery. Okay. Nti ɔmo no kwan a ɔmo fa so di ɔmo dwuma ne sɛ, ebi ne deɛ Jacob kɔyɛɛ a Nyankopɔn bo fuu no no. Nyankopɔn hyira obi a, ɛyɛ adom, ɔde ama no. Okay. Obiara ntumi nye. But ɔwɔ gyidie bi sɛ, sɛ mede aduane kɔma me nua no na mede ka sɛ, fa ɔpanyini ma me na mede sesa a, saa torɔ no a ɔdiiɛ no wɔ tumi kyɛn deɛ Nyankopɔn aka. Okay. Nti ɔdan saa suban no adi wie a, wɔn yɛ team. Wohu sɛ mmoa, wɔn kɔkye aboa a, they always move in teams. Nti no, deɛ wɔn bɛyɛ ne sɛ, wɔasesa no no, sɛ adwuma mu na ɔpɛ sɛ ɔde ba a, ɔbɛpɛ obi a ɔka wɔn group no ho. Ɔsɛ akoa wei yi, mobɛma no post, mema no aduane nti no, ɔba a, ɛyɛ a post no mfa mma no. Okay. Then na wɔn de wɔn adwene asesa. Okay. Nti kwan a wɔn fa so di dwuma no yɛ teamwork. Yɛka no borɔfo kasa, yɛka no conspiracy. Okay. Sɛ wobɔ w'adwene pɔ ɛde akɔdi bɔne bi. Ɔno no nyɛ magic. Okay. Ɛyɛ wɔn adwene na wɔn de. Yeah, ɛhɔ no yɛate ase. Nti na woka sɛ Putin ɛne nipa a wɔn atwi so ne sɛ ana ɔbɔ a wɔn atwi so ne sɛ wɔn bɛyi so no ɛde awipe Horseman of war no, but right now as I speak, me and I'm releasing no horse and the witches, all of them currently. Yahweh wɔ dwuma bi a ɔredi sɛ traitors a ɛwɔ n'ahenni mu nyinaa ɔwipe wɔn wɔ. Okay. Abayifoɔ wɔ kwan a wɔbɛfa so de aboa. Ɛyɛ bi a wohwɛ wo phone so yɛ wɔ sɛ wo nko ara na wɔ hɔ. Bayifoɔ bɛtumi ahwɛ so bi. Okay. Nka ɔbayifoɔ yɛwɔ studio hɔ yi, ɔgyina abɔnten a ɔtumi toro n'ani hwɛ ho a, ɛyɛ mmoa ani na ɔde hwɛ. Saa kwan no ara so, sɛ worehwɛ biribi wɔ baabi a, ɔbɛtumi ahwɛ w'ani no so, ɔde aboa ani ɛbɛhwɛ ahu deɛ worehwɛ no bi. Okay. Na saa ade no a wɔyɛɛ no, currently yɛ yɛwɔ baabi a yɛfrɛ hɔ dark matter. Lucifer koraa ntumi nkɔ hɔ. Okay. Angels a ɛwɔ soro obiara ntumi nkɔ hɔ. Yahweh enemies no bi kɔ hɔ. Ane ɛyɛɛ sɛ yɛkɔ ɛwɔ sɛ yɛnya no. Okay. Na Yahweh sɛ ohia na life. Ane yɛde wɔn a ɛyɛ traitors no 1,000, wɔn yɛ archangels. Yɛde wɔn kɔɔɛ. Nti yɛde wɔn kɔɔɛ no, mewuraa mu na mepie, they think they can also go there. Okay. Nti baako di kan kɔɔɛ a na ɔne ne kɔ, yɛ generate light sɛdeɛ wɔn bɛtumi asurvive wɔ. Ɛna 1,000 no nyinaa di akyire. Okay. Sɛ to capture him alive, you need, you have to outnumber him. Ɛwɔ sɛ mo dɔɔso kyɛn no. Yes. Nti wɔn kɔ wura mu mɔɔ no na light no Edum yi. edum yi na wɔn aka mu. Abayifoɔ no nyinaa hu yi. Okay. Ghana abayifoɔ nyinaa witness, they saw it. Wei ka ho wɔn ahu scenes bɛyɛ sɛ 2. Ghana Baako nso abayifoɔ yɛ no. planet bi. Na Jesus Christ ka ho asɛm sɛ heaven yɛ gold. Ɛyɛ planet, ɛbɛn yɛ ha yi a. Okay. Ɛnkyɛ koraa aborɔfo no, ɛhɔ nsaase no nyinaa yɛ gold. Ɛwɔ Africa ha yi a. No, ɛbɛn planet no ɛbɛn Earth no bi. Okay. Na ɛhɔ no nso no, yɛkɔɔ, mekɔ hɔ no, Solomon si ntomadan wɔ hɔ. Ɛwɔ saa planet no so. Good. Ana pillars of fire na Moses time na ɔmo nam anadwo a ne bi, ɔmo yɛ angels. Oh, okay. Na mmienu nso wɔ hɔ, na nsu tene da Saa planet no yɛfrɛ no sɛn? Planet Yɛfrɛ no hɔ a sika kɔkɔɔ no, Asengard. yɛfrɛ no sɛn? Asengard. Asengard. Ah, saa na aborɔfo no frɛ hɔ. Oh, okay. Ɛyɛ nipa na ɔkɔhu hɔ ne din na ɔde Okay. claim hɔ. Saa na aborɔfo no. Nti hɔ nyinaa yɛ gold. Okay. Ɛhɔ, nti saa ɛhɔ no ka ho a, which is na hu 2 scenes. Through saa kwan no so. Te sɛ deɛ wohwɛ wo phone so na wawie aboa ani de abɛhwɛ bi. Because mmoa ani no na ɛtumi kɔ that limit. Oh, okay. Nti moyɛ ntaa no motumi capture nipa no de no The bae? plan was to destroy them. Oh, okay. Nyankopɔn atirimpɔ ne sɛ, ɛwɔ sɛ abɔnefoɔ nti no, ɔsɛe fallen angels, traitors ɛwɔ heavens. Okay. Na Lucifer wo ne ba bi 2018 mu hɔ. They say wanyini, wohu na ɔte sɛ 35 years. Just 2018, 3 years ago, ɔmo yeah. nyini ntɛntɛm. Okay. Ɔsend a message. Me ara na me deliver sɛ yɛn warn people with mark of the beast ne sɛ bɔne a ɛkɔ so wɔ wiase nyinaa nyɛ angel biara na ɛyɛ. Na wankasa no gyina Satan afa anaasɛ ogyina Yahweh afa anaa gyina Nyankopɔn afa? Ɛni a ɛdi ho angels no ɛne fallen angels no. They see them. Ɔmo Nyankopɔn bɔ ɔmo no ɔyɛ ɔmo twins twins. Ah, mɛka wo ankasa. Sɛ wo no sisi ano, wogyina Satan afa, Yahweh afa anaa Nyankopɔn afa? Oh, me I tell the truth. No matter how me sɛ nokorɛ na meka. Sɛ woka no sɛn? Deɛ teɛ no saa pɛpɛ na meka. Nti wo wɔ hwan afa? Saa ekuo Oh, mmiɛnsa me yi. me serve Yahweh. Me hyɛ Yahweh ase. Wo serve But Yahweh. nokorɛ na ɛwɔ mu ne sɛ, Olympus no nyɛ Yahweh nko ara dea. Ɛte sɛ Okay. parliament. Okay. Sɛ parliament ayɛ sɛ United Nation, ɛnyɛ baakofoɔ dea. Ɛyɛ aman nyinaa na yɛaka bom. Anyame bebree na ahyia ɛwɔ hɔ. Ana yɛ pass laws. Nti anyame no a ahyia no a wɔn pass laws sɛ mmara wei te sei, wei te sei, wei te sei no, ana Yahweh yɛ ɔhene. Ana sesei yɛde dark matter abɛka ho because wɔn no na ɛyɛ mpanyinfoɔ. Na Yahweh de hyɛɛ aseɛ firii Osiris, ɔbɛyɛɛ king, god king of Egypt. Na ɔsɛɛvo dark matter no. Nti ahenni a ɛwɔ sɛ yɛde ma Set of Egypt no, yɛde maa Osiris sɛdeɛ ɔde dark matter no bɛba. Ɔsɛɛvo wɔn anyɛ yie. Yɛsaa de ɔbaa ne ho ɔfɛ pa, Osis, maa no. Nea ɛwɔ sɛ yɛde ma Set because of the dark matter anyɛ yie. Ɔno n'akyi, Moses na ɔyɛ reader of the moon. Yɛsaa maa no authority. Nti dark matter foɔ no kaa sɛ wadi bɔne nti wɔn de no bɛkɔ hell. Because of sɛ Moses serve dark matter nti no, Yahweh de soldiers kɔ yii no. Emu bɛyɛ 7000 kae. Solomon time wɔyɛ the same. Ana me nso ma serve hɔ da. Ana yɛde wɔn no abɛka heaven ho successfully. Na dark matter no bɛkaa ho no, Yahweh no hu ne sɛ obi a ɔyɛ traitor biara wɔ n'ahennie mu no, Ɛwɔ sɛ yɛyi wɔn na yɛnya dark matter no. Before me nso, Kumawu, papa bi ne yɛfrɛ no Nana Kodua. Okay. Na ha no, yɛn yɛn promote yɛ abakɔsɛm. Okay. Ɔno nso kɔɔ dark matter hɔ. Ɛkɔ fa a, yɛwɔ bridge bi, yɛfrɛ no yɛde cross. Mepakyɛ o, ɛyɛ Nana Kodua deɛ nim no wɔ abakɔsɛm mu tete sɛ ɔde ne ti gye kyerɛma no anaa? Dabi dabi. Kumawu. Anaa deɛ sɛ ɔne owuo kɔkoeɛ a? Good. Oh, Ɛnyɛ, okay. ɛyɛ bridge a wowu a, sɛ tete yɛn nananom na wɔnyɛ nsɛmmɔne mmɔ. Okay. Nti na ɔmo wu a yɛn yɛde ɔmo kɔ 12 gates ɛyɛ boat. Okay. But ɛyɛ gold colour. Nti na ɔmo no ka no apakan ɛyɛ kodoɔ. Okay. Nti ɔno na ɔde bɛ cross so 12 gates no. Ɔno na yɛde yɛɛ 12 months no. Okay. Na yɛakɔ yɛ judgement. Nana Kodua no kɔfa bae ɛsɛ yɛwɔ daakye wɔ hɔ nti saa berɛ no na wɔn rehyɛ bɔne ase nti bɛyɛ wɔn nyae nsɛmɔne bi na yɛ daakye no bɛboa yɛ ama New Jerusalem na ɛwɔ Bible mu no Nana Kodua ka the same thing sɛ daakye nkyirima na ɛbɛba no some of them bɛyɛ New Jerusalem Bloodline reunion na ɛbɛtwam no ɛbɛsa aba na ɛba ewie no a Nyankopɔn bɛdɔ yɛ yi, yɛne no bɛnya apam, yɛbɛnya nkwa daa. Okay. Ɛna wɔn ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wose yɛbɛnya nkwa daa deɛ a, ɛneɛ mfie ɔha mma obiara nwu, Oh, na okay. yɛnye wo ndi. Ɛna ɔprovui for 100 years, obiara anwu, obiara anwo. Ɛwɔ Kumawu hɔ no. Good. Ɛna wɔn se, okay, yɛ bɔne no deɛ yɛnnya adi. So, wɔn kaa sɛ wɔn asie ne mono. Ɛna angels no bɛyii no na ɔkɔɔɛ. Okay. Nti ɔkɔ, even kuro bi koraa wɔ Eh, akye ase. Wɔn frɛ wɔ asonoma so. Ɛhɔ nso no, woman bi ekyuusu ne saa, but ɔno deɛ angels no bɛfaa no kɔɔ soro. Okay. Te sɛ deɛ Enoch wanwu. Okay. Ne 7 days, abayifoɔ no yɛ sɛ wɔn bɛkata akyire. Ɛna Nyankopɔn de nsoroma firi soro bɛtuaa fam. Saa nsoroma no koraa, silver no wɔ ho no, wɔn asa awaawae. Ɛwɔ asonoma so hɔ no? Ah, yeah. Ɛyɛ Kumasi ha asonoma so yi? Good, akye ase asonoma so yɛ. Akye ase. Kumakase kwan so ɛha yi yɛ. Asonoma so kuro bi wɔ wɔn sɛ nsoroma. Barekɛse kwan no so. Nso wɔn sɛ nsoroma firi bɛtɔ fam wɔ kuro no so. So wɔ ha no there are many. Na sɛ meka sɛ wɔn sɛ nsoroma ɛso sen asase nti nyɛ adeɛ a. Ɛyɛ staff Nyame hyɛ da to firi soro. Okay. Ma de hyɛ ase nso sɛ ahanom na ma nipa bi yɛ te sɛ Enoch. Nti ahanom. Nti me ba o, in physical realm no yɛkɔ a yɛbɛhunu. Oh, ɛwɔ hɔ. Yɛkɔ hɔ Ɛwɔ a kurom yɛbɛhunu. hɔ. Ɛwɔ kurom hɔ a woman no Nyame bɛfaa no kɔɔ soro. Okay. Na. Yɛ na ɛfa si ma me. People with mark of the beast no agenda ne sɛ ɛɛ deɛ Nyame bɛyɛ biara no wɔn nso de nkontompo bɛko atia no. Okay. Na wɔn asesa n'atirimupɔ. Na sɛ wɔn bɛsɛe no koraa wɔn asɛe no. Na sɛ wɔn bɛtumi de nkontompo ne n'abɔfoɔ ako koraa wɔn bɛyɛ. Right. Blackson, meda ase na ma menkɔ na menkɔtɔ adeɛ tie w'apɛ mmra. Yeah. Ɛnɛ yɛwɔ nsɛm bebree sua. Ɛɛ Kefosu, Boss. nsɛm a Blackson ɛka yi, wonim ne mpanin nsɛm anaa woate ne mpanin nsɛm pɛn? Me deɛ ɛno no akɔyɛ spiritual thing. Me so menya nyaa saa ni no. But me, what I believe is what is going to happen here. Ɛna Nyankopɔn abue so akyerɛ. Ok, yɛnkɔ na yɛnkɔgye nkratoɔ mmra. Yɛbaa yɛn nua Afia Akyea Brodua wɔ ha. Ɔde adwatɔndeɛ kakra wɔ so bɛtoa so de ama yɛn. Agyenkwa 101.9 FM so no kɔ so na fa ɛyɛ eh, wo voice note no bra 0244 840 108. Yɛnyɛ nkratoɔ mmra. Eii wansa wose wo wedding yi dze ɔyɛ butubutu ankasa wɔkeka ho. Mese Lufat na wagye m'awar yi o. Ei malaria eduru Lufat. Gyama wedding no wɔyɛ wɔ hospital. Sister, woara imagine dɛ few hours to my wedding na mesiesie me ho mayɛ hyɛpɛɛ, me nketse a wɔse me kun yar, my husband is sick. Ei gyama ɔtɔɔ no do na abɛdze na ɔyɛ no. Wɔse ɔatest positive for malaria. Mewo, na abɛn ntsi na wɔammfrɛ ambulance na wɔan. Hwɛ, aba ambulance, wohuroi tsenaa ne bicycle do dɛ vum. Ei, na ɔno ɔnnyɛ asenfom kakraba o. Nna ɔno kekrɛ, kekrɛ, kekrɛ. Menye me wedding gown na me make up nyina, santan. That's right. Nearest pharmacy, hɔ ara na megyee Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals fo hɔn malaria edur no a. Nyew, na ɔno wiei no a, ɔannkyɛr, mo kun na ogyina ne nan do yi, aberantse pa. Hwɛ, na ɔno wo kun yi so, ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a, ofie w'ano sɔɔ dɛ. Na ɔno dze ɔno a, m'ano no yɛ dɛw nɛ. Ngyeegyaa wo ho ma malaria nka wo nto dɛm. Lufat yɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa adwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Foligo capsules ne syrup yɛ multivitamin foforo a ɛyɛ ma mmofra ne mpanyin nyinaa. Iron, zinc, copper, folic acid, vitamin B6 ne 12 ahyɛ mu ma. Foligo boa ma oxygen a yɛtwe kɔ yɛn mu no yɛ adwuma yie na honam no nso nya ahoɔden a ɛhwehwɛ. Foligo syrup dɛdɛɛdɛ a malt ne ɛwoɔ wom no yɛ ma mmofra. Foligo blood building nutrients nso wɔ nnepa ma mpanimfoɔ, mmirikatufoɔ ne obi a wayare a ne ho retɔ no. Yɛnka sɛ ɛtumi yɛ, ɛtumi yɛ o. FDA ahwehwɛ saa gyidi nkratoɔ yi mu agye atom sɛ ɛyɛ. Hey, wɔn aba o, wɔn aba. Abinas na alande. Afei yɛbɛhyia. Cash na abɛdwa. Afei na m'adwuma no bɛkɔ so ankasa. Ah, bɛrima, na wo inflation akyi nipa bɔtɔm sɛ potholes no, ɛne w'ani agye saa no? Adɛn, woadi lotto bi anaa? Masa Kyɔko, nea wohia sesia ne Abi National. Onua, Abi deɛn? Aane, ɛyɛ Abi National, sikakorabea foforɔ a wɔde obuo som obiara. Hwɛ, wɔma wɔn nhyehyɛeɛ papa a ɛbɛsɔ wo haw nyinaa ano, na aboterɛ, bobuo ne ahohare a wɔde yɛ adwuma no, masa, w'ani bɛgye kɛkɛ. Ei, enti ɛhefa na mehu Abi Nationalfoɔ yi? Oh, wɔn wɔ Adum Kejetia ha yi ara, wɔne Agyakum dan no na ɛdi nhwɛanimu. Ah, Chale, na wode mmirika kɔ he? Wone me haw? Do you know my problem? Enti kɔ Abbey National nkorabata bi a ɛbɛn wo nnɛ na hunu sikakorabea mu som pa. Sɛ wowɔ nsɛmbisa bi a, frɛ yɛn seesei ara wɔ 0322 002 922. Abbey National, w'asomdwoeɛ safoa wɔ sikakora mu. Ɛnneɛ bɛyɛ dɛ. Twe w'anum na fufuo sika ɛntɔ plot. Me nua wonya sika adidi na wowu a wo fun mu ayɛ duru. Na mmom wodidi no mma wo werɛ mfiri sɛ wobɛbɔ w'agyapadeɛ ho ban. Wo cars, w'adan, wo factory machines, adeɛ biara a wo sika puduo hyɛ mu deɛ ma Priority Insurance foɔ insure na wɔmfa ma wo. Ɛne sɛ yɛwɔ 32 branches all over the country. Sogakope to Wa, Wale Wale, Bolgatanga, Kumasi, Nkran, Asamankese, Donko Kurom, Techiman, Hoi Hoi, Aflao, Sehwi, Tarkwa. Mpo sɛ baabi a wowɔ no branch no bi nni hɔ a, fa wo phone no na kɔ app store na download Priority Insurance app no. Dwumadie biara a wopɛ sɛ wodi biara wobɛtumi de adi. Didi deɛ yɛbɛdidi, nanso yɛbɛbɔ yɛn agyapadeɛ ho ban. Wei yɛ akokɔ hips. Call us on 0553019060 or visit our website on priorityinsuranceghana.net. Priority Insurance, we are on your side. Agyenkwa FM, if you listen to us, you will get internal life. If you don't listen to us, you get internal bleeding because we are Agyenkwa FM. Saa pɛpɛɛpɛ na ɛte akyinnyegye biara nni ho, yɛn ne Agyenkwa FM no. Ɛno nti sɛ wodi yɛn akyi na wotie yɛn a, wobɛnya daa nkwa. Ɛnkyɛ biara, um, Zakeo ba abɛtena ase na afei yɛatoa yɛn nkɔmmɔ no so. Black Sun wɔ fie ha, saa nso na Kefo nso wɔ fie ha. Menim sɛ nsɛm no dodoɔ no ara na wɔayɛ krado apa akyi, nso ayɛ krado paa sɛ yɛde bɛma. Na saa bere de ma menkɔ me nuabaa Mfie Akyea Burodua hɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ ntɛm. Mmra yɛba a, Zakeo, odiyifoɔ Zakeo ne yɛbɛtena ase ne yɛahwɛ kwan a ahonhom fa so tɔ yadeɛ de ma nnipa. Maame akɔ aba. Yɛ agya. Apom bɔkɔɔ deɛ. Awurade adom bɔkɔɔ naaso ɛ. Me nso me ho yɛ. Yɛda Awurade ase. Ɛɛ yɛse asɛm a yɛka no kɔkoa mu no deɛ nka yɛnka no badwam. Yeah. But ɔhene nso yɛtu no fɔ kokoa mu a wantie ne ɛka n'anim wɔ badwam. Yeah. Ada na Awa Black asere. Ah, ka w'asɛm yi Ada na ti o. Black ɛde bɛyɛ bosome mmiɛnsa asi hɔ. Ɛne wo ka asɛm bɔkɔɔ asomdwoeɛ mu. Na ayɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, initially no meka kyerɛ Black sɛ saa adwuma no mentumi nyɛ. Adɛn nti na wontumi nyɛ? Na nim sɛ wontumi Ɛna nyɛ. ɔso ɔhwɛ me a mɛtumi a, ɛna mese mentumi nyɛ. Sɛ ɔno ɔnim deɛ ɔhonhom, ɔnim sɛ wobɛtumi, nti gye tom sɛ Oh, wobɛtumi na hwɛ na mentumi. yɔ. Black, Ɛna bɛtumi. mentumi nyɛ. Ah, adeɛ a wontumi no yɛmfa so nye mma yɛhu, mpakyɛ mentumi nyɛ. Ntumi ahu. Eti o sɛrɛ hyɛ nya o. Me sɛrɛ hyɛ deɛ nyɛ but me ntumi nyɛ. Okokochi Black Stars obegu team no. Eh me so na metumi akɔkyi wɔn na nka mo mmra me ne boys ne gyama. Eza mena eza mena mena. Nka mo mo ani agye. Tɔn adeɛ ba yɛ tɛw na yɛne Zakio nkɔtoa nkɔmɔ no so. Adɔfoɔ atiefoɔ a motie Agyenkwa na motie w'asetena mu nsɛm so. Mo nyinaa regyina me mmɔmɔ ha ma makɔ aba a, na mede akyɛdeɛ sononko afiri Mystic of Open Eye Church, Abibiman som oo, Abibiman som mu na mede rebrɛ mo. Ɔse amammerɛ ne amanneɛ a yɛato atwene a yɛmfa nyɛ hwee na yɛn werɛ afie. Mpanin ka asɛm bi, wɔse sɛ owura fi no asan akɔfa a yɛnkyi, enti wakɔfa ase aba. Mom yɛn nyinaa yɛnsom wɔ aniɛden ne ɔdɔ so, na ɛno na nkwagyeɛ wɔ mu. Ɔse sɛ ɛba no yadeɛ, honhom mu awadeɛ, honhom mu nnwuma ne nneɛma a ɛdi tia nipa a, ɛyɛ Mystic of Open Eye Church Abibiman som. Ɛno nti bra na wɔnam saa kwan no so Kwasiada anɔpa wɔfa ɛdi nkan no, ɛfiri aseɛ ahomakye nnɔnnan na yɛde abɛwia anɔpa nnɔnsia, na deɛ ɛtɔ so mmienu no afiri aseɛ anɔpa nnɔnwɔtwe. Wukuada, the seer himself bɛsan atena ase na wadi atia ahonhom nnwuma nyinaa. Yɛnkɔ Trɛdɛ Junction wɔ Boase kwantempɔn no so na frɛ 0596 08 39 61 ɛna 0594 22 60 84. Abibiman som, ɛno ne som a yɛkura mu a ɛbɛboa yɛn. Prestige Electronics se ɔreyɛ promotion na ɛduru promotion sɛ yɛwoa wonim sɛdeɛ nneɛma no yɛtumi fa kwaa bi so tete so sɛ huhuhu na yɛdeɛ ɛnyɛ promotion kɛkɛ sɛ yɛte adeɛ so wotɔ adeɛ yɛbɛsen akyɛ wo adeɛ ɛno nti biribi biara yɛfrɛ no sɛ home appliances nneɛma ɛdidi dwuma wɔ fie TV gas cooker home theatre fridges deep freezers nketewa ne akɛseɛ popcorn machines washing machines sound bar Display fridges, home theatre, na yɛnkyɛ kettle, iron, blender, rice cooker, pen drive, ɛne toaster machine. Bra Brepɔ Ship mu Kumasi, frɛ 0243 41 48 22 ɛna 0553 31 94 55. Nneɛma papa fie ne Prestige Electronics, Swift Go, ɔde yɛbɛkɔ de yɛba asomdwie mu. Sɛ yɛpɛ kaa a yɛbɛtena mu adi dɛ, kaa yɛbɛtena mu ate dɛ, tedɛw, tedɛw, tedɛw na ɛde yɛkɔ aba asomdwie mu a, ɛyɛ Swift Go. Yɛnkɔ Play Store na yɛn download wɔn app no, na yɛnkae sɛ yɛforo wɔn kaa a, yɛnya 40 to 100 percent discount ɛde ka deɛ yɛwɔ ho. Frɛ 0501 64 76 00 ɛna 0302 90 57 77 yɛbɛgye wo so. Abi National Savings and Loans ɛyɛ sika fie, ɛno nti tutu mmirika yi na fa wo sikasɛm ho dadwene no nyinaa bɛdan yɛn ɛwɔ Kumasi Adum. Wopɛ besia, wopɛ dwatire, wopɛ biribi biara a ɛfa sikasɛm ho a, nkɔkora wo sika wɔ baabi na ɔhaw bi kɔ kɔba a, akɔ akɔfa ogya mmom de abrɛ w'abrabɔ. Frɛ 0270 01 00 26, yɛbɛgye wo so. Maame Adusan wɔ se m'adaseɛ nie. Adusan nnuro no obiara nkɔgye ne deɛ sɛ wonkɔgyee bi a, mekamfo de ama wo sɛ wonya Adusan herbal mixture na wonya capsules no ka ho a, wobɛnom ne mmienu abom. Ɛbɛtu wo sisi yadeɛ ne wo kooko no ase. Barima a wontumi nnyina so, ɛbɛma woagyina so. Adusan Malaheb, ɛbɛma w'anomu atɔ so, wo honam yaw bɛkɔ, malaria ase bɛtu. Na Adusa Herbal Ointment, w'apɔ so w'apɔ so ɛyɛ wo ya, sasaburo mu borɔ, honam yaw honam yaw, kɔ Freddie Men's Coliнаc Ozones, Coastal Pharmacy Dane Herbal, kɔ Makro Goil Fuel Station hɔ, yɛatenaeɛ kɛseɛ no ɛhɔ na bea, frɛ 0500 11 01 15 ɛna 0557 00 9824. Wofrɛ Maame Adusa no wamfa a, Paapa Adusa bɛfa. Emsel Construction Limited, ɔse we build your dream into reality. Ma yɛnsi dan papa mfa mma wo. Na yɛsi dan papa de ma wo a, ɛboa ma wo koraa building materials a wotɔeɛ no, ɛtumi yɛ biribi pa ma daakye. Ne sɛ nti ne sɛ, Ɛdan yɛ dan, sɛ wobɛsi no fɛfɛɛfɛ o, sɛ wobɛsi no basaa o, sɛbi mprɛ aduasa. Ɛyɛ cement ne iron rods a sini papa prɛko na ɛpɛ adwuma a wɔwɔ dini no mu de wɔ adansie mu na fa hyɛ wɔn nsa. Plumbing installations, electrical installations, painting, tiling, renovation ne maintenance ne nyinaa yɛyɛ. wɔ adan dadaa ne adan foforɔ ho. POP, yɛyɛ bi. Architectural design, yɛduro si krataa so ansa yɛakɔyi asi fam. Wompɛ wei na apɛ dɛ? Kɔ Facebook, bɔ Emsel Construction Limited na frɛ 0244 84 34 80 ɛna 0541 57 8297 yɛbɛgye wo so. Meda abatoɔ anaa ma ɔda me ɛyɛ kakra a mɛsen aba abɛtɔn adeɛ na matɔn nneɛma papa sei nko ara na mede ama wo. Na woamma biom ɛ? Oh mamma biom na sɛ wei deɛ ɛnna wo ne woayɛ o. Wei menyɛɛ hwee o. Ma mentɔn ade pa ma yɛn atiefoɔ. Saa o. Yes, wɔn Na som me bo. woahwɛ wo nsa benkum so? Oh Zacchaeus, oh come down. Oh Zacchaeus, oh come down. For the second monkey, Zacchaeus, oh come down. For akosi ase nyi wo da so ɔde ne ba agorɔ. Na kyerɛ sɛ Zacchaeus. wonya te nnwom yi a na kyerɛ sɛ Zacchaeus agye adwa. Ah. Ne ho ayɛ fɛ. Ɛna obi Romantic wei deɛ m'ani bere o. ɛna obi sɛ the landification of odiyifoɔ Zakeo. Saa na obi kae? Ah, na kyerɛ sɛ Zakeo alande. Oh okay, Aha, okay, the okay, landification of landification. Aha, of Oh, odiyifoɔ okay, Zakeo. okay. Na sɛ Zakeo Ah, alande. ah, walande ampa. Wabɔ dwe sɛ no so m'ani bere. Ɛnɛ Wei bɛ- mesɔ ha so a mɛtumi de ato adonko adonko yare. Oh, abɔ dwe sɛ no So, ɛfɛ. wo nua te wo nkyɛn sɛ ma no back pass. Hwan a? Wo se oho. Berɛ yɛ ɔte wei. Aye, ɔse Berɛ ma back yɛ pass ɔte wei. aye. Ne back pass nhyehyɛeɛ nyɛ. Yɛma back pass Mese me ka. pɛ deɛ correct. Hwɛ, adeɛ bɛ na ɛkɔrɛt ɛnyɛ sika ne yɛde tɔ. Ɛwɔ nyɛ ɔmo nyinaa. Saa ɔho. Ɛwɔ nyɛ Ɛne ɔmo obi nyɛ nyinaa. kɔrɛt na akyɛ. Ɔno sɛ ma no back pass wo sɛ woma no. Mema Na no. odiyifoɔ Zakeo abɔ gye sɛ deɛ ɔbɛsan asɔ ha daadaa. Ah, bisa berɛ yi ma me sɛ, US mampanin abɛdi akyire ɔbaa ha no, onim ho bi anaa? Oh, why aka ho sɛ bebree wantie. Ɛne m'adwene ankɔ. Oh, like truth, nokorɛ wɔ mu ne sɛ, ma menka nokorɛ wɔ mu. Odiyifoɔ odiyifoɔ Zakeo wɔ ha o, Nokorɛ wɔ mu yɛbɛdi nyinaa ne nkɔmmɔ. sɛ, Aha. eh, aman no a wɔwɔ alien military collaboration, Yes. eh, yɛwɔ bloodline bi a yɛyɛ a yɛse eh, yɛbɛka bom ne ɛyɛ Nyankopɔn atirimpɔ. Okay. Na ahenni no a ɛfiri soro no aba ne yɛnya one God king. Okay. Na aman a ɛne wɔn yɛ no, and deal with eh, werewolves, vampires, reptilians and the rest. Ana Akufo-Addo yɛ president yɛ. Ɔsɛ wawia Nti ɔno nso ka ho, ɔno nso ne Wawia abɛ. dɛn? I'm telling you the truth. Wawia dɛn? Dɛn na wawia? Oh, abɛɛfo wɔ gyidie sɛ wodidi koraa wɔtumi de sesa. Ana US foɔ no bu fu yi sɛ akɔre yɛbɛku no nti mmerɛ bi Russia foɔ koraa wɔ ha to kill him. Kuro wei Russia foɔ atwa borders ne ho nyinaa ahyia, po ne nyinaa submarine wɔ. Meda ase. Ma And the military already know. Wɔn a wɔbisa w'asɛm so yɛtwa omu Nokorɛ so. wɔ mu nyinaa no no. Wɔn a wɔbisa w'asɛm yɛtwa omu so. Nokorɛ wɔ mu nyinaa no no. Sɛdeɛ ɛteɛ ne sɛ. Enti ɔno ara na akɔkɔ n'asɛm. Me me nsrɛ Ɛkyerɛ no. sɛ yɛnte yie. Ah, okay. Meda ase nti wɔn a wɔdwane no bɛkɔ so adwane na wɔakɔ. Wɔn a wɔdwane no mo deɛ monkɔ so na monwane nkɔ. Yɛ a yɛaka no odiyifoɔ Zakeus bɛbɔ akyire bɔn. Ɛma me ne Zakeus nni nkɔmmɔ nwie. Yɛwie a na yɛatoa nkɔmmɔ no so. Odiyifoɔ akɔ aba. Mpakyɛw pire kasa mu no ma me. Apon bɔkɔɔ deɛ. Yehowa adom. Yɛda Ɔbɔadeɛ ase. Ɔmantam no sɛdeɛ Afia ka no ɛfɛ paa. Mahu sɛ ntwerɛeɛ bi wɔ n'akyi ate sɛ Hebri ntwerɛeɛ no. Ɛyɛ saa, ɛyɛ Hebri ntwerɛeɛ. Batan. Ɛɛ na ɛgyina hɔ ma dɛn? Ɛkyerɛ yɛbɛsua ho adeɛ. Ei! Ɛsɛ ma ne nyinaa. Mayɛ no saa. Adiyifoɔ yɛ a mohunahuna yɛn o. Dabi, yɛnhunahuna mo. Ɛsɛ sɛ wɔhwɛ a mobɛmi atu ayera afiri wiase o. Gye sɛ yɛkɔdi Black Sun mo akyi. Oh, yɛn nyinaa agya baako na yɛwɔ nti. Onyankopɔn baako na. Na asafo mu te sɛn? Ɛdeɛn na ɛkɔ so? Oh, Yehowa adom, biribi ɛkɔ so kamakama. Nsɛnkyerɛnne bɛn na ɛsisi? Nsɛnkyerɛnne deɛ bebree sisi. Nanso ɛnyɛ na yɛyɛ, ɛyɛ ɔbɔ adeɛ na ɛyɛ nti. Oh, okay. Ansa na yɛbɛhɛ aseɛ no, bɛ sɛ ɛbɔ mpaeɛ kakra. Okay. Oluma deɛ, da biara da, ɛsɛ Wosa ne mmrane. Mebɔ ne mmrane kakra. Sɛ saa mmrane na mpɛ sɛ nka wokyerɛ me no. Ae, mɛkyerɛ wo. Ae, nti ɛyɛ kyerɛ me na mensa no bi. Yɛmmɔ mpaeɛ. Baabi a obiara wɔ biara, ɔma n'akoma ne n'adwene nni akyire. Na mpaebɔ yi akyi koraa no, wotumi nya ayaresa. Okay. Ae. Ɔhene, yɛda wo ase, adeɛ nyina so tumfoɔ. Onyame a wobɔɔ ɔsoro ne asase, wo a wotoo asase fapem na wode ne susuiɛ too hɔ. Wo na wo ne yɛn agyanom nante mfinhyia bebree, na woyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ wɔ yɛn agyanom abrɛ so. Animuonyam ne ayɛyie nka wo din. Yɛda wo ase, yɛda wo ase, ɛnnɛ da yi nso yɛ da a wo Asafo Awurade woayɛ. Bedi hene na adesoa ne ɔhaw biara a ɛkɔ so wɔ nnipa asetena mu, yɛn abrabɔ mu a yɛn anidasoɔ nyinaa asa no. Awurade, ma yɛnhu sɛ woda so ka yɛn ho Na abɛfa wo nkoa so ayi ɔhaw ne amaneɛ afiri wo mma so. Na animuonyam ayɛ wo nkutoo dea. Juda mu na wɔhunu Onyankopɔn, wo din so wɔ Israel mu, Na wo sɛsɛ si Sela, na wo trabea wɔ Zion. Ɔhɔ na abubu tadua mu ɛma, Wɔkyɛm ne nkrantɛ ne ɔsa. W'anim yɛ nyam, na woasɛe sa ne bepɔ no. Woasɛe bɛma kokodurufoɔ no, wontɔ nko na wonna. Ahoɔdenfoɔ biara nhu wo nsa. Jakob Nyankopɔn, Jakob Nyankopɔn, Jakob Nyankopɔn, w'ateatea nti na nteaseɛnam ne mpɔnkɔ nyinaa deda anahɔɔ. Wo na ho yɛ hu o Twedampɔn, Yahweh Nyankopɔn, wo na ho yɛ hu, na sɛ obu fuw a, tumi bɛn na ebetumi agyina w'anim? Wo na wofiri ɔsoro ma yɛte atemmuo, na asase suro na ɛtee dinn. Ɛberɛ a Ɔbɔadeɛ Yahweh, wo soro nso bɛbu atɛn sɛ wobɛgye wɔn a wɔdwoɔ wɔ asase soɔ no. Nnipa nyinaa abufuhyeɛ da no ma ɛyɛ yie, na wode abufuhyeɛ borosoɔ bɔ abɔsoɔ. Yahweh Nyankopɔn, wo a wokyɛ ma no so aboa ntatea so, wo a awisiaa ne nkurafoɔ nyinaa da woɔ. Adekyeɛ mu asɛm nkutoo na anim, animuonyam nka wo din, ayɛyie nka wo din. Ɛwɔ Yahweh wo tumi kɛseɛ mu. Amen. Amen. Mm-hmm. Ei, mpae no deɛ mu hwam. Eh, nsɛm bi wɔ mpae no mu a bɛpɛ berɛ na wabɔ mpae no biom ne ahyɛ da adi ho nkɔmmɔ. Mate. Because wo se eh, ɔno na ɛteatea ateaseɛnam ɛma ɔmo da din. Eh, ɔno na ɛteatea ateaseɛnam ne mpɔnkɔ ma ɔmo da nnahɔɔ. Ɔmo da nnahɔɔ. Wonderful. Right, Odifo Zakiel, ma memmisa sɛ, yɛnkɔ straight to the point. Ɛnnɛ, yɛnim sɛ nyarewa yɛ adeɛ a nnipa yɛntumi nyi mfiri asetena mu. Na nyarewa a yɛntumi nyi mfiri asetena mu no nso, ɛgu mu mmienu. Either sɛ honam mu deɛ anaa honhom mu deɛ. Honam mu deɛ no deɛ, mprɛ pii no yɛnim sɛ bi a nnuane bi a yɛdie, ɛne bi a nnwuma bi a yɛyɛ mu brɛ ne adeɛ na ɛkɔfa ba. But honhom mu deɛ no deɛ, yɛnnim baabi a ɛfiri. Ɛba foforɔ a, ɛyɛ a na ɛmu pii koraa no yɛfrɛ no sɛ honam mu deɛ. Enti ɛbɛtra honam mu mmɔdemmɔ biara. Ɛbɛ wiase nkwasi aga na aba abɛtwa wɔ mo adiyifoɔ yi anim. Yɛbisa sɛ saa honhom mu yareɛ no, honhom na ɛde ma nipa anaa nipa na ɛfa no honhom mu de ma ne yɔnko nipa, na ɛkwan bɛn so na wɔfa de ma? Awurade nhyira wo. Ɔnhyira wo Na nso. ɔnyɛ wo kɛseɛ. Amen. Nana, Onyankopɔn deɛ, ɔyɛ Onyame a tumi nyinaa yɛ ne dea. Okay. Na sɛdeɛ ne kɛseyɛ ne n'animuonyam teɛ no, obiara nni hɔ a Biribiara nni hɔ a obetumi de atoto ne ho. Ana ɔno nso so, Ɔbɔadeɛ Yahweh no, ɛkwan a ɔfa so yɛ n'adwuma no, ɛyɛ bebree. Ana adeɛ bi a nhyira nka yɛn Nyankopɔn no a ɔbɔɔ ɔsoro ne asase no sɛ, adeɛ bi a ɔyɛeɛ biara no so, ɔde n'akyiwadeɛ bae. Woahu sɛ, yadeɛ ansa na yadeɛ bɛba nipa so no, ɛyɛ nneɛma mmienu anaa mmiɛnsa. Ɔbɔadeɛ no ankasa kaa ebi wɔ Leviticus 23 no sɛ, sɛ 14 no wokenkan ba a, ɔse sɛ yɛanni n'ahyɛdeɛ so na yɛanni ne mmara so a, ɔbɛyɛ yɛ sei, ɔbɛyɛ yɛ sei, ɔbɛma yadeɛ wei aba, ɔbɛma yadeɛ wei aba, ɔno akekan. Ɛno wɔ hɔ. Na sɛ woanhwɛ yie bere duro bi, ɛduru berɛ bi na woamfa Nyame asɛm anyɛ adwuma a, yadeɛ ahodoɔ tumi ba wo so because woafom nti. Ɔhaw tumi ba wo so. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso so no, nnuane a Awurade de maa sɛ yɛnni na ɛno no nsa yɛ yadeɛ no, ɛno nso yɛnni. Okay. Yɛabɔ ne nyinaa aduro atwitwa to agu. Ɔho, enti ɛno nti no, mmorɔfo nnuro, nnuane a yɛyi gu konkom na yɛde ma yɛdie. Mm. So, enti ama ɛno nso so, ɛno nso so yɛnya ho problem. Okay. Ana ebi nso so yɛ honhom deɛ te sɛ deɛ wobisa yɛ yi, mhm. a abrɔnsamfoɔ, mhm. abayifoɔ a deɛ ɛtɔ da a ɔbɔ adeɛ meda hɔ a ɔbɔ adeɛ yi ma mehu no mhm. sɛ abayifoɔ hyia mu a Wɔtumi tɔ yadeɛ no bi tumi de tu nipa so. Okay. Sɛdeɛ ɛ yɛfrɛ no sɛ Luke 13 verse 10 no, ɛberɛ a na Abraham ɔba bi a na Satan akyekyere no mfinhyia 18 years no. Okay. Eti abrɔnsamfoɔ tumi kyekyere onipa sɛ ɔyɛ nyame bɔ o, sɛ ɔyɛ hwan o, Satan abrɔnsamfoɔ tumi yɛ wɔ saa. Obi bɛka sɛ mete Nyame nan ase nti meyɛ Nyame ba sɛdeɛ woka yi, nti Nyame banbɔ wɔ me so. Ɛsi dɛn na akwanya tumi ba ma Satan kyekyere obi a ɔyɛ Nyame ba? Meda ase. Sɛdeɛ na meka Luke 13 verse 10 no, yɛhwɛ saa ayi a Satan de akyakya to no so yi a, Yesu Kristo kaa sɛ, Wei nso yɛ Abraham ba, wei nso yɛ Nyame ba, ɛna Satan akyekyere no. Yɛ koraa na yɛyɛ adiyifoɔ no, ɔtamfo tumi tumi ha yɛ bi. Ah, na sɛ obiara na ɔba bɛtena TV so a, ɔno nso ɔnni ne problem. Okay. Sɛ ɔsɔfoɔ o, sɛ ɔyɛ odiyifoɔ, sɛ wanyɛ o, adɔktafoɔ nyinaa koraa no, obi wɔ koraa no, ne problem wɔ hɔ koraa no, masa. Ayɛ sɛ sɔfo maame a n'awareɛ gu n'aso de w'awareɛ ho sɛm kɔdan no. Ohu koraa na ehina, ka na wɔnka. Eti obiara wɔ ne problem. Okay. Ah, ebia. Ɔno deɛ no, ebia me na mɛtumi aboa no. Ebia me nso so me problem bi a me memfa mu no, amanfoɔ ba me wɔnya ayaresa nyina, ebia na me nso mewɔ si ayi bi wɔ hɔ a, te sɛ mehia obi ma ɔno nso so boa me. Menim sɔfo bi a wopa woɔ na akɔ no hɔ atatahwe, wobɛnyem sisi a, ɛsɛ ɔno ankasa ɔnwo da. Yes, bebree wɔ hɔ. Wate aseɛ? Yes. Eti, ɛkwan a Nyankopɔn fa so yɛ ne nneɛma no, onipa wonte aseɛ. Ɛno nti na onipa ne ne nsɛ no. Okay. Ɛna ɛyɛ sɛ wɔahu sɛ ɔno no, ɔde ne ho. Sɛ ɔgyaa ne nyinaa ma wo sɛ wo deɛ, biribiara wo na wotumi yɛ, te sɛ wobɛtumi atu, wobɛtumi ayɛ biribiara, kyerɛ sɛ wo woayɛ nyame no no. Okay. Na mmom ɛwɔ sɛ ɛtɔ da ba a, ɔmia wo kakra mhm. na ɔhu sɛ ɛyɛ nea woyɛ woyɛ nipa. Nti ɛno no ɛyɛ ɔno nyame no na ɛmia wo anaasɛ ɔma bonsam no permission na ɔmia wo? Ɛna mekyɛ sɛ mhm. meda ase. Mhm. Ɔhu sɛ wahyehyɛ nneɛma no ato hɔ. Okay. Obi ne no nkyɛ n'animuonyam. Dabi. Ɔno ne nea ɔne. Ɔne ne mfitiaseɛ ne awieɛ Nyankopɔn. Saa. Wo nso yɛ nipa. Enti woyɛ nipa no nko a wote bɔne asase so deɛ, akɔyɛ sɛ yɛde aburo agu nkrane mu. Saa honhom no yɛne wɔn wɔ asase yi so no, ɛyɛ deɛn ara a yɛbɛka aburo no ho. Okay. Wate ase? Wɔn ntumi nwia aburo no o, but wɔn bɛ keka ho kapɛ kapɛ. Eti ho kapɛ kapɛ na ɛkeka no. Ɛyɛ den ara na woyɛ odiifoɔ na woyɛ aburo dan mu a, wobɛte pace. Kakra bɛfa ho. Kakra bɛfa ho. Okay. Wate ase? Yes. Yɛnyɛ aburo no anka a, ɛyɛ den a wawale, yɛde bɛfa ɔyere so. Yɛamfa amfa ɔyere so a, yɛde bɛfa ama so. Wɔn sɛ ɛteɛ no. Yes. Eti ahonhom no kɔhyia mu a, wɔn tumi plane sɛ, daabi, nnipa simasi deɛ, Ɛyɛ sɛ ne diberɛ no a seesei wabɛka yɛn ho wɔ abayifoɔ group no mu no, sɛ ne diberɛ wei no mu no, ɛwɔ sɛ ada sɛ wɔde yadeɛ yadeɛ ahodoɔ wei atutu nipa simati so, anaa wɔsɛ n'adwuma wɔyɛ ne sɛyi. Sɛ ne diberɛ no bɛkɔ soro a, obi wɔ hɔ a atam sɛ deɛ na ɛtaa ɛhu kɛseɛ paa ne sɛ wɔtumi de si hɔ sɛ ebi a ɔyɛ maame no, ne mma no nyinaa ɛɛ sika efiri sɛ sika. Ebi nto wɔn nsam da. Ɔno ara na wawo ne mma no. Ɔno ebia wawo mma no. Ɔmma ne mma no nya sika. Ahan, sɛ, sɛ ɛbɛyɛ a ne post bɛkɔ soro. Nti honam mu no, ne mma no bɛsi da ahwɛ no. Ne mma no bɛnyini fine, but sɛ sika paa sɛ abusua no mu no, sika ɛtena mu no, ɛnyɛ adwuma. Ɛno na yɛfrɛ no bayikwasea no. Ahan, ebi wɔ hɔ saa. Honhom mu no, ɛwɔ hɔ. Na watɔ. Ɔtɔ a, na wɔde ato kukuo no mu. Okay. Abayifoɔ ayi no mu, na esi hɔ. Okay. na da mu. Ebi wɔ nso so a, efie no mu no, ebia wɔbɛtumi ayɛ sunsum adeɛ bi a mhm. ɛkyerɛ sɛ abusua no mu no, ebia mobɛnyina kyɛ, bɛtɛ awoɔ paa deɛ, monya bi, yɛma mo nwo bi. Mm. Ɛno nso so wɔ hɔ. Ɛno nso wɔtɔ no sunsum Ɛno nso yɛtɔ. Ne nyinaa yɛ sɛ wɔbɛka no kɔ yɛtɔ. Oh, okay. Ɛno no ɛyɛ na wɔbɔ dwa ɛba yie ɛɛ abayifoɔ no kingdom mu anaasɛ wɔn honhom no wɔn kɔ atuo no a ɛyɛ wɔn kɔ bɔ dwa no wɔn siesie saa nneɛma no tɔn na akɔ akɔ yi anaasɛ ɛyɛ just ano kasa. Wɔreka no, na ɔkuta ɛho aboade a ɔde retua ka. Okay. Na mɔɔ no yɛ ɛyɛ sika, coins. Nti sɛ ɔna ayɛ abayifo hemaa no a, Na yɛde na ato kukuo waka no mu. akyerɛ wo sɛ me ba asɛm asi, sei ne sei ne sei, nti Yeah. ɔtua ka na ɔde Na atom. ɔde atom. Okay. Ɔde tom a watɔ no, ade nso ayɛ yie a, ɔba abɛda ho ase biom. Ei. Okay. Ebi wɔ nso so a, me ankasa, me ankasa, ɛɛ, mehu nipa bi. Okay. Na vision mu meda hɔ na Awurade yi kyerɛ me sɛ wonyina. Mehu sɛ de abayifo ahyiam bebree na wɔn sɛ nipa nneɛma a wɔyɛ na ano ɔdene. Eti deɛ mehu yɛ ne sɛ Awurade ne mɛkɔ gyina ɔkɔ pie hɔ na deɛ wɔn yɛ no ɔma mi hunu. Eti ɔde ho direction ama me koraa Saturday yɛbɛyɛ saa direction no. Eti deɛ mehu yɛ ne sɛ wɔnyina ne nkuo mu no wɔn de adeɛ bi ayɛ sɛ kukuo akɔsi mu na adeɛ bi gum te sɛ awodeɛ. Ɛno nti, mehu ara ne sɛ Nyame ayi me afiri baabi a bayifoɔ ne nneɛma na wɔyɛ no, wɔde me afiri hɔ. Na atoa so a, mehu sɛ mene mehu nipa na meka sɛ menim no no, wɔgyina wɔn nyinaa no ase. Na wɔto boɔ kɔ soro. Enti da bia meka biribi sɛ sɛ obi sɛ biribi ne wiase ana na ɔyɛ mesere. Something dey paa. Wiase wei deɛ. Enti wɔto boɔ no kɔ soro, ɛnuru baabi a na saa bɛtɔ fam. Wɔto boɔ no kɔ soro, ɛnuru baabi a, ana mepie hɔ na mebusa no sɛ adɛn na wɔse Na wo deɛ, na me nso menim sɛ saa nipa no a ɔbɛn me no, ɔnwoe. Na menim. Oh, okay. Na menim sɛ ɔwaleɛ bɛsi bɛɛkɔ bɛyɛ 14 years, ɔnwoe. Wow. Mhm. Enti, ɔto bɔ no na asa aba, ɔto bɔ no na asa aba. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, adɛn na ɔse, na wo deɛ egu adeɛ na ɛsi soro, na mese mahu. Mɛboa na meayi. Okay. Deɛ mehu yɛ sɛ honhom no ama me so. Na makɔ pagya de no hyɛ onyina no adi kurom wɔ soro. Yes. Hwɛ sɛdeɛ onyina teɛ. Onyina nkɔn mu. Onyina nkɔn mu. Ɛno nti na sɛ obi kɔ yɛ obi papa, saa onyina no, ɛyɛ sunsum adeɛ paa. Oh, okay. Obi yɛ obi papa, na sɛ saa nipa no, ɛɛ, nipa no, ɛwɔ sɛ ɔboa no, wɔ sɛ ɔmmoa no a, wɔpɛ, wɔpɛ ayi akɔnfam atikɔ, na wɔtete, na wɔnya nipa no picture, na ayi baako bi ka ho, wɔyɛ ka ho, na oh yeah, wɔde kɔ saa wɔ nyina no ho hɔ a, masa, ɛnyɛ w'adwene sɛ ɔmmoa no. Adeɛ, sɛ ɔyɛ ɔpapa no nko ara deɛ, w'ani bɛba ho so na wɔ so woayɛ no papa ma no aboro so. Ahan yɛfrɛ no Akɔnfɔmɛtikɔ no. Yi a, wotete na ade aka adeɛ baako Wɔde ka, wode bɛka ni, ɔno nipa na waboa no da no ho picture. Ne mfoni. Ɛnyɛ w'adwene sɛ wakɔbɔ mpaeɛ na wabene. Okay. Ɛbɛnya wo. Sɛ wɔ, ɛyɛ yɛ ɔboa wo a, afei wokɔdu baabi a wo nso wonnim no no. Na yɛmfa no sɛ nipa no womboa no da, but ɔwɔ bi a ɛwɔ sɛ ɔno tumi boa wo. Na na sɛ no deɛ ɛnyɛ nhyɛ saa sɛ wokɔyere obi twentwene atwa sɛ ɔmmoa wo. Sɛ yɛmfa no sɛ bi a Black Sun te hɔ yi. Ɔwɔ bi wɔ hɔ. Me nua no no, me wɔfa, me papa. Me ba m'adamfo. Okay. Wɔ ɔyɛ sikani mapa. So ho. Yeah. A menim sɛ obetumi aboa me. Bi koraa mepɛ just 2000 to start a business. Mede bɛhyɛ dwumadie bi ase. Maka panakyɛw afrɛ abusuafoɔ biara de ato n'anim ɔsɛ da ɔma me. Ɛno mentumi mfa akɔnfamati kɔ ne ne picture nkɔgyina onyinaa ase mfa baako aka no nka ho. Aha, dabi ɛno no, sɛ sɛ wobɛhu me. Oh, Wobɛhu okay. me a, yɛbɛhwɛ hunu sɛ, ebia na wo deɛ no, ka ɛwɔ sɛ wo favour tɔ wo wɔfa no so, Okay. na wɔboa wo. Na mmom no, honhom mu adeɛ a wɔayɛ atia wo nti, ana ama wabɛyɛ ne tamfo. Oh, okay. Anaasɛ ɛma saa Ae ɛ yɛfrɛ no sɛ ɛ a ɛnhyɛ honhom no a ɛwɔ sɛ ɛhyɛ no na ɔde ma na wo. ɔyɛ ma wo no, wɔnyɛ no, na yɛyɛ hunu kwan a yɛbɛfa so a ɔbɛtumi aboa wo. Okay. Na mmom no, sɛ wo nso wokɔtwe ne din de ne picture akɔhyɛ hɔ a, bla ɔno no, wonyɛ hwee maa no deɛ. Womfie wo koraa. Yɛnyɛ haa. Na mmom deɛ yɛbɛhwɛ hu sɛ daabi, ɛwɔ sɛ ka wɔfa no wɔboa wo ampa, but ɛyɛ nneɛma bi ntia ana ama saa sunsum no ɛyɛ saa. Nti ɛwɔ adeɛ a yɛbɛkyerɛ wo a wobɛ use a ɛbɛtumi aboa. Ama saa ayi no ayɛ dɛn? Okay. Favour no aba ma ampa wokɔ ne nkyɛn koraa ne no kasa a, anaasɛ wofrɛ no phone so a, otumi ka sɛ bra fie. Oh, okay. Ade no a yɛakyerɛ no a wayɛ awie no nti, obetumi aka sɛ bra fie. Ampa sɛ wokɔ a, ɛnyɛ bɔne kwan so. Okay. Na mmom ade no a ɔtamfo de besi wo ne ne ntam no a ama wampɛ w'anim ahwɛ a, ebia ɛyɛ sɛ ɔboa koraa, ɛnka no koraa sɛ ɔnyɛ biribi ma wo no, ebefiri hɔ akɔ. Wo number no yɛ sɛn? 0548. 0548. 29. 29. 81. 81. 51. 51. 0548. 0548. 89. 89. 51. 51. Uh, 0548. 0548. 29. 29. 81. 51. 51. Aha. Odiyifoɔ Ezekiel. Wonim deɛ nti aka saa asɛm yi maa de wo number no ɛtoa so no? Ɛna amanfoɔ dodoɔ no ara na ɛpɛ mmoa afiri nnipa binom hɔ. Ɛde astarte business nyɛ sɛ bi ɔmo de kɔ sɛe sika no o ɔmo de starte business but atirimuɔden yɛ too much ɛwɔ hɔ favour no nni hɔ ɛwɔ hɔ paa nti ɔmo mfrɛ wo ɔwɔ ɔmo mfrɛ me ɛno nkoa deɛ ɛnyɛ problem wonim biribi wokenkan Luke ka yadeɛ a bɛka hɔ kakra ma me a Luke chapter sɛn ɛɛ yɛfrɛ no sɛ Matthew 23 23 menya Luke na menkan Matthew Matthew 23 23 Na Bible no koraa, ɛda he? Ebi wɔ ha sɛ mma obi di a. Ah, wei no wɔ ha. Yo. Matthew chapter 23. Aha. Verse number 23. 23. Kabla kakra na menkyerɛ wadeɛ. Eh. Saa nneɛma no, mhm. ebi wɔ hɔ a mede bi baeɛ. Ɛyɛ nneɛma mako mako seven. Deɛ ɛde nya favour ne free. Nana, ɛyɛ seven. Ɛna na Israelfoɔ taa wɔn dua na wɔn dua ankasa. Oh, okay. Wɔn de yɛ oil. Mhm. Ɛna na wɔde yɛ wɔn spray. Mhm. But ɛyɛ sɛ baa mede tu na ɛbaeɛ. Mhm. Bible no koraa so bɛka mmienu so wɔ hɔ. Okay. Edu Ɔse, afei nkɔ. Matthew chapter 23 verse number 23. 23. Kae bla. Monnue, Aha. mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ. Ɔse mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ, nyaatwomfoɔ. Enti sɛdeɛ nnɛ ɛrekɔ so wɔ wiase yi no, yɛwɔ nnipa no bebree wɔ hɔ a wɔn ha nnipa no bi. Sɛbisɛbi ebi yɛ asɔfo, Ebi yɛ minist, ebi yɛ mpanimfoɔ atitiriw. Ɛso so wɔn amie nipa bi a wɔn ha nipa. Eti yasɔ Messiah etwa bɔ nipa paa. San sɛ nipa bi bra a ɛwɔ sɛ wɔn boa wɔn. Ɛsɛ wɔn nyɛ. Okay. Atoa so. Ɛne asɔfo ne adiifoɔ no bi. Aha. Ne eh, Farisifoɔ nyaatwomfoɔ. Sɛ moyi ɛme ne nunum. Ɛdeɛ ba ade? Ɛme. Ɛme. Aha. Ne nunum. Ɛne nunum. Ne tɛtɛ ho ntotosoɔ dudu. Eti, meda ase. Eti na yɛade a saa ɛme, ebi nie. Wode bi bae? Ae, ɛni, ɛme. Oh, okay. Ɛme, ɛne nunum. Yes. Ɛne tɛtɛ. Na ntotosoɔ dudu mam, ɛma. Tɛtɛ ne yɛ da adeɛ. Ɛno mɛkyerɛ wo. Okay. Ɛno ka ɛyɛ mako mako seven. Okay. Na ɔmo dua ankasa de yɛ enya sika o. Saa ɛme no. Na ɔmo dua. Ɛne nkokɔmɛsa no. Na obu dua ankasa yɛ n'afuo kɛseɛ a na ɛma ahoɔdene, ɛyɛ honhom mu adwuma a sɛ sɛ nnipa koraa bɛdi yie a, sɛ wo use saa nneɛma no bi, yɛhyɛ de ma de ma wo dware a, Anaasɛ yɛyɛ bi ma wo na wode yɛ ɛde fra samina a, mhm. nana favour tɔɔ so. Oh, okay. Wɔn sɛ wɔ scent. Yes. The scent ne nhwam mm, paa. Mm. Eti na Israelfoɔ no dua ankasa. Okay. A na wɔn tumi nya eho sika eyi ntutuso du ɛde ma asɔfo no. Mm. But wobɛkɔ ne bi si obi fie na ɔbɔ no spray. Ɛyɛ asɛm o. Ɛna no mekɔ pie so. Mesi awura de meda wase. Kama ntwitwa bi ankɔ fie a. Adeɛ kyɛ me baeɛ no. Na ɔmo bɔ na duro. A mese wa ɔmo mo kɔ fie nyina mo yare. Ɔmo nim ade korɔ. Mo mo fie nyina mo yare a mo se nneɛma nkɔ yie. Ɛso me afifi mo fie sei ɛne nunum ɛne nkokɔmɛsa. Mo atumi abɔ no spray. Sɛdeɛ ɛsi hyɛ me ba sɛ wura mene sɛ mɔbɔ nisua nka metutu ne nyinaa nka mekɔpɛɛ kaa ɛhan ba me menya dodo oh, okay. but na menim sɛ ɔmo ɛyi so nti mm. sɛ obi dea sɛ ɛno a na afifi hɔ na ɔmo abɔ n'aduru ato agu ɔmo nim adekorɔ ɔmo nim adekorɔ ɛsɛ so wo se wonni favour Woyɛ biribi a ɛnyɛ yie. Favour duru so na wɔtwa agu. Ɔno nso ɛme no a wokɔ amanfoɔ dua nya ho sika ɛnim deɛ ɛyɛ ana wodi kɔɔ mu a nana wonyini kyɛ. Oh ok yɛde aduane so deɛ ɔho. Eyi. Ɔn sɛ ɛwɔ ɛyi bi wɔ soro sei. Wei wotete wei no na wonya nunum no ɛno nso so yɛ saa. Ɛna nkɔkɔmɛsa no so ɛno nso yɛ saa. Sɛ wotete no sei na wata na ɛwo a na wayam. Okay. Ayɛ powder. Sɛ mhm. nkwan a, sɛ kakra gu mu. Okay. Sɛ stew a, sɛ kakra gu mu. Mhm. Ɛdeɛ ne spices. Mm. Ɛdeɛ ne spices. Saa meba o adeɛ no a asra line wɔ ɛne ne kuta no so no ɛne nunum deɛ no. Ɛne nunum deɛ. Asɛ nunum so bibi ɛsɛ saa deɛ. Saa pɛpɛpɛ na nyinaa teɛ sɛ ɛsɛ. Ɛsɛ sɛ. Ɛne ne sɛ. Mm. Wode nunum baeɛ anaa? Nunum wɔ ha. Oh okay. Wei nso so yɛ nkokɔmɛsa. Akokɔmɛsa, yes. Hwia hwɛ, wo dɛ mpɛ sɛ wo hwia hwɛ kɛkɛ. Akokɔmɛsa deɛ yɛ nim no paa. Ah yeah, aha. Wɔn sɛ na nsa ntene deɛ. Ah wei kɔ afuom ɛdɔ gu saa. Okay. Aye. So ahu. Mhm. Eti na wɔn dua. Mm. Aha, nunum no so ni. Okay. Ɛno nso so ɛyɛ ɛso aba te sɛ ah, oyi aba pɛpɛ. Difference no sɛ nunum no ahan no soso. Ɛsoso. Nunum deɛ no soso. Wei deɛ ne yɛ nketenkete. Ɛna nkokɔmɛsa no ɛne ɛme no nhaban no so yɛ pɛ. Yes. Ɛna ne nyinaa nso so eyi ɛyi bi tua ɛwɔ soro. Mm. Na nana sɛ obi a wɔ ɔ da bi a okompere ne nipadua, wɔni ahotɔ ne nipadua mu, wɔni ahotɔ ne nipadua mu. Saa nhaban wei mmiɛnsa no, wodɔ mfa ntan yɛ nkwan. Ɔnka no mmiɛnsa no. Mese nkwan no koraa sɛ ebi hwie gu koraa wobɛsu. Taste a wobɛfa no. Nkokɔ mɛsa ne gu esi w'anim hɔ. Yes. Sɛ wode bi gu nkwan mu a mhm. na wodi bi na mhm. deɛ ɛte so a mhm. ɛnokwa asɛm sɛ masa wobɛ sɛdeɛ wobɛsi afili no. Okay. Ɛso nipa nim. Na etu yadeɛ firi nipadua mu. Okay. Ɛna ɛsan yɛ honhom mu adwuma because yɛde yɛ oil. Oh saa. Me nku yɛ ama yɛ sɛ bebree wɔ mu. Eti obi ntumi nna a wode wode sra a sisi yɛ ibenya no. Okay, yɛmmra abayifoɔ no yareɛ a wɔtɔ ma nipa no so no. Eti sɛ eh, wɔtɔ yareɛ no ma nipa wie a, nipa no ɛdeɛ na ɛbɛkɔ so wɔ w'abrabɔ mu bɛma wahu sɛ saa yareɛ wei deɛ ɛyɛ deɛ atɔ no honhom ama me na mmom ɛnyɛ honam mu deɛ nti ma memfa nkɔ hospital. Meda ase. Ebi wɔ hɔ a, wakyini anom nnuro a, ɛnyɛ sɛ bi a nnuro no na ɛnyɛ o. Okay. Na ɛyɛ honhom mu deɛ no nti. Mm. Mpakyɛ gye wei no ansa na. Aha, meda ase. Mm. Okay. Ebi wɔ hɔ a, wayɛ aduro a ɛnkɔ. Mm. Ɛnyɛ sɛ bi a aduro no bi a wayɛ no na ɛnyɛ. Okay. Na mmom no, ebi wɔ hɔ a na ɛyɛ honhom mu deɛ nti. Mm. Ɛna honhom mu yadeɛ no, sɛ ɛnya tra ɛkɔ bɛyɛ sɛ one year, mm-hmm. tra ɛkɔ bɛyɛ bosom bɛyɛ sɛ enum nsia a, Na sɛ honhom yadeɛ no no. Mm. Because Yareɛ deɛ ɛyɛ bɛkyɛ honam wɔn mu so yadeɛ no. no ankasa no, ɛntena nipa so nkyɛ. Okay. So ade aseɛ? Ahaa. Sɛ bi wɔ te sɛ yafunu yadeɛ, wo yafunu yɛ ɔya a, nka to ansa na wo yafunu yɛ ɔya no, ka pɛ ɛyi yɛfrɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛyi ɛɛ bɔɔfrɛ, n'aba no. Wodi bɔɔfrɛ no a, na wawe n'aba no. Ato ansa ɛwɔ sɛ wo yafunu yɛ ɔya no nyinaa gyae. Oh, okay. Anaasɛ ɛɛ ɛɛ an ankaa n'aba no me saa nneɛma no nyinaa mahata bi o Oh, okay. a mayɛ no powder. Wow. Ae. So ho. Yɛnyɛ ne mmie herbal clinic ɛ. Oh, mepɛ obi o. Me nneɛma a menim no, Nana. Black Sun wɔ ha deɛ ɔnni haw. Ah, mate. Nneɛma a menim fa nhaban no ho no. Okay. Sɛ menya obi paa ma ɔmu sosɔ me mu a, kanu nka ɛba yɛbɛkyerɛkyerɛ saa na nka wowɔ fie koraa no woaduadua bi na ho atɔ wo. Saa. So ho? Na kankan no, wodi wie a, na woawe n'aba no, ɛnwono paa. Ɛna ɛkum germs, ɛmo a ɛwɔ nipadua mu a ɛtumi de ɔhaw brɛ nipadua no. Wotaa di saa nneɛma no a, wo ho yɛ dene. Ɛyi yadeɛ firi nipadua mu. Sɛ bi wɔ obi te sɛ gono, na adeɛ bi de nam ho te sɛ wie ne ade no, saa nneɛma no ku no. Ebi te sɛ ayi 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 aba yi, pɛɛ aba yi. Obi wɔ hɔ na ɔkɔtɔ pɛɛ no na wato n'aba no ato atwene. Wompa ayaresa. Na pɛɛ aba no yɛmfa nyɛ dɛn? Pɛɛ no aba no, ɔn sɛ ɛnwono kakra. Mede bi bae. Ɛte sɛ bese no. Ɛte sɛ bese no. Ɛwo a, ɛyɛ dene. Enti ka no fresh no na watwitwa na wasi na wahata na wayɛ no powder. Oh, okay. Wobɛtumi de agu koko mu, wobɛtumi de agu tin mu. Ayaresa wɔ wuram no. Pɛɛ aba. Ɛte sɛ deɛ wadi ankaa na wayi n'aba no ato atwene. Ahoɔden bɛn na wopɛ? Ahoɔden wɔ mu but ahoɔden no naba no. Wodi ayi a yɛfrɛ no sɛn ayi ɛɛ abɔfra a na wayi n'aba no ato atwene. Bɔfra no aba no ekum mmoa a ɛwɔ nipadua mu te sɛ gono yade a ɛnkɔ ɛwɔ nipadua mu a ɛnkɔ no eku no sɛ ekum saa mmoa no because ɛnwo. Yɛse bɔfra ba no eyi nsonsono. Ɛsɛ kum nsonsono. Okay. Eti mi sɛ ma yɛ bi wɔ hɔ eti mi mmɔfra no sɛ yɛde wɔn kɔ hospital de daabi. Woyɛ no powder no a. Wosa kakra na de afra woɔ na de ama akwadaa no. Okay. Akwadaa no nyare. Wow. Sɛ nsonsono ni dɛ ɛbɛku wɔn nyinaa. Ɔn ba yɛdi ade apra gu. Yɛdi ade apra gu. Eti ama ahohom ɛna ne nyinaa soso ɛyɛ honhom adwuma. Okay. Eti yadeɛ bi te sɛ stroke. Sɛ bɛtena nipa so a, mmiɛ nipa no bɛduru hɔ a, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no ne ho bɛtɔ no. Okay. Sɛ akyɛ a, sɛ nkyɛɛ koraa mebɛtumi akyerɛ wo adeɛ a, woyɛ a ɛbɛgyaa wo. Okay. So ate aseɛ? Sɛ ɛyɛ honhom mu deɛ anaa honam mu deɛ. Ɛyɛ honhom mu deɛ o, sɛ ɛyɛ honam mu deɛ o. Sɛ nkyɛe a, mɛtumi akyerɛ wo adeɛ wɔ ha a, woyɛ a, onipa no bɛte asi. But akyɛ deɛ a, wɔmfa no mbrɛ me. Wate aseɛ? Wopɛ ɛyɛ no sɛ tame awu, na wakɔ nsuo mu. Nsuo, ɛboɔ a ɛda mu a, ɛho akokwa paa no a ɛyɛ abɔba no, wobaa no de abɛto gya mu. Woyi boɔ no to hɔ a, na wapɛ tame awu ne adede nkruma, na haba no ne mmienu no, Fa ka boɔ no a wode ato dwa mu. Adede nkruma no, wohu sɛ yɛwɔ mu mmienu. Red wine no. Ah, red one, okay. Deɛ ho no ayɛ red no. Aha. Na wode ka ɛboɔ no. Wode ka boɔ no a, wode start sɛ nipa no a ne stroke no pɛ akyɛ no foforɔ no a wɔntumi nyɛ hwee no, fa twitwi no. Wode fa twitwi no. Fa twitwi no saa. Ɛyɛ ne mmienu nyinaa yɛ honhom mu adwuma. Okay. Nti wode twitwi no no a, woapɛ amango abena. Amango no abena no, woawae. Na fa gu nsuo mu saa, ɛbɛba mu yellow na wa start sɛ ɔnom. Ɛno sɛ obi a ne nta ne nsa tae ne titiritii ne ade no, woyɛ a ɛgyae. Wow. Wo se wo number no yɛ sɛ 02 eh, 0548 0548 29 29 81 81 51 51 0548 ɛyɛ 29 81 81 51 51. Sɛ wo se sɛ obi anya stroke a Na ɛnkyɛɛ ya. na ɛnkyɛɛ ya. Ɛnkyɛɛ ya. Eh, mɛka sɛ ɛbɛyɛ naawɔtwe bi koraa nie. Ahaa, sɛ ewu afei na akye no foforɔ a. Na ɔmo apɛ ɛyi ɛyɛ mede bi so bae. Tame Ɛyi. Tame ewu. Toantini. Okay. Ne nhini no. Na mo awerɛwerɛ ɛho ayi mo ahohoro ho na mo de ama no ahyɛ n'anum. Oh, okay. Na wa start sɛ ɔwe. Atoa nsawa no ara na mo nkɔ pɛ nkrampan. Mo bu a mo ma no ntɔ fam. Okay. Mo bubu ne saa na mo fa ngu nsuo mu ma no. Mo fa bi ma no nyale na ɔwɔ sɛ ɛnom bi ka wei ho. Atoa nsa no nyinaa bɛte akɔ. Sɛ afei na ɛstate. Stroke no bɛkɔ. Ah! Sɛ yɛ sunsum adeɛ a, ɛbɛgya no sisi a. Sɛ ɛba bɛkyinkyim wo a, ɛbɛsɛe wo deɛ masa. Aduro a makyerɛ yi, nipa bi retie me na obi wɔ bi saa, ɛnkyɛ nni bɛyɛ bosome a, wɔnhwɛ. Abusua, Odiyifoɔ Zakeo na yɛne no rekasa no. Ɔpanin rekyerɛ yɛn sɛdeɛ honhom mu no abayifoɔ no ayɛ a na wɔtɔ yareɛ no de ma nipa. Na ɛno na ɔrekyerɛ nyinaa na ɔrekyerɛ nnuro nso so de ka ho. Enti ɔpanin no ne number yɛ 0548. 0548. 29. 29. 81 51. 81 51. 51. Odiyifoɔ Zakeo number no no. Menim sɛ wobɛfrɛ no na nkɔmmɔ deɛ wo ne no ɔbɛdi paa. Odiyifoɔ toa so ma yɛn. Sɛdeɛ na merebisa no, yareɛ no aba me so no, woama mahu sɛ sɛ ɛkyɛ deɛ a na afiri honam mu abɛyɛ honhom mu yareɛ no no. Nti ɛna ɛba no saa deɛ a, yɛmfa ntoa wo. Na yɛde toa wo a, ɛno no ɛyɛ mpaebɔ anaasɛ ɛyɛ nhahan na ɛdi yareɛ no firi nipa no so. Yɛhwɛ. So ɔte ase? Yɛhwɛ hu sɛ ɛyɛ sunsum deɛ a, honam fa mu no, ebi wɔ hɔ koraa no a, nhyira nka Awurade sɛ ebi wɔ hɔ koraa no a, memfa duro nka no o. Okay. Mesrɛ Yehowa Nyankopɔn, Otwedeampɔn, ɔno na tumi yɛ ne dea. Atɔ nso hɔ koraa no, ɛyɛ sunsum deɛ koraa nti, ɛtumi firi wo so Oh, okay. kɔ a, ɛbrɛ a yɛmfa duro koraa nka ho. Ahaa. Ɛna ebi wɔ hɔ nso so a, mobɛbɔ mpaeɛ ama no, but mobɛtumi de aduro ayɛ dɛn? Aka Aka no. no. So ɔte aseɛ? Yes. Enti deɛ ɛyɛ sunsum yadeɛ paa no deɛ, ɛtena nipa so ɛkyɛ. Because sunsum na wɔtɔ. Okay. Ebi te sɛ etwa yadeɛ. Ebi wɔ te sɛ asthma. Ebi te sɛ ɛfɛn sɛ diabetes. Okay. Ebi te sɛ ɛyi ɛ Stroke. Stroke ɛne saa pressure ne nyinaa. Mi wɔ ne nnuro papa. Okay. Sɛ yɛ huhum deɛ o, sɛ yɛ honam fam o, mi mi wɔ ne nnuro paa. Okay. A ɛno no sɛ ɛbɛtena wo so kyɛ paa ɛyɛ sunsum deɛ. Nti adeɛ no nipa no watɔ wɔ sunsum mu ana ɔde ama obi, ɔde sika na ɛtɔeɛ. Nti sɛ wode ahan kɔsa yareɛ no a, saa sika no wobɛkɔ akɔtua ama no anaasɛ wode wode ahan no ka no a, wonni sikatua biara wɔ ho. Meda ase. Ɛno nti nipa no ba a, Saturday wei a ɛyɛ Nyame adom a ɔkyena efie Memmen, yɛyɛ saa direction no a Awurade de maa yɛn no. Enti nnipa no, maka kyerɛ obiara sɛ wɔn ba a, wɔn mfa coins, ten pesewas, wɔn nya tete coins no bi nso so a, wɔn mfa bi nka ho. Because obi wɔ hɔ a na ne deɛ no a honhom mu no yɛde yɛɛ no no, na ɛyɛ tete deɛ no bi a. Wate aseɛ? Wɔn pɛ tete coins no bi nka ho, na wɔn pɛ normal coins yɛ bi, ɛma no si one cedi. Coins no, coins coins no san si one cedi. Nnipa no ba a, na mpaebɔ mu na yɛrebɔ no, Awurade no bɛtumi ama mahu sɛ wo wo deɛ no, anaasɛ ebia mɛyɛ cancel no ansa na yɛakɔ start mpaebɔ no. Ebia na wo deɛ no, adeɛ a wɔde tɔeɛ no, ɛyɛ ten pesewas, anaa 20 pesewas, anaa 50 pesewas. Mehunu a, ɛno na mɛma woagyina so. Na na saa adeɛ wei, hwɛ Saturday, sɛ nka wotumi ba hɔ a, ka ɛbɛyɛ nwanwa. Sɛ nnipa no gyina so sɛdeɛ mehu yɛ sɛ ɛyɛ ten pesewas, na wɔgyina so sɛ yɛbɔ mpaeɛ no a, ato ase no, sɛ ɛyɛ sunsum yadeɛ sɛdeɛ mehu yɛ no a, ɛtumi tu firi ne mu. Ɛtu no hwɛ hɔ a, ɔbɛsɔre na ade no agyaa no. Straight. Sɛ ɛyɛ stroke mpo. Sɛ ɛyɛ stroke. Ɛna nipa no bɛgyina saa sika no a yɛde tɔeɛ no so. Na mehu sɛ ɛyɛ ten pesewas. Ɔbɛtu ahwe hɔ na ɔbɛsɔre no. Ɔbɛtu ahwe hɔ na ɔbɛsɔre no, obiara nsɔ ne mu. Ɔne sɛ ebi asi hɔ a. Wow. Ebi asi hɔ, ebi asi hɔ a. Enti Saturday wei, yɛreyɛ saa direction no. Okay. Sɛ nipa no bɛba na ɔmfa nkɔ yie. Sɛ ɔno problem a nam mu no na deɛ no deɛ honhom yadeɛ na ɔso ɔmfa nkɔtena yi ase nkɔtena ayi hotel baabi nkɔgye n'ani na ɔso Saturday ɔbɛba wɔde saa coins no bɛba a eti ama m'ani abere paa wi kurom nyina megyina mu gidigidi a mede pɛ sɛ yɛde kɔduru Saturday no Saturday no deɛ obi a ɔde bɛba a wankɔ yie a ɔde saa coins no bɛba no deɛ Awurade bɛ tumi bɛyɛ kɛse Saturday ne ada no deɛ ɛnyɛ easy because obi a ɛba ɔmfa saa coins no mmra ɛno na yɛbɛhu sɛ Wo deɛ no tɛ tɛ ayi one cedi no wo deɛ no nyɛ one cedi na mmom no na yɛn hu wo nti na yɛyɛ sɛ fa coins one cedi bra. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ nyɛ kɔ na san bra. I saa ɛna ebi wɔ hɔ nso a yɛbɛhwɛ mu no na wo baeɛ no wo nua bi ama bi ba ɔno nso so de yɛyɛ no saa sɛ yɛpue mu wɔ hɔ saa a yɛtumi ma wo yɛ ne deɛ ma no. Okay. Ɛbɛyɛ adwuma. Na. Ɛsi wɔ honhom mu. Saa honhom mu yareɛ no a wɔtɔ no anaa honhom mu dwadie no wɔn deɛ ne nsikan a yɛdi bi na ɛtɔ anaasɛ tete deɛ no a atwam na wɔde tɔ? Meda ase. Ebi wɔ hɔ a ɛnɛ yi deɛ sɛ abayifoɔ wɔn da so kɔ. Yes. Wɔn nyae a na wɔn yɛ adwuma nso so. Aha nti ɛnɛ te tete deɛ yi wɔnyaa bi no wɔde nɛ deɛ yi bɛkɔ. Aha ɛno nti na meyɛ sɛ sɛ wonya tete coins no a fa bi bra. Ana me a me me ne wo kasa yi mewɔ tete coins no nyinaa bi wɔ hɔ. Mewɔ tete coins no nyinaa bi wɔ me baabi a mewɔ no. Aka ne 500 Coins no nyinaa ne kaprɛ ne sɛ po ne adeɛ no nyinaa mewɔ bi. Na aka sɛ masɛe. Hwɛ sɛ ɔmo no ɔmo nim nyansa yɛn nso yɛakyɛ. A wonya ne he? Ah! Na sɛ ɛno koraa deɛ wokɔ race no so na wobɛnya bi atɔ. Oh, okay. Aha, coins no. Aha, nti me mewɔ ne nyinaa bi. Nti Ɛnam nipa no adwuma ba a mpo ɔbɔ na ade de bɛkyerɛ me nti no. nipa no ba mpo na wannya bi amma a. Wannya tete coins no bi a, ba normal coins no ɔmfa mmra. Okay. Ba ɔbɛduru na ne deɛ no yɛ adeɛ a wɔtɔe ma abusua no akyɛ a, Okay. menim coins no a mɛ use de ama wo. Yɛwɔ yareɛ no bi wɔ hɔ a yɛtɔ a, yɛde tɔ de to abusua no mu. Ɛwɔ Sɛ hɔ. abusua no bi a mmarima a wɔfiri nnipa wei ase no bɛba deɛ, anaa mmaa a wɔfiri nnipa wei ase no bɛba deɛ, ɛwɔ sɛ wɔn nyinaa fa saa ɔhaw no mu bi. Anaasɛ yɛtɔ ma ankorankora. Daabi. Yɛwɔ bi wɔ hɔ a, yɛtɔ ma ankorankorɛ. Okay. Ɛna yɛwɔ bi wɔ hɔ nso a, yɛtɔ ma abusua no nyinaa. Yɛatɔ ma abusua no nyinaa na ɔno deɛ pɛ dibrɛ wɔ abayifoɔ ayi sunsum ayi no mu sɛ abusua wei nom deɛ ɔmo wɔ animuonyam baasa awaleɛ paa sɛ wokɔ awaleɛ nya anigyeɛ wonya bi da sɛ ɔno paa sɛ yɛse sika paa bɛtena ne nsam na mmom ɔmo nyini nkyɛ baasa sika ɛtena ne nsam no ɛnyɛ adwuma da awadeɛ no sɛdeɛ ɔbaa no ne ho ɔfɛ teɛ paa no sɛ yɛ sɛ ɔbɛkɔ awadeɛ sɛ ɔbɛwoɔ Mma bi nsi saa da. Enti ɛno na yɛhwɛ ansa na yɛde ade no akyiwade aka no. Haa. Wobɛhu sɛ me no, obi wɔ me nkyɛn a, ebi wɔ no mbusa sɛ wokɔ asɔre a. Deɛ nti a na membusa saa no, sɛ mehwɛ nneɛma bi a wonam mu no a, ɛwɔ sɛ saa bere nka wafiri mu. But woda so te asɔre dɛm mu a, ayɛ sɛ woda so te asɔre dɛm no, kobo, kahyapa o, konhyapee no, a still na ansa na ma no, yɛ na ɛmɛ ya. Nti na ebi wɔ hɔ a, wɔn nkyɛn mu mbusa sɛ wokɔ asɔre bɛn anaa wokɔ asɔre. Wɔse ae. Na wɔsɛ wokɔ asɔre ɔse ae. Because nneɛma bebree wɔ hɔ a a obi hu a ɛwɔ sɛ nka wafiri mu. Sɛ sɛdeɛ Nyame de ahan ho nimdeɛ adom wo no, bia na baabi a na ɔkɔ asɔre no, ɛhɔ so sɔfo no yɛmfaa saa ahan ho nimdeɛ no ndɔm no, nti ohu mpo a onhu ahan no na ɔde ayi Wɔn ɔha twam, no afiri hɔ. wɔn twam daa, wɔn de pu twam. So ate aseɛ? Ɛso ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ɔmo de dɛn? Po, po. So ɛyɛ a, ɔmo de po twam. Okay. Ɔmo de po, mɛtwam sɔre kɔ. Ɔno nso nso etumi hu sɛ wontwam. Okay. So ɔmo eti nana nipa ehunu amane. Ɛnu ti na Sakeo mmemme abere no nti na aka sɛ Sakeo nie, nkwagyeɛ ni, Sakeo nie, wahotɔ nie. Okay. Sakeo nie. Asafo no din de sɛn? Yahoshua is our saviour. Yehoshua is our saviour. So ahu? Na kyerɛ sɛ eh, Yesu no, ɔno ne yɛn nkwagyeɛ. Agye nkwa. Oh, So ahu? okay. Enti, saa sunsum nneɛma no, ɛnnɛ no koraa deɛ, wɔde sɛe mmɔfra no. So ate aseɛ? Bebree de fa aduane mu, ɛnam dibere a wɔpɛ nti. Okay. Wɔde sɛe mmɔfra no paa, te sɛ nkwadaa no bebree, honhom mu no, wɔde sɛe wɔn. Ɛna Asɛm wei nso, mese si so bio. Si so. Wɔn a wɔwɔ sukuu mu na nkwadaa no a wɔsi wɔn ntaade a na wɔgya no wɔn akɔda no. Wɔn a wɔwɔ fie mu a wɔsi wɔn ntaade na wɔagya akɔda no. Ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Sɛ bi a me nko ara mete me fie. Na wɔasi ntaade no ahanta Na abɔnten masi mu. me ntaade Efie no yam ɛho na wakɔda. Ɛnyɛ. Okay. Ɔn sɛ onipa ataade a wɔde hyɛ obi tumi de fa ha ɛyɛ wo ho biribi. Saa. Wɔn ase mfuturo kura otumi fa no. Wɔn bɛfa nkɔ o. Ba yɛ honhom bi wɔ hɔ a wɔn nam anwummerɛ no a Wɔtumi de yadeɛ ɔhaw bi bɛwura ataade no mu. Oh, okay. Eti at times no sɛ nkwadaa no wɔwɔ sukuu no bebree sɛe. Mm. Na yɛn saa na wɔteɛ. Ba wɔn sisi wɔn ntaade ne wɔn pant ne wɔn sweater ne adeɛ ɛhata na wɔagya wɔn akɔda. Mm. Wɔn de yadeɛ bɛtumi abɛwura mu ama wo. Wɔde hyɛ a ɛbɛnya wo. Wowɔ hɔ sɛ wobɛ no atwa hwɛ sukuu mu. Mm. Ɛyɛ adwuma papa, ɛyɛ adwuma. Ɛnti, ɛno nti, sɛ nipa no ba yɛ hɔ a, ɛwɔ sɛ yɛyɛ samina no ne saa ne nkuu wei bi no, wɔde bi srɛsrɛ a, wɔde ataade no hyɛ koraa ntumi nyɛ no hwee. Oh, okay. Ɛnyɛ no hwee da. Because ɛme, nunum, nyanya, ɛne ɛɛ tameawu, saa nhaban no a ɛyɛ powerful no nyinaa bi gu mu. Okay. Right, abusua nti sɛ wotie na woyɛ obi a wotae siw nneɛma anwummerɛ gya sɛ ɛnsɛn hɔ ade bɛkyɛ na awo a, ɛna ɛnnɛ Odiyifoɔ Zakeo ame ahunu no. Ɛnyɛ sɛ bi obi ba bɛyi w'ataade no de akɔyɛ wo bɔne nko ara, na mmom ahonhom no bi nam a wɔtumi to ɛyɛ nyarewa gu ntaade no mu. Paa! Nti wokɔfa hyɛeɛ a na ahura wo. Na ebia na wotiee no, wonnim, woayɛ saa adeɛ no dada. Na wo ankasa koraa no, ɔhaw bi wɔ hɔ a seesei ɛda wo so ananmu a, woayɛ a wohu baabi a saa adeɛ no firi. Ebia na deɛ odiyifoɔ Zakeo ka yi bɛtumi afiri mu na aba. Ɛno nti na wayɛ samina ne nku no. Bɔ mmɔden ara sɛ wo nsa bɛtumi aka bi na fa srasra na nyi saa adeɛ no nyinaa mfiri hɔ ma wo. Ne nɔmba no a wode bɛfrɛ no no yɛ 0548 29 81 51, 0548 29 81 51. Wofrɛ no a, ɔne wo bɛbɔ nkɔmmɔ na biribi atumi akɔ nkan. Enti odiyifoɔ, yɛntoa so. Bɛyɛ no atua sika no wɔ honhom awie, na bɛyɛ hemaa no nso agye atom no nti ɔde sika no ato bɛyɛ kukuo no mu no, ɛkwan bɛn na wɔfa so a yareɛ no ɛtumi bɛyɛ nipa no? Meda ase. Ɛno na ɛyɛ hu no. Wɔn nti ɛba saa a, honam fam no, yɛde bɛtumi afa aduane mu. Okay. Yɛbɛtumi de afa ataade mu. Wɔn de fa mɔɔ no, wɔn taa de fa mframa mu. Okay. Na times no, wɔn hwɛ wo nipadua no, ehu sɛ wonni banbɔ. Okay. Wo a wonsom Awurade, wo nso so a yɛnim baabi a wonam. Ana ɛhe na wokɔ? Okay. Wogya Nyame akyi di a, ɛhe na wokɔ? Wayɛ adamusa. Kyerɛ sɛ, wopo Awurade a, ɛhe na wokɔ? Okay. Nyankopɔn nko ara na ɛsɛ sɛ wode wo werɛ hyɛ ne mu. Because ɔno na ɛbɛbu ahonhom nyinaa atɛn. Ɔno na ɛyɛ wura mu awura, ahen mu hene. Ɛno nti no, ɛkwan a wɔfa so no, wɔtumi hu sɛ wo ɔkra no anaa wayi no ɛmmra a, honam fam no, ɔhyia wo koraa no a, ɔtumi hu ma wo. Oh, okay. Anaasɛ ɔkyea wo a, ɔkyea wo a, ɛno nti na at times no ɔhu sɛ wɔn a wɔn nim ɛfam ne ade no, ɔbɛ yi ase koraa a, odo ano ayɛ sei, aha, wɔnkyea wo da. Na sɛ bebree yɛde ma wɔn wɔ yi ase. Kɔ yi ase na mo kyerɛ. Yi ase nkyea no, ah! Ɛnyɛ. Hwɛ, o deɛ, da ko ɔn, sɛ ebeduru baabi a mo akɔ yi ase akɔkyea, mewɔ ha baabi wɔ hɔ, mɛma bi adwale, na wokɔ a wode bi aposa wo nsam sei. Sɛ obi kyia wɔ ayie no ase na ɔnyɛ a, wɔbɛtia mu wɔ hɔ. Jesus! Se ɔkɔ ka Jesus ayɛ dɛn? Ne wura bɛfi Jesus no ɔnka. Hɛ? Wo wode dwale. So ho? Wode dwale na wode bi posa wo nsam sei. So ho? Na wode kɔ ayie ase na wokyia a, wɔkyia wo na sɛ wɔnyɛ a, na sɛ adwene wɔ ne tirim ɛyɛ sunsum bɔne bi ana bi a honhom no ɔbɛsɛ bi a wɔkyia no because yɛgye bebree animonyam. Ɛwɔ wiase, yɛgye bebree animuonyam, yɛgye bebree ayi, ofiri ayi n'ase ba, na ne biribiara bɛsɛe. Sɛ ɔyɛ agent, nti ɔyɛ agent na ɔyɛ hwehwɛ wɔ no, wɔn tumi hu sɛ no, na ɔtwerɛ mu ɔbɛkɔ ayie wɔ ha, ayie n'ase na ɔba bɛkyea, nti tena kan. Okay. Na wɔde ne nsa to nsa ma wɔaminya no. Eti me sɛ mekɔ yi ase sɛ mɛkyea a, me me mɛ mɛka sɛ mɛkyea a mɛkyea, menkyea a menkyea because me no wontumi nyɛ me hwee. Nti wokɔ a wotaa kyea? Oh mentaa nkyea. Wontaa nkyea. Moses meyɛ a na mayɛ sei, ahaa na mayɛ sei, Ɛm sɛ ahaa. wosuro biribi. Oh mensuro biribi but ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ da nyɛ Sɛ yi nka saa sɛ ahan mekyea. wɔ hɔ yi na nka woayusu. Nti Oh sɛ nipa bi no wɔ hɔ a meyusu. ɛhɛn nipa Ɛna no mekyɛ kyea sɛ wo a na nka deɛ nti a wateam na meka yɛhu saa sɛ no, odiyifoɔ deɛ nti aba. a meka saa no, me makɔkyea bi ama otiatiam wɔ ayie no ase hɔ. Ei. Ae. Otiatiam wɔ ayie no ase sɛ, Agye bɛwu o, agye bɛwu o. Ɛma nka yɛ akɔyɛ asɛm. So ate aseɛ? Ahaa. Wakɔ wakɔ Ana ɔde obi wɔ hɔ paneɛ. koraa no a, woyɛ no saa koraa no a, woduru hɔ a, ohu. Wotu oyi n'ani sɛdeɛ asɛ ɔne obi di nkɔmmɔ no, na ɔmo Yes. atwam. Na sɛ ɔnkyea wo. Daabi, ka sɛ wagye me. Ɛno no mɛprɛ wo. Papa anaa maame, kyea me. Wɔ hɔ, obi wɔ hɔ a, ɛduru wo nko ara so a, ɔtumi yɛ n'ani sɛdeɛ ɔne obi redi nkɔmmɔ na wɔn awatwam. Deɛ wotwa mu wieɛ a, na wastate sɛ ɛkyea. Sɛ ɛyɛ sɛ wo no, haa, wɔn a wɔaka no, womia wɔn because wɔn nnim hwee. Oh, okay. Na saa ha no, saa ha no yɛntumi nkyerɛ wɔ afidie so. Oh, ei! Odiyifoɔ adɛn na watea mu yi? Ehu paa. Aha na wokyerɛ Yɛkyerɛ no. a, yɛkyerɛ a, because wonim, obi frɛ me phone so, odiyifoɔ, Haban no na wɔkyerɛ no na baako bi kan no a ɛno na menka wotumi sɛ no wɔyɛ sɔfo paa wɔno no Mm, ɔpɛ ɔkɔ deɛ bible ana school adeɛ. ɔpɛ sɛ wɔwie no wɔde bɛyɛ n'adwuma na masa na saa na ɛyɛ no. Okay. Saa adiyifoɔ yi a eh, anaa asɔfoɔ yi a wɔkɔ Bible school a na wɔbɛpɛ sɛ wɔde ahama bɛka ho no, obi ba wo nkyɛn sɛ wobɛsua abɛkyerɛ no? Oh, mɛkyerɛ no but yɛ obi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ Awurade bue w'ani. Ok, ɛma hu sɛdeɛ ɔte. Ae, ɛna no koraa no, yɛwɔ abaa no bi wɔ hɔ a, sɛ wo noa no wɔ kukuo mu, kukuo, pot no mu bi a, garlic wɔ mu, sus, ɛɛ, ɛɛ, yɛfrɛ no sɛ me, ɛne saa wei no nyinaa bi wɔ mu, ɛyɛ ahodoɔ, ɛkɔ, ɛyɛ bɛyɛ 12. Ok. Wo noa nam a, ɔho, wo noa nam a, wo ti na ɛbɛyɛ ɔya kakra. Ok. Wo ti bɛyɛ ɔya kakra, wo ti no ɛrekɔ no, Awurade tumi fa saa nhaban no so ma w'ani bue. Sɛ bi a, ya, sɛ bi a, ɔn sɛ obi a ɔtete nhaban biara no, ɛwɔ sɛ ohunu adeɛ. Saa na ɛteɛ. Sɛ woanhunu adeɛ a, w'ani nhunu adeɛ nkɔ akyire a, ade no koraa no, ebia ɛso koraa sɛ wotɔn, obi ba bɛsɛe no, wobɛda ahu. Nti asɔfoɔ no a wɔpɛ sɛ wɔnya ani no, Yeah. wɔn ba a wɔbɛtumi aboa wɔn. Agye sɛ mehu sɛ Awurade Sunsum ankasa na ɛyɛ adwuma. Ɛne sɛ yɛnya baako mpo. Ɛna obi wɔ hɔ nso so a, ɔpɛ sɛ ɔde ade no yɛ business. Ɔn sɛ nnɛ no nnipa pɛ no saa. Ɔpɛ sɛ ɔba a, na waka n'asɛm nyinaa akyerɛ no. But wobɛka, but ɔntumi nsɔlvo. Ɔde solution no bɛbrɛ wo. Sɛ ɔno abɛyɛ ne godfather. Ahaa, ɔho. Ɛno nso so ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ka Nyame ayi akyerɛ wo no deɛ, na ɛsɛ nka ɔbɛyɛ. Okay. So ade te wada adeɛ kyerɛ sɛ saa problem wei, nnipa wei ɔba sei na ɛha no. But ɔbɛka, but ɔntumi nyɛ. Ɛno mfasoɔ biara nni so. Ade ase, but wobɛka no, na wahu sɛ okay, ɛdeɛ ade no ayɛ sɛ mede fa sei, mede fa sei, na wonya w'asomdwie. Ahaa, ɛno na ɛyɛ better. Ahaa, na sɛ wotumi ka na wontumi yɛ deɛ, ɛno no menkɔyɛ dɛn? Abusua, ebia na saa berɛ yi woretie yɛn, na wowɔ ɔhaw bi a wopɛ sɛ nka wobisa odiyifoɔ sɛ anyɛ biara no ɔbɛtumi aboa wo anaa? Anaa saa ɔhaw no, wopɛ sɛ ohunu sɛ honhom mu deɛ anaa honam mu deɛ no, ɔwɔ ɛho ahoɔden anaa? Yɛwɔ sima kakra a yɛde yɛn nkɔmmɔ no bɛba awieɛ, na yɛgu so kasa yi, wobɛtumi afrɛ na wabɛbusa no saa question no. Number a wobɛfrɛ de afa so no yɛ 0204 905 655. Mpakyɛw tie no yie paa. Ɛyɛ 0204 905 655 ɛno deɛ wobɛde wobɛfrɛ de aba dwumadie no so abɛbusa question anaasɛ ɔno ara ne namba no 0548 29 81 51 ɛno nso wobɛtumi afrɛ 0548 0548 29 29 59 Fa kyɛ me eh, 81 51 ahaa, 0548 29 81 51 Ɛno nso wobɛtumi afrɛ so na woaba na woaba abɛbusa odiyifoɔ sɛ, Odiyifoɔ, me haw nie, na wei wobɛtumi aboa me anaa? Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi afa ɔfrɛfoɔ wei wɔ ha. Hello, good afternoon. Ɔpani mepakyɛw pii anidie mu, wo din ne baabi a wofrɛ fi? Ɛɛ, sɛ wo kasa no wɔ fam paa. Hello. Mepakyɛw se. Wotumi nka, mepakyɛw wotumi nka. Ah, mepakyɛw mete wo nka, kasa ma me. Mɛsi deɛ ne deɛ mu a mefa di ne se kakra. Okay, yɛtie wo. Mepakyɛw a me mebusa mepɛ sɛ mebisa ɔpanyin sɛ mepakyɛw sɛ obi ba ne hɔ nom a like ɛda no ara na obetumi awie n'adwuma amena kɔ anaasɛ gye sɛ ɔkɔ san ba. Ah, wopɛ sɛ obisa sɛ sɛ wode wo haw ba a da no ara na ɔbɛhwɛ wo ama wakɔ anaa gye sɛ ɔkɔ san ba? Ahaa, because obi wɔ hɔ a na wɔ baabi a ofie kɔ ɛkɔ aba no wa. Nti obetumi ahwɛ wo da no anaasɛ sɛ ɔkɔ san ba. Okay. Okay. Odiyifoɔ deɛ ɔbisa no no, ɔse ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ ɔde ne haw ba a, saa da no ara na bɛhwɛ no ama no akɔ anaasɛ ɔbɛkɔ asan aba? Ah, sɛ ɔbɛduru hɔ a, na mahu ɔhaw korɔ a ɔde baeɛ. Yes. Ɛna ɛnyɛ me na meyɛ, Awurade na ɛfa me so ayɛ. Okay. Enti wobɛduru hɔ a, atoans no bi ba, atoans na ade no ɛyɛ no agyae. Ebi wɔ so a, ɛyɛ sɛ yɛyɛ aduro ma no. Okay. Because ade no awɔ no so akyɛ a. Odiyifoɔ kura duam Ɛno na deɛ, yɛmfa ɔfrɛfoɔ yo. yi so ha. Hello, good afternoon. Ɔpɛni mepakyɛ wo din baabi a frɛ fi. Ah, wo nua Joe deɛ ɔkɔ bɛn. Yoo, ee Joe, apom bɔkɔɔ deɛ. Yoo, w'adaworoma yɛ tie o. Nanso ho yɛ deɛ. Me nso me ho yɛ paa. Joe yɛ tie o. Odifo deɛ na metia na asɛm na ɛhyɛ n'adwene kakra mepɛ sɛ odifo the truth. Ɔsɛ na ɔka bi sɛ abayifo tumi tɔ adeɛ bi de bɛto bi na ebi a ebi nya. Nanso Bible nso ama yɛahwɛ sɛ ɔbonsam tumi yɛ deɛ ɔpɛ. Ana adeɛ a ɔma obi tumi mpanyinfoɔ tumi wɔn tumi yɛ adeɛ to abusua mu na ebi edu baabi a mpanyinfoɔ no nyɛ wɔ mu na ebi a na amammerɛ ma ade na afei ɔso yɛ adwuma wɔ abusua bere a bɛsi ɔbonsam nneɛma biara wɔ wɔ akyiwadeɛ hɔ no obetumi aboa ne ho anaa. Joe, wo wote ne question no yie? Joe, yɛanto question no yie, nka wobɛtumi asan aba biom a, na yɛ a na woama ano so kakra ama yɛ. Ɔn sɛ yɛsi abɛ yɛsi ɛbonsam adeɛ bi a yɛde ɛkɔpem enti ɛnkɔpem awieɛ. Ana me nananom akɔyɛ adwumayɛ bi ato me fie, sɛ ebia efie hɔ deɛ wonya kɔtɔ yɛ fie akɔbɔ bi. Me nananom a wɔyɛɛ no, wɔn nyinaa awu kɔ. Anaa mɛyɛ ase kwate biara meyɛ ma no, wɔnyɛ ma no bi. Ɛna ade no ɛnk ɛso nkate short na afei ɛda so ɛreyɛ adwuma. Ade a ɔbonsam so adeɛ biara ntumi nkɔpem baabi a ɛmfa sɛ ɛdu baabi a ɛpem sɛ obi kɔgye sika bi a ɔdu baabi a na wawuo na saa ade no nko ara deɛ nyaeɛ no deɛ ɛntumi nsɛe ɛbɛtumi asi nipa no so saa bɛyɛ 500 years. Aber a nna hɔ no, owu koraa mpo a wɔnnyɛ ho agyapa, wɔnnyɛ ho amammerɛ biara. Okay right mate wo nkɔmɔ no ase eh, odiyifoɔ bɛyi ano na yɛmfa ɔfrɛfoɔ yi ansa hello good afternoon. Good afternoon brother me bɛsɛn. Bɔkɔɔ mepakyɛ wo din baabi a frɛ fi. Ah Collins ni Akonahu Zongo. Yoo Collins wadaroma yɛtie wo. Na me pɛ sɛ me busa odiyifoɔ ma me sɛ, ebi a ɔbɛwu ɔbɛwu na sɛ mo kɔ sie no wie a, afe no so a mo kɔ yɛ biribi san fa ho anaa sɛ ɛno ano no? Asɛmbisa no no. Ok, medase. Odiyifoɔ wɔ ha, ɔbɛyi ano. Eh, odiyifoɔ, yɛnhwɛ eh, Joe question a na ɔbisa no. Ok. Wɔse yɛnim sɛ bonsam adeɛ ɛyɛ a na ɛnkɔsi awieɛ. Nti obi koraa kɔgye sikaduro a, ɔbɛhwɛ bɛduru baabi na ate kɔ, anaa ebi a na ɛde ɔsɛe ne amaneɛ bi aba. But adɛn nti na abayifoɔ nko ara no kɔtɔ yareɛ anaa wɔde biribi bɛto abusua mu a, ɛbɛtumi ada mu afebɔɔ bi a 500 years koraa na ɛda so da mu? Medase. Sɛ ade no, ɔn sɛ Nyame asɛm no, ɛyɛ ahintasɛm o. Ana abɛbuo wɔ mu. So wate aseɛ? Saa ahonhom no a yɛreka wɔn asɛm no, wɔn bɔne na wɔdi no. Ɛna Adam ɛka kyerɛ wo sɛ, ɛte sɛ deɛ wɔde coins anaa biribi ato ɛpo mu. Ɛnya kɔtɔ mu a, ɛhe na wokɔyi no? Ana ade no nso so, ɛyɛ adwuma, ɛyɛ adwuma, ɛyɛ adwuma saa. Enti wo no, nipa no a wowɔ mu no, sɛ Awurade tumi ne ne banbɔ anyɛ kɛse wɔ wo so a, Masa, ebedi mo nya saa ara kosi sɛ wo a wobɛba mu no a, ɛɛ, sɛdeɛ Bible ka sɛ, wɔtua agya no amumuyɛ so ka ɛfa ma so kɔsi awo ntoatoasoɔ. Ebia merekasa yi, ɛyɛ mfomsoɔ bi na ɛbɛdaa hɔ a ɛmaa Satan nyaa kwan bɛwuraa abusua no mu. Ɛno nti, ɔnyaa kwan bɛwuraa mu no, ade no redi nya da abusua no mu, ayɛ sɛ ɛda mu. Na mmom, wo a wobɛfa Nyankopɔn yie, ahyia Nyankopɔn diyifoɔ bi a ɔbɛsoma wo no, Ade no tumi te. Ok. Abusua nso bɛtumi afrɛ 0204 905 655, 0204 905 655. Wo nso bɛtumi afrɛ na wode w'asɛmmisa deɛ aba. Na na opanin baako nso bisa sɛ, sɛ bi a ɔba eh, wawu na wakɔsie no a, ɔse ɛdi, wote saa question no? Mete. Aha, na ɔse sɛn? Ae, ɔse sɛ bi a ne, ne ba wu na ɛwɔ sɛ eh, eh, bosome, afe no so a, ɛwɔ adeɛ a ɛsɛ sɛ wɔyɛ Woyɛ ma ma no. no anaa? Aha. Ah, ɛwɔ hɔ. Na ɛno no, Sɛ akɔyɛ biribi sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nneɛma no bi nsan nsi bio no nti, yɛwɔ nneɛma bi a yɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa adeɛ no bi nsan nsi bio. Kura deɛ ma me na menfa ɔfoforɔ. Hello, good afternoon. Hello. Ɔpani mepakyɛ wo din baabi a frɛ fi. Mekasa firi Agogo. Yo. Wadaroma yɛ tie o. Mpakyɛw na eh, lesbians ne masturbations ne gayism no deɛ onim ho asɛm ana? Sɛ ɛfa nhahama a wɔde bɛsa ho yare anaa? Ahaa, wɔde bɛsa ho yare ne ɛso nsusuansoɔ no deɛ wo, ɛgye bɛ sɛ wonim anaa? Ok, eh, yɛbɛbisa no na wayi ano ama yɛ, wai? Yo, meda ase. Odiyifoɔ, deɛ wobisa ne sɛ, sɛ obi yɛ gay anaa obi yɛ lesbian na ɔpɛ sɛ ɔgyae a, ɛno nso wowɔ ho ahoɔden? Ahaa bi wɔ hɔ a bɛtumi de ama saa nipa no? Ɛnyɛ ahoɔden koraa asɛm koraa no a, ɔn sɛ ɛyɛ sunsum o, ɛyɛ honhom. Spirit no ɛhyɛ no de no yɛ saa. Sɛ wo yɔnko wokɔfa wo yɔnko bɛrima to deɛ, wokɔfa wo yɔnko baa deɛ, ɔn sɛ ɛyɛ suns adeɛ bi na ɛhyɛ wo. Nti ɛno no nipa no bɛduru a, wei deɛ sɛ ɛyi ɛnyɛ ɛyɛ bi ɛyɛ yi. Maame mfa ɔfrɛ Wei deɛ ɛnyɛ yi koraa, ɔmmra. Yɛmfa wei so wɔ ha. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mepatwa wo din baabi a. Pakyɛ frɛ me ama me sisi bɛkwae. Ante bɛkwae. Mepakyɛ. Yo, wada roma yɛ tie o. Mepakyɛ o, wotumi kɔte ahaban bi. Mhm. But ɛbɛwie akyerɛ na ɔde yɛ aduro a ɛnyɛ yie. Obi tumi ka sɛ um, ahaban no koraa obi wɔ anibɔne a wasɛe no. But nka yɛse nka tumi wɔ ahaban no mu paa nso no. Menim deɛ nti a ebi a Ɛtumi ba saa. obi wɔ tumi bɔne a otumi san so sɛe ahaban no a ɛwɔ tumi a ɔde yɛ adeɛ koraa ɛnyɛ yie. Ok, meda ase. Zakeo, aketesia nso asɛm deɛ no no sɛ ɛsi dɛn na obi tumi kɔte ahan na ahaban so ɛsi tumi wom na afei yɛ sɛ obi de n'ani asɛe tumi na ɛwɔ ahan no mu ɛsi dɛn na ɛba saa? Meda ase. Yɛwɔ nhaba seven bi wɔ hɔ a na meka ho asɛm yi. Saa nhaba seven no, ɛno no, sɛ wokeka ne nyinaa bɔ mu a, ɛyɛ adwuma ma onipa biara a ɔwɔ wiase. Nhaba seven no, ɛyɛ adwuma ma onipa bi a ɔwɔ wiase. But ebia na saa yɛn nuabaa yi a ɔrekasa yi, ebia na ɔno no, saa nhaba no a ɔkɔteɛ no, ɛne ne kra no mfa. Okay. Nhaba no, ɛyɛ obiara ne deɛ. Obi wɔ hɔ ɔbɛ use, ɛne no bɛfa. Obi wɔ hɔ nso ɔbɛ use, ɛnyɛ no. Okay. But saa nhaba seven a mɛka no a, yɛka mmiɛnsa wɔ ha no, saa four no a aka no, sɛ yɛde ne nyinaa ka ho de yɛ adeɛ ma nipa no a, ɛyɛ adwuma. Because ɛno deɛ Awurade kaa ho asɛm ankasa. Ahaa, a, ɔn sɛ biribiara wɔ adeɛ bi a ɛtumi ɛboa. Okay. So ate aseɛ? Ahaban bi wɔ hɔ a, Kofi bɛ use. Yes. Ɛmmoa Kwadwo. Kwadwo bɛ use, ɛmmoa Kofi. Okay. Ɛna yɛwɔ ahaban bi wɔ nso so a, nnipa no nyinaa bɛ use a, ɛbɛyɛ adwuma ama wɔn. Okay. Ahaa, ebi te sɛ ahaban a meka no a, meka sɛ ɛyɛ seven no. Ɛyɛ powerful a ɛme ɛne ne num ne saa yi ne ka ho no. Okay. Ɛnya four ne ka ho a, adeɛ bi a yɛde yɛ no ma nipa biara no, ɛyɛ adwuma. Sɛ te sɛ bi wɔ hɔ a, obi wɔ sika tɔ ne nsam a, ohu deɛ sika no bɛyɛ na ahye. Obi wɔ hɔ a, sika ntumi ntena ne nsam, ɛne nneɛma basabasa a sika ba ne nsam a na ɔhaw to no. Onni sika a, ɔyɛ okay, but sika bɛto ne nsam a, afei ohu deɛ ɔde sika no bɛyɛ na sika no ahye, ɛntena no. Yɛyɛ saa nneɛma no ma no a, ɛboa bue wo so ma biribi a woyɛ biara no, ɛyɛ kama. Right, yɛ berɛ no yɛ ayɛ be. Da bɛn na wode tena ase na fan na asɔre no wɔ ne nnwuma bɛn na woyɔ? Meda ase. Nnwuma a meyɛ deɛ, bebree. Te sɛ obi a ɔwɔ stroke, obi a stroke akye no, ɔwɔ pressure, ɔwɔ diabetes, ɛne saa asikyire yadeɛ no ne ɛnam yadeɛ, gono ne saa ulcer ne saa nneɛma no nyinaa no, ɛne awoɔ deɛ, Awurade de ɛho aduro ayɛ dɛn? Akyɛ. Sɛ biribi abɛda ne nofo mu, sɛ biribi ahono no, ayɛ nsɛnnennen ne saa nneɛma no nyinaa no, Obeduru hɔ a, ɛbɛkɔ. Enti na yɛkyerɛ sɛ Awurade de baa sɛ Nyame yɛ adom a Saturday obi a ɛba a wɔmfa coins, ten pesewas, 20 pesewas, 50 pesewas nkosi one cedi. Nnipa no bɛduru hɔ a, yɛhwɛ na ne deɛ no, honhom mu adeɛ a wɔde haa no no, wɔagye no animuonyam, n'awareɛ, n'awoɔ, wɔde tɔɔ adeɛ bi too no so no, sɛ mehwɛ na ɛyɛ 20 pesewas a, mɛma wɔayusu 20 pesewas no anaa 10 pesewas no. Na sɛ yɛgyina so, yɛbɛmu ara na wɔagyina so o. Saa tam no nneɛma a ɛbɛsi no, wobɛhu sɛ saa asɛm no yɛka no, ɛnyɛ fake anaa ɛnyɛ agodie. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ wodeɛ no yɛ 10 pesos anaa 20 pesos a, ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Saturday. Enti obi a ɔbɛba no, sɛ wankɔ yie na ɔba de saa kwanse no ba a, Nana, ɛnokwasɛm yi sɛ Nyankopɔn sɛ yadeɛ biara a ɛyɛ sunsum yadeɛ, ɛyɛ yadeɛ a atena so akyɛ no, ɛbɛfiri ne so akɔ. Ɛda yɛ Saturday. Enti obi a ɛba a, na wasan de ne gallon nso so aba. Wobɛkyɛ aduro? Mɛsan akyɛ aduro. Okay. Ana mesan wɔ nku no bi nso so. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Nku no koraa meba no obi ka ɛma me de bi hyɛ nti kakra koraa wɔ ha. Okay. Ɛne samina ne ade no. Nti ɔbɔ ade yɛ adom a Saturday deɛ ampa yɛ bɛdwa. Obi ankɔ yie. Mesrɛ obiara sɛ kɛ ɔni abere. Obi ankɔtena yi ase. Wɔmfa coins no mmra. Okay. Ɛda yɛ Saturday. Na mpaeɛ a Saturday direction wɔ no no. Wow. Ampa yɛ bɛdwa. Zakio number no yɛ sɛn? 0548. 0548. 29. 29. 81. 81. 51. 51. 0548. 0548. 29. 29. 81. 81. 51. 51. Odiyifoɔ Sakeo nie, Ahotɔ nkwagyeɛ nie. nie. Odiyifoɔ Sakeo nie, na ɛsɛ w'ahotɔ nie. Very good. Odiyifoɔ Sakeo nie, ɛsɛ biribiara yɛ fine. Yɛda wo ase. Awurade nhyira obi biara. Abusuafoɔ meka wo sɛ ɔpanin yɛfrɛ no Odiyifoɔ Zakeo. Asafo yɛfrɛ no Yehoshua is my sal eh, saviour anaa my salvation eh, saviour ɔho Yehoshua is my saviour. Aha, Yehoshua is our saviour. Wɔno na ɛda asafo no ano. Ɛyɛ Kenya ase na ɔwɔ. Na Kenya ase no, wo se wobɛsi wɔ ɛyɛ Gyidi Junction. Wosi a, taxi rank bi wɔ hɔ. Wo se wokɔ downtown. Na anyɛ dorɔ so deɛ na busa Odiyifoɔ Zakeo a. Nana wonim, me berɛ ni koraa nti no na wei wei yɛ ɛyɛ dua bi o. Ɛno nso yɛ dɛn no? Obi a ekuro atu no a, ekuro no nwu sɛ ɛyɛ. Nkudaa. Ɛyɛ diabetes sɛ ɛyɛ kuro a atu na ɛnkɔ no. Nana saa edubena wei no deɛ ɔwɔ awurade. Ɔmmoa me na me me ba me nkyɛ. Me nya me tena kyɛ nnuro nyinaa na egu mu no. Ɔmmoa yɛn. Adubena bɛn no no? Oh, wo de wo noa na de nkyena boɔ tum de mia me no sɛ yɛ diabetes sɛ yɛ de ekuro ebe ku no because diabetes no ne nyinaa yɛ wɔ n'aduro wo nom no na de wei ne mia ekuro no atu sɛ deɛ akyɛe na ɔtwe mmienu. Meda ase. Enti sɛ wotie na woyɛ obi a wanya diabetes na ekuro atu a, eh, mepakyɛw ɛma saa diabetes kuro no nku wo sɛdeɛ a ne yɛka no. Woba Odiyifoɔ Zakeo a ɔbɛnya aduro ama wode mia kuro no a ɛbɛkɔ. Enti frɛ no wɔ 0548 29 81 51 024 eh, 0548 mofa nkyɛ me 0548 29 81 5 eh, 51 Aduro wura no no hann deɛ ɔwɔ bi papapapapa eti yareɛ biara no wode kɔdan na ɔbɛboa wo. Afia ɛwɔ fie ha eh, Black Sun ɛwɔ ha a yɛsan bɛtoa nkɔmmɔ no so de ama wo. Aba afie akɔ aba biam. Yɛ gya ɔda me. Wate odiyifoɔ Zakeo nka. Mate ne nka. Wo wura. Seesei a baabi a kuro wɔ biara, waka baabi a kuro wɔ biara. Ɛnyɛ kuro biara na ɛdi mia. Ɔsɛ ɔse kuro biara. Ɛnyɛ kuro biara. Wodeɛ Zakeo. Odiyifoɔ sɛ ɔse kuro biara. Ɛnyɛ kuro biara. Wate aseɛ, wɔse kuro biara. Odiyifoɔ Zakeo ɔse kuro biara. Kuro bi wɔ hɔ a saa wuo no yɛde kɔ kuro, yɛde ɛɛ saa kuro no yɛde kɔ wuom. Saa. Ɛno yɛno. Anka saa kuro no bia no tena deɛ. Yɛ okuro no tena nsuo hyia so. Ekuro bia yɛ koku no. Dabi. Ekuro wei deɛ saa kuro no yɛ mia mpo. Saa. Ɛno yɛde abaa na ebom. Oyɛ smart o. Meka kuro na ehu kuro. Sɛ mi ni ano. Ɔsi kuro bia. Sɛ mi yɛ yi o ti. Wate aseɛ. Wobɔ w'ani pɛrɛpɛrɛ mmiɛnsa kura bɛ te aseɛ. So ɔnya line no. Ekuro bi yɛ guy. Ekuro bi yɛ chef. Ekuro bi fa dɛ. Ekuro bi gyina brɛne. Wate aseɛ. Ekuro bi wagye toast tash. Yes, go back to mana. Afia kyerɛ aburo dua. Ɔda me. Hu ana asɛ ma feel très bien très bien. Wate aseɛ. Me so hu ana m'ani agye. Ɛna na kyerɛ sɛ ɔho. Wate aseɛ. Saa yɛ ara no. Eti ɛba saa me tuufoɔ no watie. Oh, mate aseɛ. Aha, eti deɛ black sand ɛhwehwɛ no yɛ ma no. Ɛsaa. Yɛ ma no. Black sand deɛ nkyɛ sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɔmfa biribi nto so ansa. Saa. Money na hand, back na ground. Wate aseɛ? Ɛne ma ne ma bi ma ne ma bi ɛsɛ ne hia sika. Rɔsi abɔ bɛkyi na kɔ. Afi ato adeɛ kakra ma yɛ yɛwia yɛtoa nkɔmmɔ so. Okay. Yɛkɔ Lufa tablet ne suspension eto bi nkɔ pharmaceuticals nsa ano adwuma atena yɛ ne akɔ akɔpɛ mmoa de afiri hɔnom a na yɛpɛ aduro yi de akum malaria. Yɛnkɔ Keo Kane Mmrom Castle nhwɛ anim. Na yɛmfrɛ 0541 2687 21 yɛbɛgye wo so. Aben Herbal Clinic, yɛwɔ Kwadaso Nsuom 5 Junction. Yadeɛ bɛn ara na yɛnyɛ nsa. Mmarima a montumi nnyina so wɔ kodwotɔfoɔ no, mommra. Diabetes yɛtutuutu mo kuro no mommra. Ani yadeɛ ne twerɛ a ɛregu nipa anim ase no mommra. Yam kuro wode nsuo koraa ka w'ano a na biribi reyɛ wo. Deɛ ɛhia ne sɛ wɔakye wo yam kɔm kakra ara na wotwa agya w'adwo. Hernia ase bɛtu, typhoid bɛkɔ, liver mu yadeɛ bɛkɔ ama gonorrhea Ɔno nso adwane. Asthma ehe ehe bosome biara no ɛbɛkɔ. Aduro wɔ hɔ me nua, ɛnka sɛ aduro no na nya nya aduro. Yɛkɔ Aben Herbal Clinic ne yɛfrɛ number yi a, 0545 30 50 87 ɛna 0508 12 43 41 yɛbɛgye wo so na yɛkɔ ɛyɛ boafoɔ Nyame asɛm foundation Easter donation na mekasa yi foundation a meka ho asɛm yi wɔtete mmabunu mmaa ne mmarima ma wɔn saa mason skills no bi free ɛnɛ ɛban mmaa si dan a ɛyɛ yie. Saa ara na mmarima nso si dan a, ɛyɛ yie. Enti akuo yi, n'adwuma a wɔyɛ ne sɛ, wɔto nsa frɛ wɔn a ɛwɔ bie no wɔhu mmɔborɔfoɔ mmɔbɔ kɔ wɔn mmoa sɛ, sɛ ɛyɛ ɛyɛ Aboafoɔ Nyame Asɛm Foundation. Wɔto no ho asi hɔ sɛ wɔbɛtete mmabunu wɔ aberɛ a wɔnnye wɔn kaprɛ no. Yɛbɛsrɛ philanthropists, Wɔn a ɛboaboa nnipa, ɛsisisisi adan ma schools, ɛkɔ mmɔfra mmoa, kɔ ankorankora mmoa sɛ wɔn mmrae na wɔn mmɛboa kuro yi na anisoadehu ne botaeɛ a wɔde retete mmabunu no wɔntumi nyɛ. Ebi yɛ aduane wode brɛ yɛ a yɛbɛgye, sɛ ɛyɛ mmo, sɛ ɛyɛ aburo, sɛ ɛyɛ vegetables, biribi biara. Afei mmarima ntaadeɛ ne mpaboa a yɛhyɛ, ne nyinaa mode brɛ yɛ a yɛbɛgye. Bed spread, deɛ yɛfrɛ no bed sheet, bed sheet no, ɛno nso yɛbɛgye. Tɛɛfa kakra na mobɛnya aka yɛn ho a, ɛno nso so yɛbɛgye. Saa nneɛma a mode bɛba abɛboa yɛn ama yɛn nso yɛanya ahokeka de ɔdɔ a yɛde rekyerɛ mmɔfra yi adeɛ firi a yɛnnye kaprɛ yi, wobɛtumi de aba Kumasi Third Junction, ɛyɛ Victory Baptist Church nhwɛanimu pɛɛ. Nkran nso so na wowɔ na wohwɛ Facebook na wotie program no a, bra bɔdwe ase. Ɛyɛ Agyango Information Centre. Yɛsrɛ wo, sɛ deɛ yɛreka yi aka w'akoma, ɛyɛ obi o na atu ne ho asi hɔ saa no, sɛ ɔreyɛ nnipa bi adɔeɛ, ɔfiri nnipa bi mu rekyerɛ ne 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 pɛ mu kyerɛ nnipa bi adwuma, me nua, ebia na wontumi nkyɛ but wobɛtumi aboa. Boa yɛn na frɛ number yi wɔ 0243 23 71 99 ɛna 0249 37 91 42 Awurade nhyira wo. Alhaji Sidibe wɔse the glaucoma and the cataract doctor and the trachoma himself yɛka ne nyinaa gu pubunum ne ahyata wɔn mo. Alhaji ɛɛyɛ anwanwadeɛ wɔ kurom hanom a ɛbɛn ne yadeɛ so a wontumi ntwa Alhaji no ade no agyira. Ɛnna mu mmerɛyɔ Sika a ɛhye wɔ nipa nsam anɔpa awia anwummere anadwo dasuo mu amfa anyɛ hwee nso ase. Alhaji se bɔ mmɔden abɔ anan yɛn na bra ne nsraban mu na bra bɛgye w'ayaresa ɛne w'ayarehwɛ. Wo deɛ woduru Namon Zongo Masalachi a wo so pɛ Alhaji Sidi ba abɔfra mpo de wobɛkɔ. Ɔse sɛ ne yadeɛ no adi afe de kɔsi mfeɛ du a ɔturo challenge ama wo. Bɔ mmɔden na bra na woabɛhu w'ani so adeɛ. Frɛ 0240 99 43 62, 0240 99 43 62. Skin City Laboratorium. Me nua, wedeɛ ho asɛm na yɛreka no saa no, ɛnyɛ biribiara kɛkɛ. Na wedeɛ nso, yɛmmɔ no mmɔkwaa. Ɛna deɛ wowɔ nnamea yɛ wo, ɛduru mmerɛ bi koraa a yɛkyerɛ tumi ka sɛ, oh, bra kɔkɔɔ no, oh, sista kɔkɔɔ no, sista tuntum no, sista chocolate no, ne nyinaa ɛka nnipa kwan a yɛfa so describe yɛn ho. Ɛno nti ɛntena hɔ ma no nsɛe. Saa na pimples wɔ w'anim a, oh, sista no a n'anim pimples bebrebe sɛ sɔneeɛ toɔ no, ne nyinaa wɔde kyerɛkyerɛ kwan. Saa ara nso so ɛna w'ani ase atwa nkanko na wo nsa akyi yɛ tuntum ɛso oh wahu sister kɔkɔɔ fɛfɛ a ne nsa akyi tum yi ne nyinaa yɛde describe nipa na ɛnam sɛ yɛnfa yadeɛ ɛntaage nipa ɛnfa mfiri no nti skin city wɔ hɔnom sɛ saa adwuma no na ɔbɛyɛ ɛno nti fa ne nyinaa kɔ oh n'ano ayeforo a na yɛtwe ne pɔn so ara nso n'anim ayɛ pirikisii. Emergency bridal skin enhancement ne nyinaa yɛyɛ, stretch marks yɛyi firi hɔ nom, wo skin no asɛe sɛ deɛn apaapae ama wrinkles aba ani a, yɛtenetene no. Bra Affordable Housing nhwɛ anim pɛɛ wɔ Asɔkɔre Mampong na frɛ number yi wɔ 0248 93 62 97 0248 93 62 97 Twins Powers Ntaafoɔ tumi Twins Powers Ɔn sɛ tumi ɛdɛ Etu ka tumi ho asɛm a wode ɔdɔ ne ahokeka a tumi ɛdɛ nti Black Star koraa te ha ɔsere Ntaafoɔ tumi yɛ adwuma sɛ wonkɔsɔ nhwɛ yɛ kɔsɔ hwɛ na gye wo samba W'awadeɛ a ɛreguo, w'awadeɛ a ɛreyɛ basaa, awadeɛ a twɛdeɛ kuturuku wom, awadeɛ a barima mpɛ ɔbaa anim ahwɛ, ɔbaa mpɛ barima anim ahwɛ, ne nyinaa ɛnyɛ kwa. Ewiase biribi nni hɔ a anka yɛda anka yɛnto yɛn pono mu. Enti ɛmfa nneɛma tra saa. Promise and fail, Yɛhyɛ wo bɔ na ano abaayewa bi so ɔnam kaa bi a na bɛhu a na agyina na wama no complimentary card ɛkyerɛ bɛhwehwɛ me. Afei adeɛ kye wakɔ yɛ nipa nsɛ me na mefrɛ woɔ. Wɔmfrɛɛ no. Ɛnna wabisa n'adamfo bi sɛ, Na deɛn na ato meɛ yi? Mede complimentary card no nyinaa kyerɛ man ne se still nyɛ mea. Wahu deɛ promise and fail ayɛ o, me nua. Kɔ Twins Powers. Akwantuo mu dadwene wo try a ɛmfa. Country biara woatry sɛ nka wobɛnya so visa na wakɔ akɔdi paa hɔ nso ɛnkɔ. Yadeɛ wei kɔ ne wei aba, wei kɔ ne wei aba, wei deɛ wosɔre a ɛtumi koraa deɛ mbɛyɛ de na wode adan nnwom to, wobɛwu. Kɔ Twins Powers na kɔgye w'ayarehwɛ wɔ Abrepɔ Highways. Broni kurom. Yɛyɛ adwuma Dwoada anɔpa nnɔnsia ne yɛpon anwummere nnɔnsia, Ɛbenada anɔpa nnɔnsia ne yɛpon awia dumienu, Efiada anɔpa nnɔnsia ne yɛpon anwummere nnɔnsia, Memeneda anɔpa nnɔnsia ne yɛpon awia dumienu. Ɛnneɛ na yɛnkɔ yɛn WhatsApp platform no so na mebobɔ numbers no obi de saa ɛwɔ 0248 69 9898 ɛna ɔda mede yɛ mɛtwe wɔ ha. Adɔfo wei yɛ WhatsApp no. Normal text line no yɛ 0244 81 67 85. Wo sɛ mbaa no ma pɔɔ so. Ɔda me ɛno na ɔde didi wɔ ha. 0244 a wate 81 wama so 67 wafa 85. Wo a wantumi antwerɛ nɔmba bi a na ɛfiri ne ɛfire. Twins Powers ntafoɔ tumi ɛyɛ adwuma. Na ɛreyɛ adwuma saa no nti, haai, na nkurɔfoɔ de numbers no didie nti, oh, na ebinom firi wɔn office de bɛgyina asereɛ nti, oh, Abiba ayera. Obra so. Abiba ayera. Obra so. Abiba ayera. Waba. Abiba, Abiba aba. Ɔmae. Abiba, yɛrehwehwɛ wo. Obra so sɔre. Yɛhwehwɛ wo akyɛ. Sɛ wohyɛ baabi na agye w'ani a, yɛsrɛ wo, pue bra hɔ a, na anigyeɛ no yɛ. Sɛ nnipa aboafoɔ bi so na ate wo so atwi a, In the name of Jesus Christ ɔmo nya awu mu na bra na ano ɔba no wo nua bɛɛma Mohammed Dramani Bernard Golo ɔmo ahwehwɛ wo akyɛ dodo abusua no retwa adwo dodo ɛno nti wo bi a wohu Abiba a wɔfiri ɛyɛ Wedana se wɔɔba Kumase New Suame Bolga Station abɛfa car na nipa bɔɔfoɔ bi anaaso wɔno ara na ahu kwan na wayera a frɛ number wɔ 0553 41 3708 ɛna 0598 71 8201. Mpakyɛw sɛ me time aso. Ah so. Woyɛ sure? Megye di paa. Mpakyɛw bate. Sɛ wiase deɛ ɔno didi. Wama akɔ so yɛatumi asɔre afiri hɔ aba abɛsere bɔ ha kɔ. Yɛse wiase deɛ ɔno didi ɔna ɛwe ɔnam o. Ɛɛ sɛ deɛ yɛ must. Nti ɔyi m'aduane so na mawe. Meyɛ dɛn na meyi weeɛ? Nti me nso medi w'aduane. Mpakyɛw na ɛyɛ dɛn na meyi weeɛ? Sɛ anyɛ saa nka obi koraa mɛtwɛ no kɔ nhwɛ sɛ what is cooking. Ɔba fie akyea brodi anaa ten ka anaase ɛɛ in the name of Jesus. Jesus nso na ɛte wo nkyɛn. Yɛfrɛ no Jesus. Ɛɛ ɔsɛ ɔno na ɛyɛ Jesus Christ no. Wayɛ awie. Hwan na ayɛ awie? Papa, take your seat, nanso take your seat ma me na afei. Mepatwa, ose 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 bra yesu na Jesus Christ. Eh, na Jesus gyina wo nkyɛn, sɛ nti na wobɔɔ din no ɔsɛ wayɛ awie no. Saa, wo ne Jesus. Oh bra, fans wei deɛ so o. Agyenkwa fans wei deɛ so o. Saa. Ɔnsɛ de ɔmo si hu no koraa, ɔmo sɛ ɛɛ disciple no koraa na ɔmo nhu sɛ ɔno a. Saa. Ɔmo na sɛ saa na ɛwɔ. Adi nti na ɔmo nhu sɛ ɔno. Ɛna eduru baabi koraa na ɔde sie. Na ɔde Jesus. Na sɛ nipa no abakɔ, so abakɔ. Hwan a? Jesus no, so abakɔ. Daabi, daabi, ebi mma mma wiase koraa da. Jesus mmaa wiase da. Daabi, daabi. Enti Yesu se nea Buronya ɛbɛso nka Easter yi bɛyɛ yi a me ahwɛ yi. Ɛnde yɛ deception. Ei, na adeɛ nni hɔ nom, ɛyɛ dɛn na yɛtumi de yi sini? Wokɔ kyerɛ me sɛ aha na yɛsie Yesu a, mɛbɔ w'asom. Ei. Ah. Ɛwɔ Israel, ebi nni hɔ koraa. Wo na woka anaasɛ Israelfoɔ na ɛka? Ɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ no no. Because wohu sɛ Nyankopɔn Ɛwɔ Bible no mu. Nyankopɔn ɔse ɔkakye the crafty man in his craftiness. Aseɛ kyerɛ sɛn? Sɛ woyɛ wo ho nyansa a ɔbɛkye wo. Ɛhaa nti saa. Enti Jesus bia mmaa wiase da. Bra Bible wo sɛ wo quotation bɛn a? Quotation bɛn na ɛka sɛ Yesu bia mmaa wiase da? Ɔno ɔse deɛ ɛwɔ Bible no mu nyinaa yɛ ahintasɛm o. Ɔyɛ star ɛna ɔyɛ promise. Ɛda asase yi so a ɔba wiase ɔba ɔba so a because ewiase hɔ nyinaa ɛyɛ ɔno nti na ewiase no wɔ hɔ. Nti hwan na ɛbɔɔ no asɛnnua mu no? Asɛnnua no ɛyɛ ɛyɛ in the spirit o. Ɛna ɛbaa bible no mu. Da sɛ deɛ ɔwɔ ha nyinaa ɛyɛ spiritual o. Nti wo yɛbɛbɔ wo asɛnnua mu? Ɛyɛ in the spirit. Bra Me ti sensɛn hɔ. wo hwɛ. Wo ti sensɛn hɔ. Yeah. Ana anan wo ti wɔ fam ana anan hwɛ soro. Saa. Ade nti na yɛhange as a lamp. Ɛna mogya so ne mu. Ana mogya nwunu wo. Onipa bi anaasɛ wo nko ara. Yɛtoto wo. Menka meka dɛ mfa mu kyerɛ wo a ɛyɛ nsɛm bebree but. Ee bra deɛ asɛm na akeka wo hwɛ wo se wei ne nyinaa yɛ honhom mu asɛm Ɛyɛ honhom mu. nti ten commandment no honhom mu asɛm. Hwɛ ɛno saa tam a Christ ne mae na law ne guide wo nti na na wowu no. Nti na na woyɛ dɛn. Nti si a waba yi deɛ yɛnwu. Sɛ agye sɛ wotie asɛm no. Nti tie w'asɛm a yɛnwu. Aha, wotie because me nkyerɛkyerɛ a mebɛkyerɛkyerɛ no, ɛbɛma woahunu kwan no. Nti wo nkyerɛkyerɛ no ɛne sɛn? Bebree, me, me, me nkyerɛkyerɛ a mebɛkyerɛ, wotie a. Mentumi nka m'ano wo, nto mu o. Woka to mu ɛnyɛ yie. Wotie a woyɛ bɛrima a wokɔ, wo, wo bɛrima. Sɛ wanya, wagye w'ani so. Ɛnɛ magye m'ani so. Christ na ɛte me nsa nifa so yi. Ah, wagye n'ani Ɔno so. nso manya Me nkyerɛkyerɛ a nkwagyeɛ. mebɛkyerɛkyerɛ, wotie a wo bɛrima nwu. Bra. Na ada bɛrima, Wonyare. ada bɛrima biara bɛrima bɛwu. Bɛrima biara bɛrima bɛwu. Adwaman na ɛma bɛrima ɔbɛrima bɛwu. Ɛnyɛ nokorɛ. Asɛm no aka Bra. no nyɛ nokorɛ. Enti wo Bra, se ɛnyɛ Bible yi mu nokorɛ. asɛm Sɛ nyinaa adwaman ɛnsi na ɛma da? bɛrima bɛrima wu. Adwaman, adwaman na ɛbɛma bɛrima anya low sperm count. Ɛna ɛbɛma bɛrima wokɔ a wontumi nwo. Ɔda mepakyɛw bisa no ma adwaman ne deɛ he? Sɛ obi ne obi bɛda anaa? Wo wale koraa a wabɔ adwaman? Ɔbɛrima dabi dabi sɛ wɔ wɔ ware Girlfriend ne boyfriend. Saa. Ɛna ɛma bɛrima bɛrima wu. Ɛbɛma wo nti wo nso obi betumi aware na still na ɔn. Na sɛ bebree aware nso wɔn deɛ awu. Dabi tie o awareɛ no yɛ broken of bondage eti wadesoa no a wo wo bɔne no wonya wonya ware a wo ne Nyankopɔn ɛwɔ bond of peace nti saa adesoa no obebubu ama wo eti ɛnyɛ simple saa nti wobetumi aware na ebi a still na anaasɛ wɔn sex no obi ontumi ɛnyɛ dɛ ɛnsatisfy no. Ne nyinaa ɛgyina ɛgyina deɛ woyɛɛ no so nti wɔ sɛ ɔsiesie wo foforɔ. But Nti sɛ me wosan ba. ne wo yere wɔ hɔ na asa akɔ. Bra wodi wodi aduane pa. Nti me ba o, wɔnom a wɔn ntumi nsatisfy wɔn yere wɔ mpa mu no, bedmatically no, a wɔn nom nnuro a wɔn nya ahoɔden no, sɛ yɛma wɔn abibiduro a wɔn san gyina wɔn nan so no, ɛno nso ɛfiri he? Aduro no aduro aduro no nyɛ hwee. Deɛ ɛnyɛ hwee deɛ ɛsi dɛn na nkɔmɔ nom a yɛhu improvement? Hwɛ Maame eh, sɛ wogyae adwaman no a, wogyae adwaman no a, ɛno ano, but sɛ, sɛ wogyae adwaman na woannom aduro koraa, wobɛtumi asatisfy wo yere. Nti ɔmo a ɔmo bɔ ndwaman sɛ ɔmo gyina so so nso yɛ? Aduro, aduro, sɛ wonya, sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ a, sɛ ɔgyae adwaman no, na so ebi a ɔne ɔbaa ɛda no amfa aduro a, wontumi, wontumi, ɛ, ne bɛrima koraa nso, Nti, wontumi ne nti yɛnni obi wɔ hɔ a Ɔ ɔ ɔfrɛ no sɛ ɔbɔ adwaman a ne bɛɛma nyina so wɔ hɔ. Me mɛtumi a challenge obiara wɔ wiase sɛ a ɔbɔ ɛnyɛ ɛnyɛ Ghana o the whole world Ah, ɛsɛ sɛ. ɛsɛ obi a ɔpɛ mmaa paa na wɔn wɔn yɛmma no ɔbaa na ɔne ne ntena ɛ ɔne ne nna seconds ɔma ne nfa aduro one minute koraa ɔnya ne ho bɛba. Bra aboa. Ah. Bra, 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 gyae, bra gyae. Oh, oh, sɛ the Gyae, black star gyae, na ɛka no. gyae, gyae, gyae. The ɛnyɛ ɛnyɛ Bra the whole gyae, world na meka o. gyae. Sɛ Ɔhu obi a papa ɔpɛ wei. mmaa The whole paa. world obi a ɔpɛ mmaa paa. Ne yɛ de ɔbaa ma no, Nyabotrɛ, ɔntumi ne ne nna 2 minutes nyabotrɛ. a. Wamfa aduro a one minute koraa ɔntumi. Wowɔ wowɔ girlfriend? Huh? Wowɔ Me dabi girlfriend? dabi sisi Wowɔ yere? Mini. Na wadi bi da? Na wowɔ That was before. wowɔ nuabaa? Ee na abɛyɛ Wɔ Yesu. nuabaa. Yesu ani bi Wowɔ da hɔ. nuabaa? Ah. Wanya 18 years rekɔ? Ah. Fa no bra. Yɛwɔ obi a ɔpɛ mmaa paa a obetumi agyina no so bɛyɛ one hour ɔmfa aduro. Ɔmfa no mmra. Fa no bra. Ɔlɔ Dɛ afurisa. wote dɛ mekyerɛ no. Ɛsɛ. Mekyerɛ sɛ obi a ɔte adwaman mu. Tie bra. Dabi. Ɛmaa no bi ɔmo Tie. nyɛ fɛ Wodu nuabaa no ba a, Ɔ- ɔsɛe bɛma libido, ɔbɛrima a ɔsɛe ɔte libido. adwaman mu. Ɔte adwaman mu. Bɛrima Ɔmfa yɛ aduro. ɔmfa aduro. Ɔbɛhyapra nuabaa no Ebi ma. ebi ni ɔda. Ka kyerɛ Abere sɛ a wo mema deɛ ka yɛ no, sɛ ebi ni wagya ɔda. adie. Na asɛm no a woka no deɛ Abere a bra bi mema te ka akyire no, ɔkwan ebi so ni ɔda. ɔkyerɛ. Ɛnna ɛna nka Meba. scripture no nka nokorɛ. Eti ɛberɛ Sɛ a me me meba. ɛba Saa ne sɛ. quotation no ɔfa he? Wohwɛ, fa ma mentwerɛ. Afia Maame, afia me me nkyerɛ ɔde afia afia busaa wo sɛ wafa baa da. Wo se that was then. Saa berɛ no na adwamanfoɔ bɛɛma. Ah, me metumi ne Enti ɔbɛ Yesu seconds Kristo a koraa na wo ba wode kere. asɛmpa ɛba na bɛbɔ adwaman. Ɛna ɛna meka papa yi Sɛ so ɔyɛ wammɔ bait, adwaman da. eti na ɔno ɔyɛ bait. Nti ɔno na wobɛhwɛ ne so. Eti sɛsɛ ɔno no, wɔ wɔyi no asi hɔ nti no obiara Hwan nim ne sɛ yɛbɛhwɛ ne so? ɛ ɛ star no. Star bɛn a? Ɛnkyerɛ yie ano no wasɛm ne deɛ ɛhwehwe aso. Dabi ɛhwehwe aso. Ɛyɛ eti na meka. Ɛyɛ fa me si a. Bla Black Sun akɔ aba biam. Ah, me jo so. Biribi abɔkɔ. Ah, biribi abɔkɔ. O se ne nua baa no gye sɛ ne ho nyɛ fɛ ɔho. Ebi a ne ho nyɛ fɛ. Ɛbaa no bi wɔ ho nyɛ fɛ. Ɔte sɛ ne nua bɛn. Ɛɛ eti ne ho ɔfɛ deɛ a. Ne ho ɔfɛ deɛ a sɛ eyi improve libido no. Obi wɔ ha ne ho nyɛ fɛ. Nti wopɛ ntɛm kora no asɔre akɔ. Ɔhwɛ no ɔhwɛ no biribi a te sɛ kɔtrɛ. Ɛno ɛhyɛ wo creative adwo. Na yɛ sɛ wokasa from experience ala. Dabi sɛ adeɛ no nyɛ fɛ ɛno bi si libido deɛ. Ayɛ sɛ ade eto no sɛ heta Black Sun. On more serious note, yɛdi nkɔmmɔ fa abɔfosɛm ho, right? Na yɛ ɔbrɛ kakra, yɛbɛtɔn adeɛ ketewaa bi. Yɛba a, ɛbrɛ no aka no nyinaa yɛ mo dea. Na baabi a mpɛ sɛ yɛtwe nkɔmmɔ no bɛsi no, ma mene ka mmusa Kefosu adwene wɔ ho. Kefosu, menim sɛ okuta message a wode ba sɛdeɛ wɔawoka no. Gay ne lesbianism ho nsɛm a ɛkɔ so. Ɛnyɛ ɛno nko ara, nneɛma bebree keka ho, queer ne transgender ne nea ɛkeka ho. Wonim deɛ ɛwɔ ho ne sɛn? Um, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, waka no wɔ twerɛ no mu. Okay. Ɛsɛ wo a woyɛ desperate no, ɔtɔ wo kra. Okay. Ɛwɔ mu, ɔtɔ wo kra. Ɔtɔ wo kra no a, um, ɔma saa nneɛma no nyinaa bɛdua wo mu, saa sexual immorality no. Okay. Sa, ɔde Mate. bɛdua wo mu. Yɛnni saa nkɔmmɔ wei tɛw mmra, yɛba a, Black Sun wɔ ha. Eh, saa gay no ne lesbianism ho nsɛm a mopɛ atie no, ɔbɛyi ano, ɔbɛkyerɛ mu, sɛ ɔbɛkyerɛ mu ama yɛn. Ae, sɛ eh, nsɛm wɔ hɔ, wode yɛnni saa nkɔmmɔ wei mmra sisi a. Yɛ, yɛkɔ na me ne Skin City ɛbɔ nkɔmmɔ abata o. Apom te sɛn? Eh, mehuu skin no a na mehu sɛ Skin City foɔ na apue no. Ɛna ɛnɛ koraa ɛkɔ fam. Mayɛ me Ei! maame ayie nti ah, stress afa me paa. Enti w'ayie ne wo stress mu nie? Ɛnie. Nti ɛpeke a wobɛhu me. Ɔpanin bi bɛ, ɔse ɛho nsuo mpo ni. Ɛho nsuo. Hey! Depression mu deɛ no no. Mm, sika no deɛ fɛ deɛ. Nyame yɛ adom na sɛ depression no kɔ fam a. Mm, wo depression mu ni. Wei mi yɛ sure sɛ makeup sɛm bi anim o. No, no, Natural na ade to sa. Abusua tu mirika bra na bɛhwɛ maame na ɔte ano. Bɛhwɛ ne skin ne ne body na ankasa. Na ehu sɛ ɔyɛ ɔbaa. Sɛ onya nkɔɔ skin city a, baabi a nenam no nyinaa no, eh, woto pete tu, woanhwɛ a bɛwie no, nsa bi abɛkye agu wo nipadua ho na wabɛdwane. Enti yɛba skin city a, Ɛdeɛn na ɛwɔ hɔ? Erm Mister Odame mɛda wo ase. Me nso megye wo so. Erm ɛyɛ me dɛ sɛ manya akwanya na mahyia wo. Me nso Ɛyɛ meda a na ase. mehwɛ wo wɔ TV station bi. Ɛhɛn nti me ɛyɛ me dɛ sɛ Okay. mahyia wo. Me nso meda ase. Erm Skin City deɛ yɛyɛ adwumakuo a yɛhwɛ wedeɛ. Okay. Skin, ae biribi a ɛfa wedeɛ ho, sɛ wakɔ wanya surgery bi na Medical experts ahwɛ awie no scar no a ɛda hɔ no if sɛ baabi a ɛda no wo mpa a ɛyi fi hɔ. We treat stretch marks na nso ɔbɛn wasra nku na ama wo problem wɔ w'anim, acne biribi a ɛfa skin ho biara nweweɛ deɛ yɛn treat yɛnyɛ ho adwuma koraa yɛ vertigo ɛwɔ mu a na sɛ obi hu sɛ ne wedeɛ no refiri tuntum mu kɔ kɔkɔɔ mu abɛtɔ ne ho te sɛ ɛyam but na ɛyɛ terɛ ɛfa nipadua no ho nyinaa apart from that any skin condition no yɛ treat. Ok yɛnhwɛ yɛ obi wɔ hɔ a asɛ pimples no egugu n'anim prekesee bebree. Pimple pimple ankasa in particular no Ɛnam kwan ahodoɔ bebree na ɛba. Okay. Ɛɛm, obi wɔ hɔnom a, sɛbe sɛbe sɛbe, mpanimfoɔ anim, ɛɛm, ɔrefa ne menstrual cycle mu a, ɔtumi nya that ayi no. Sɛ ɛba a, sɛ ɛyɛ no na wonya deɛ a, it's normal with almost every woman. Nti wonya wo menses within a week na ɛkɔ. But ɛba na ɛka a, it could be hormonal. Okay. Ɛhɛn, nti woba na yɛhwɛ wo P. COS ma wo a na kyerɛ sɛ yɛhunu sɛ if it's hormonal anaa sɛ ɛyɛ something a wo use aggressively on the skin a eh skin no mpa a ɛbɛ react and mind you nipadua no biribi a wode bɛyɛ biara a nipadua no mpɛ no biribi a wode kɔ wo mu anaa wode fa so a nipadua no ɛbɛ react Okay. nti ɛ react a it could be pimple nweweɛ anyway gye sɛ wa Kɔ skin expert hɔ na yɛhu the source of wo pimple no na Okay. yɛ treat ama Enti wo. sɛ obi ba na yɛ aduanedie bi mu a, aduane no mobɛtua no anaasɛ mowɔ aduro bi a mode ma no a ɛbɛma no akɔ obɛtumi adi aduane no koraa a ɛmma? Aduanedie mu deɛ na it means you are allergic. Yes, okay. Ɛhɛn, obi wɔ nom a allergic ɛyi reaction no ɛma ne ho keka no. Nti you just have to stop because wompɛ the stress it puts you through, ebia scratching, itchiness and wei no, wontumi mpɛ sɛ wobɛfa ɛno mu. Ɛna sɛ ɔbaa pimple, wodi aduane particular like obi wɔ nom a nkateɛ na ɛma wo, you know, stopping it no makes the whole issue simple. Okay, right. Yɛnhwɛ mo dwumadi ahodoɔ a modie na aka sɛ ɛyɛ stretch marks mo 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 triti mo triti ne sɛn sɛ mo ma no kɔ koraa anaasɛ bi a ɛredisu no. In the first place no ɔbaa bi a stretch marks wɔ ho bi a calm down. Okay. Because stretch marks is a natural thing. Okay. Stretch marks is called the expanding of the skin. Kyerɛ sɛ skin no a expande. Sɛ ɔbaa fiti 16 years rekɔ a, kane ne yɛn maame mo frɛ no nsanwen. Wohu sɛ ɛsesa ne nan koko mu kakra ɛne ne sisi akyi sɛbe ne to ho kakra. It's normal because of eh, ɔfiri adolescent wei mu no, it's normal ne skin no expande nti ɛbɛtumi a stretch. But the issue ones are wa use. nku a ɛyɛ chemical. Ɛno no ɛyɛ a na stretch marks no yɛ very aggressive. Okay. Ɛpaapae te sɛ deɛ yɛde eh, sɛbe sekan ɛna ato wo ho no. Saa. Ɛno mmom no deɛ when you come we tone it down to your skin tone. Wohu sɛ stretch marks no epie a ebi anim yɛ reddish, ebi anim yɛ blackish. Nti the way a wo natural skin tone teɛ no ne yɛ ablend no nti ɛbɛyɛ less visible. Okay. But sɛ ɛrekɔ koraa no ɛna ɛɛm sɛ ɛyɛ nku nso na ɛde baeɛ a ɛtumi ma no trɛ too much. Ɛda wo ho a ɛɛ ne tɛtrɛtɛ te sɛ nsateaa. Ebi deɛ so o. Ebi deɛ soso Kanka deɛ a na paa. ɛwɔ ha no, Yes. akɛsefoɔ no a wɔn ha no soso no. Na apaapae Papae pa pa pa. papapapa saa no. Sɛ stretch that large no deɛ a, come and let us minimize the size and tone Okay. it down. Mm. Ɛno no sɛ nipa no ba a, ɛbɛ take how long na moatumi de awie ama no? Oh, Skin City it's it's it ɛdɔɔso a, it's just 3 days. We do some intensive treatments there. Na o stretch marks area no ɛso ahwane kakra. Na wanya renewal of skin. Then you keep on, we give you a moisturizing cream a ɛbɛma no atone, together with your skin tone, then that is it. So the 3 days consistent treatment. If you come today, you come the next day and the next day and you are done. Oh, okay. Yɛnhwɛ eh, sɛdeɛ no aka no stretch marks no bi wɔ hɔ a nku a yɛn nua mmaa no mu bi de ka wɔn wedeɛ ɛna ɛkɔfa ba. Mowɔ nku a motumi recommend ɛma mmaa sɛ wei deɛ ɔde sra a ɛbɛboa ma bi ɛnkɔfa saa stretch marks no ma? Of course, Mr. Dame. Most of the time, sɛ menya opportunity wɔ platform biara so a, ɛyɛ a na meka sɛ, adwuma no ethics no mma wo kwan sɛ wobɛ condemn obi product a ɔde wɔ system no mu na wobɛkamfo wo deɛ. But sɛ wo use biribi na wobue so na ɛwɔ aggressive scent a, gyae use. Kyerɛ sɛ ɛwɔ wo hwene mu a. Sɛ wo use biribi na wode yɛ wo ho na wonya any reaction bi a ɛnhyɛ da nyɛ favourable a, gyae use. Ɛna afei nso sɛ wo use biribi na sɛ wohyɛ ase sɛ wo use no ara wohu sɛ ebia the difference no a ɛreba no ɛyɛ very very you know unfriendly nso a, gyae use. It's better, obi wɔ hɔnom a na ɔse wakɔ akɔtɔ nku because of nku ne boɔ no nti no, no matter how a nku no react wɔ the skin no, ɔbɛ continue ayi si. Yɛwɔ nipa bebree a ne skin damage no hyɛ aseɛ no, ɔhunu yi. But because of the price of the product no nti no, ɔsɛ wo deɛ me use so ama no asa. When you use it and it sans, the consequence no ɛyɛ more expensive than the cream. Nti it's better sɛ wo use biribi na sɛ product no wohu sɛ ebi a ma manya reaction and most skin care products no ɔnoti biribi wɔ hɔ sɛ test o wɔ ɛɛ product no wɔ skin no baabi ebi a wo nsa ntɛm ebi a wo srɛ ho baabi test no bɛɛ 2 weeks bi anaa one week ɛɛ one week bi anaa a day bi na ehunu sɛ wobɛnya any skin reaction bi a ansa na what you see no all over the skin. But don't consider o price and compromise sɛ me product no yɛ expensive nti no mede yɛka ne sɛn menya reaction nyinaa no mɛkɔ so asra. Ɛnyɛ saa, the side effects no ɛyɛ ɛyɛ kɛseɛ. Expensive. Yeah. Wahu sɛ deɛ me colour yi tie yi, obi wɔ hɔ sɛ ne colour no ɔpɛ sɛ ɔmo ka sɛ ɔbright ani kakra. Ɔbright ani Aha, kakra, obi wɔ sɛ toning. Aha, ɔtone ne skin. Saa nneɛma no woyɛ bi wɔ hɔ a sɛdeɛ me deɛ tie ebɛtumi aba abɛyɛ sɛ wodie yi a menya side effect biara? Toning is nowhere wrong. Toning. When you do toning, it's nowhere wrong. It's in our medical field. It's in every skincare. We read dermatology center bia toning. The word toning, but we Africans are doing it in the wrong way. Toning sɛ, Mr. Dame, problem bi wɔ wo skin no so na ayɛ tum ahye ebi kora wonya rashes bi wonya problem bi wɔ skin no so ɛna asɛe skin no ahye skin no, if you are toning it down na ayɛ less visible a ɛnyɛ, but the toning no a transfer a transfer to half caste. Mepatwa wate Mate aseɛ. If you because yɛ nam awia mu nti nipa tuntum koraa tumi. edum more. Saa. Na ɛnyɛ ne skin tone no no Okay. but na ne skin no aba fam because of the sun exposure no. Nti sɛ wohu sɛ wo skin no aba fam na wosra nku a ɛbɛ enhance wo skin no a, there is no problem with it. Oh, okay. But sɛ wode nneɛma ɛmixe, the oils ne nneɛma ɛrekeka ho sɛ ɛbɛ give wo 3 shade to your natural tone a, that is unnecessarily bleaching. Okay. Wo bleachi skin no, ɛhɛn. Okay. So that one no na yɛ yɛn in the medical field we don't like it. Okay. But if so you are toning your skin to, you know, enhance it, there is no problem. Fa number no to dwa, ebia na obi tie koraa na ɔte car mu anaa bi a ɔwɔ office baabi opie na ɔpɛ sɛ ɔfrɛ wo a, number no yɛ sɛn? Number a wɔde bɛfrɛ wo no. Mepakyɛw Skin City, yɛn number no yɛ 0248. 0248. 93. 93. 62. 62. 97. 97. 0243. 0248. 0248 sorry, 0248 93 62 62 97. 97. Apart from sɛ obi wɔ problem bi wɔ ne skin a ɔde ba mo hɔ ama moayɛ ama no no, sɛ bi a ɔpɛ nku bi de asra ne nipadua no ama no ayɛ fɛ a, ɛno nso mo obi We saa? have variety of pro eh, yɛ yɛ skin care products no bi a Okay. ɛyɛ very you wo use no for 14 days a you will just say wow. Oh, okay. Wo skin no ɛbɛ renew ne self, Okay. ɛbɛ rejuvenate kama. So we have eh, products a ɛtake care of that. Okay. Nti sɛ woyɛ virgin skin, virgin skin means ɔnuse any harsh chemical on the skin Te before. sɛ me deɛ yi bi no. Yes. Nti wo use saa wei na if you want to enhance it. Um, there are so many stars a wɔn yɛ mmarima wɔn enhance but they are still in their dark tone. Okay. They are still in their dark shade but wohu wɔn a wohu sɛ ani te, ani twa. So that is enhancement. Okay. Nti if you want to enhance your skin, you can do it. We Okay. have um, yɛka ne sɛn, products for those kind of. But apart from that no nso no, if you have problems, we have solution skincare Right. products nso. Nti yɛhwɛ mo akyi akwan a yɛbɛhu mo he? Seesei yɛwɔ branch wɔ Tech Maxima, Okay. Affordable House, direct opposite to Affordable House. Okay. Ɛna number no bɛsi so biom de ama me. 0248 0248 93 93 62 62 97. 97. Yɛnkɔ baako nka ho. 0248 0248 93 93 62 62 97. 97. Yɛka simasini a sɛ wote aseɛ? Mepa kyɛw, eh. Seconds. Eh. Nti mema wo simasini dunum, 15 seconds. Fa bɔ tɔ fa na yɛmfa nsɔre nkonnwa so. 15 seconds bi so, ma memfa nkyɛ 15 seconds pɛ na aka. Yɛmfa Ma nsɔre. memfa nkyɛ Skin City atiefoɔ nyinaa. Okay. Um, mekyia every loyal customer Okay. a ɔba Skin City. Afei nso, yɛnhwɛ yɛn ho so yie. The sun, ɛyɛ Nyankopɔn na ɛde maa yɛn, but if you stay in for a very long time, if you expose your skin under the sun for a very long time, it will, one, the first one it will give is, it will age your skin. Okay. And the number two is it will damage your skin. Okay, And yeah, take that's care it. of your skin and call Skin City as 02 0248 93 62 96. Yɛda wase pii 96. Aginkwa FM, if you listen to us, you will get internal life. If you don't listen to us, you get internal bleeding because we are Aginkwa FM. Spirit na aka kyerɛ me. Ghana na ɛyɛ New Jerusalem no. Ɛwɔ ɛwɔ na saa wɔ tire no mɛtumi abie wɔ akyerɛ. Sɛ ɛyɛ Ghana. Ɛyɛ mystery. Nsuo Sɛ ne ɛnti nyinaa no, sɛ sɛ. without Na without the spirit you na never know. Ghana wɔ Asia. Huh? Ghana ɛwɔ Asia. Wɔn de yagye afiri wɔn nsam nti na ɔsɛ ɔbɛma wɔn ayɛ jealous na a foolish nation. Na yɛ saa New Israel. Jerusalem na ɔsi mi hu ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ na kane asase ne ne hɔ biem kane soro ne ne hɔ biem efiri soro na Kane ɛba. asase no wɔ Bloodline. dɛ bɛyɛ dɛ Eh. firi soro ɛyɛ asase nti in the realm of the spirit na asase ɛsoro ne asase foforɔ abie in the realms of the spirit. Black New Jerusalem ɛyɛ Ghana. New Jerusalem no, deɛ nti a ɔmo ka sɛ ɛyɛ Ghana, ɔno na Nkrumah de blaster ato yɛ flag mu. Okay. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, Bloodline reunion na yɛyɛ no, ɛɛ, ɔmo a ɛna ɔmo yɛ bloodline no, ɔmo yɛ immortals dada. Okay. Werewolves, vampires, obetumi adi 1000 years na ɔmo wi. Ɔmo ana ɛwɔ kuro no mu Okay. inside. Ne ato wɔ afa ho. Na kuro n'akyi no, country bi te sɛ Russia, abɛyifoɔ nni bɔne. Okay. Na ɔmo na wɔ wɔɔ n'akyi. Na wɔɔ n'akyi foɔ no, ebeduru mmerɛ bi, ɔmo bɛka sɛ bɔne ase atu, yɛni bɔnefoɔ wɔ abɛyifoɔ nim. Okay. Nti ɔmo bɛwura New Jerusalem nim bi, na ɔmo mfata sɛ ɔmo bɛwu because bɔnefoɔ ni hɔ. Ɔno na ɔmo a ɔmo yɛ royal blood no, obi wɔ hɔ a ɔyɛ dragon. Ɔmo ɔno yɛ nkɔlaa na ɛbɛba in future no, ɔbɛtɛn ne to dragon akɔhye ɔmo. Na Yahweh agye atom sɛ yɛnku wɔn na Olympics adiskɛse abua deɛ ɔhye wɔn no fɔ because Anyame no mmra mu no yɛmfa ho ne som a wowɔ ɛgyina wo nokorɛdie ne wo papayɛ a woyɛe nti yɛgyɛgye wie ne yɛhu sɛ wɔn a wɔn claim sɛ wɔn nyɛ abɔnefoɔ nti wɔn fata daa nkwa no ɛwɔ sɛ wɔn nsa ka nti wɔn bɛwura New Jerusalem kuro mu no wɔn fata no. Na kuro no ɛwɔ ɛbɛsi hefa? Oh ɛyɛ ɔno na yɛhyɛ aseɛ yɛ a ɔno na ɛnam so a US vice president ba ɛyɛ ade kɛseɛ. Ɛbɛyɛ Ghana ha sɛdeɛ ɛɛ Oh ɛnyɛ Ghana na papa yi Ghana kan. mu nsuo koraa sasa yi na Africa continent no mpo koraa no ɛɛsenke. Okay. Ɔmo The a whole ɔmo continent wɔ no. good ɔmo a ɔmo wɔ from ɛɛ Nsawam ɛkɔ n'anim no ɔmo a atu nsuo no firi na ɛɛ ebi koraa start experience nkyene obi wɔ ha ne fi ne nsuo ɛɛ ɛwɔ ne fie na nkyene nim. Okay. Sɛ nkyene astate ba mu. Adɛn ntia? A continent bi ɛsenke a first sample a wobɛdi kan hu no na astate paapae. Oh okay. Nti continent no apae Ghana koraa ka nkuro no a apaapae no. Ana ɔno n'akyi horseman of war ɛɛyɛ adwuma. Yes. US ɛbɛ fɔle. Ɔmu hɔ nnipa nyinaa you put in the poisonous gas bɛku ɔmo England, France, NATO allies no nyinaa. Africa nso ka ho. Na Africa deɛ ɛndeɛ. Na ɛna ɛyɛ a na mente aseɛ ne sɛ, menim sɛ nka Putin issue yi, nka ɔne sɛdeɛ ɔka yi, NATO wei no no nations no, anaasɛ members no na member states no na nka agya, ɔne wɔn anya. Na ɛyɛ Africa deɛ, ɔsi dɛ deɛ bɛka ho. Most of the soldiers no ɛnyɛ African Americans, bebree firi Africa ha a wɔn ne US wɔ collaboration ne yɛtwe wɔn fam. Nti no The best thing a ɔwɔ sɛ Akuffo Addo yɛ, ɔwɔ sɛ ɔmo ne embassy no deal, Russian embassy no deal direct. Okay. Na Ghana soldiers no a ɛkɔ boa Russia Ukraine war no, a ɔmo frɛ US foɔ no mu sɛ United Nations foɔ no, because Ghana soldiers bebree hyɛ. Wopɛ sɛ ɔka sɛ Ghana de sogya fa Kuntura ase kɔɔɛ anaa? Oh bebree fam, Ɛde kɔma ayɛ a ɔmo Ukraine yɛ foɔ. United Nations soldiers. Na sɛ Putin, so nipa na ebewu no yɛhwɛ. Okay. Sogyani bi akɔ hɔ a nipa a ebewu a day no. Yes. Deɛ wokum yɛ yi nim. Ɔmo investigate hu sɛ ɛnyɛ America foɔ. Because Nti Ghana Putin sogyas wɔ ɔmo kɔ hacking ɛnɛ. US. Ghana sogyas ɔmo kɔ ɛnɛ bi akɔ wu. Ɔmo collaborate with um, ɔmo ayɛ ɔmo ho United Nations soldiers. Yes. But ɔmo yɛ Ghanaian soldiers a yɛtwe ɔmo fa kuntun ase de ɔmo kɔ. Yɛde ɔmo firi ha yi ara na ɛkɔ. Aha. Ana secondly, Ɛnora na ɔmo yɛ meeting bi I was watching them na Baiden mo ka ho. Wohwɛ ɔmo Facebook live ɔmo a ɛwɔ spiritual eye no ɔmo the best thing no Russian embassy ne US embassy no ɛncollaborate because Putin demanded more than super power. Okay. Na ɔmo negotiate because ɔwɔ ne loss na eh, compensation a ɔbɛhia no a ɛnyɛ kɛse paa te sɛ deɛ ɔkaeɛ no na sɛ ɔmo bɛgye mu ama no then Ɔno yɛ better there is a way to end what is Compensation coming. bɛn na seesei a Putin ɛhwehwɛ? O demande more than super power. Onhia eh. Ɛno no ɛkyerɛ sɛn? Yɛka sɛ o demande more than super powers no a. Ae sɛ US na ɛyɛ super power. Okay. First one ohia. Ɔsɛ hia NATO country eh, eh, Soviet Union countries no. But boundary no Ɔde akɔ anim more because of ne soldiers na awu no. Because soldiers na awu more. Yes. Ana Putin no ɔnyɛ reptarian, ɔnte war ase te sɛ tetefoɔ no a yɛkɔ war a yɛsɛ wo deɛ yɛmpɔn bɛsɛ sɛ yɛbɛpɔn war no ɔkyena ne abɛtoa so. Wɔsɛ ɔmo no ɔmo fa no sɛ war no yɛ game. Ɛyɛ game. Ɔmo nso But deɛ ɔno ɔmo no hu nso saa. fa no personal. Ana ɔmo atry no uncountable assassination attempt. Ama n'ani abere. Enti ɔwɔ poisonous gas a ɔse US Ana Ghana nso no eh, because of blood line na ɔmo interfere yɛ no, war ba for the whole African countries no. But deɛ na mepɛ sɛ eh, Akufo Addo ne Ghana foɔ no te aseɛ ne Ɛyɛ sɛ. a fa ne president no ma no, ɔyɛ Na president. pre wherever you are, Ɔyɛ deɛ ɔtumi wu president. bɛto ahyɛ wo so. Ah, wo And you deɛ, are not in the wo deɛ position. fa president Nana Addo anaa Peace President bɛba Akufo a, Addo. Mhm. President Nana Akufo Addo bɛte Ahaa, aseɛ a, saa. peace ne bɛba no a. What he have to do ne sɛ, deɛ mepɛ sɛ ɔte ase, no one is trying to be racist. Okay. But ade no Nyankopɔn na aliste. Okay. People with mark of the beast foɔ na ɔmo nni bɔne no. New Jerusalem no ɔmo wɔ war akyi. Okay. Na war no akyi no ɔmo gyae nsɛmɔne di a, ɛna ɔmo bɛka sɛ seesei yɛyɛ gyae bɔne di, nti yɛnfata sɛ yɛbɛwu nti yɛbɛwura mu. Okay. Yɛnfa nkontompo mmɛwura bloodline, aborɔfo no hu ne sɛ ɛyɛ insult. That is why a Ɔmo yɛ ɛbɔ spy me I know sɛ they know sɛ US vice president baa yi ɛnyɛ digitalization bi na ɔbɛbɔ Bawumia aba so. Wɔn akoma mu nim sɛ digitalization papa biara nhyɛ da ne kurom ha. Wonni biometric papa biara ɛyɛ torɔ. Nti obi bɛbɔ w'aba so sɛ ana wode digitalization aba, wayɛ adeɛ na wo akoma mu wonim sɛ adeɛ a woyɛ bɔ w'aba so wɔ ho yi woboa yi. Ɔwɔ sɛ ɔhu sɛ it's not true. Okay. Kae hunu sɛ watiri mpo ana wɔn asɛte hafoɔ ne app. Wɔn de gay ne yɛ rituals ma wɔn. Okay. Ana wɔn ayɛ gay Akufo Addo ne ne parliamentarians and all of them. Nti wɔn anya committee. Na sɛ yɛnyɛ ntom. Fine sɛ wohu sɛ adeɛ bi ɛsi a ɔmo yɛ no spiritual akɔyɛ sɛ abayifoɔ so ɔmo bɛwo wɔ sekan ɔde bɛwɔ wɔ spiritual physical no Nti waba. wopɛ sɛ ɔka sɛ spiritually no yagye atom. Wa trap wo sɛ wo so wo kyini gay, Yes. lesbian ɛyi mills time ana wode ayɛ rituals woyɛ no spiritual. Hwan na ɛde yɛ? Oh all of them parliamentarians no they Ɔmo do it started ɔmo de dada. yɛ spiritual ɔmo yɛ ɔmo ayɛ no long time ago. Wei yɛ honhom asɛm na aka nti yɛnom Ɛyi yɛ nte aseɛ sɛdeɛ gye sɛ yɛyɛ wokyerɛ mu. sika no Mhm, that abɔnten is no. the difference between whites and blacks. Okay. Bibini yɛ adeɛ spiritual ɔfa ne sɛ yɛ biribi soronko bi Okay. a yɛnfa mma physical. But broni woyɛ adeɛ spiritual a Yɛwɔ light a sɛ obi de mmoa tetale w'anim spiritual te sɛ deɛ Akuffo Addo yɛ no bi na ɔsɛ ɔde regye w'anim onyam a, wosɔ to so ɛbɛ view. Wosɛ Akuffo Addo ayɛ dɛn? Oh Akuffo Addo yɛ bi o o ɛne ahemfo no a wɔn tɔn nsaase ma. Ɔde kanea tetare n'anim. Oh wɔn de mmoa. Mostly according to them no wɔn sɛ I'm highly respected in the military. Okay. Na wɔn nim sɛ ɛɛ Nyankopɔn hyɛɛ mmra sɛ ni kwan sɛ We don't ɛni kwan sɛ yɛkasa people with mark of the beast foɔ no ho. Okay. Nti ɔde mmoa wowɔ hɔ a na wɔde mmoa tetare w'anim. Ɔse saa na mɛ ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ woyɛ ɔhene na wopɛ sɛ nnipa bu wo a, ɛwɔ sɛ wodi nokorɛ. Yes. Sɛ wokɔtɔn asase baako ma nnipa mmiɛnsa, nnipa du, ebia nipa no ɔtɔn ntoosi wɔ dwom, waboa sika no 300 million ɔde atɔ asase wɔ hɔ, woatɔn ama nnipa du. Woyɛ korɔmfoɔ. Okay. Biribi, wode, wode onyini koraa kɔtale obi anim sɛ yɛbɛbu wo a, korɔno no a wobɔɔ onipa no, sika no wontuae. Nti ɔmmu wo. Okay. But sɛ wo, wokɔ, wode mmoa kɔtetale obi anim honhom mu, na honam ani woayɛ no, na wadi, wo, wo, wo akyitaafoɔ adi ntorɔ afrɛ wo daasebrɛ, ɛwɔ aberɛ a w'akoma mu nim sɛ Sɛ ɔyɛ ɔnyɛ korɔmfoɔ no. daasebrɛ no. Ɛyɛ nnaadaa. Okay. Ɔno na meka sɛ akɔ sɛ wonunu wo ho na wosere. Ɛyɛ mental slavery. Okay. Ɛwɔ sɛ wɔde yɛn nana mo su no ne wɔn ban no bɔ bra. Yɛn nana mo, na ɛyɛ mmusuo sɛ wobɛbɔ korɔno. Ɔhene biara nni, ɔhene saa berɛ wobɛdi hene na wada prison da koraa ɛmfa mma wo because yɛsusu sɛ womfata. Ɛwɔ sɛ wɔde yɛn nananom suban no bɔ bra. Ɛmfa nnaadaa a wo ara w'akoma mu wonim sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ woakɔbɔ korɔno, woatɔn asase baako ama nnipa mmienu, nnipa mmiɛnsa, wowie a wode mmoa akɔtetale obi anim sɛ yɛnnidi no atɛm, saa ne abu wo. Akuffo Addo, seesei Ghana yɛde ka, aman a yɛde ka yɛtɔ so two, ɛnkyɛ yɛbɛda first. Kɔm de Ghanafoɔ. Wɔn su a na wayi ne su afiri wɔn ani ase spiritually na awosa. Ɔbɛyɛ wo because ɔkɔm de no. Youth no nso ani abere. Seesei galamsey a wɔyɛ yi, onim sɛ nyɛ. But kɔm de no, onya adwuma nyɛ, one district, one factory, wontumi nyɛ. Na nti Black, me me question ne sɛ, sɛ woyɛ Ghanani na wofiri Ghana ha, though spiritually ne deɛ wonim baabi a wofiri ba, Fine, but but sɛ wote Ghana ampa deɛ asase so na w'anim koraa bɛpie te. yɛ. Yeah. I don't know, with all your power, connections, who you are, wontumi mfa mpushi ma ɔman yi, yɛmfiri baabi a yɛgyina nkɔ yɛn anim. Let me be sincere with you. Nokorɛ paa na mm. nie. Ma me nfa Nkrumah deɛ nyɛ example. Okay. Kwame Nkrumah baa ha. Mm -hmm. Aborɔfo no yɛɛ sɛ ɔmmoa ɔntena hɔ ɔmbɛma no Martin Luther position no ɔno Nkrumah na ɔmo yɛɛ sɛ ɔmbɛma no adi president. Okay. Ana ɔsɛ owura baa ne apam no. Mm -hmm. Nti ɔbɛkyerɛ aborɔfo no sɛ bibini nso bɛtumi ama no agyi ne own affairs. Okay. Atirimpɔ no a ɔde baeɛ no, sɛ wɔbɛka Africa abom, yɛbɛbuebue nnwuma, obue nnwuma bɛ na afei yɛwurawura fie mu fa nipa force kɔyɛ adwuma. Yɛse yɛmpɛ, ɔyɛ akoso mu yɛyɛ demonstration. Yes. Ahanom no, the moment a wobɛba, me me meyɛ detective, menim sɛdeɛ yɛsi investigate adeɛ. Okay. A woduruyɛ no, you are not welcome. Sɛdeɛ Nkrumah Coup a yɛtu no ɔno ara na ɛpɛ. Okay. Because ɔmo try no multiple assassination attempt. Yɛyɛ adeɛ a against wo, ɔmo condemn wo. It means the people they don't need you. Okay. Go to where they need you. Nti anamɔ bɛn na wotu wɔ Ghana ha a ɛɛ ɛma wohu sɛ yɛnhia wo ɛno Oh, nti ɛnɛ sɛ wode wo ho aha akɔbɔ no. US foɔ yi? Aha no, sɛdeɛ Nkrumah deɛ teɛ no. Yɛse wonim owu ahwɛ na. Okay. Nkrumah situation no a ɛfaa mu no, woaba, wode atirimupa aba, woabue nnwuma bɛyɛ 400, woayɛ bue electricity company, wode colour TV, yɛ ne nyinaa woabue, light yi ba koraa yɛse yɛmpɛ. Okay. Ɛɛ saa berɛ yɛwɔ amammerɛ bi wɔ hɔ a, deɛ ɛmaa yɛtuu Nkrumah no, ne nhini no nyinaa ne sɛ aha, sɛ woyɛ adwuma a, sɛ nka wɔ adwuma mu ha yi, Wɔn bɛtumi ne wo ada spiritual na wɔapɛ obi a ɔwɔ adwuma mu ha sɛ yɛnyi wo adi. Okay. Ne yɛyi wo adi. Na wɔn ahyɛ wo sukuu ataale honhom mu. Na ebi a ɛdɛ bi a wɔn ma wo sika bi a 10 cedi, 20 cedi. Sɛ di. Sɛ Ɔmfa ho. yɛayɛ wo akwadaa. Na Nkrumah hu saa ade no a, na wafa wɔ adwuma mu force. Okay. Nti me me kurom Dampɔnfoɔ sei, ɔfaa nnipa bebree agric. Akyire yi na ɔsan divert wɔn into police. Nti Ghana nyinaa wopɛ police foɔ baabi a wɔn dɔɔso Asante Akyem da hɔ na police foɔ dɔɔso. Okay. Saa na panyini ɛyɛ n'adwuma. Okay. But wɔn yɛ nkurɔfoɔ school foɔ honhom mu no, ɛna Nkrumah nso de wɔn wura nnwuma mu esi saa ade no ano kwan. Ɛbɛdane ntɔkwa, ɛbɛda Adankwa family and Nkrumah ntɛm sɛ adɛn nti na yɛde nkurɔfoɔ kɔ school honhom mu na wotia. Okay. Nti ɔman a wode atirimpɔw ba a y'akoma nnwo so no, you have to know sɛ ɔmo mpɛ saa. Nti ka tiripo tirimupɔ bɛn ana na nka wɔ ma ɔman Oh, Ghana? me m'atirimupɔ ne sɛ, eh, me m'atirimupɔ policy a ɛwɔ ne sɛ, obi yɛ n'adwuma. Ɛkɔyɛ sɛ mmerɛ bi na Ken Agyapong complaini wɔ Sompa TV sɛ obi adwuma, ɔmo ha no. Obi ba ɛyɛ n'adwuma. Na ɔmaa no sika sɛ ɔmfa mmie w'adwuma. Yes. Bosea na ɔkɔ gye yɛ, ɛnyɛ wo na ade maa no. Sɛ ɔkɔ fa firi he mfa wo ho. Ɛyɛ nipa no ahi sɛ wo bia adwuma na obi anya bi ayɛ. Me me sei, me tɔ incubator sɛ me tɔ machine a ɛyɛ candles. Na me taa sɔ candle a ɛyɛ de yɛ rituals nti. Machine a ɛyɛ candle, ɛde akokɔ takra, ɛyɛ diaper. Me tɔ incubator a me a mede bɛyɛ nkokɔ. They did the same thing intervene. Because ɛyɛ n'ahi. Ɛyɛ ne tan. Nti ɔman a wode mpuntuo ba a, yɛse yɛmpɛ saa kɔ. Ba foreigner ba a, foreigner no deɛ ma ɛnyɛ sɛ na Ken ne ka sɛ yɛsosɔ foreigners no. It's not about yɛsosɔ foreigners so. Foreigner no n'abusuani nni ha. Because kwan a wɔfa so di bɔne no, ɔs na ɔse ɛɛ ɛɛ VRA foɔ a sɛ na ɛne ne yɛ. Wo busuani bi ana akɔka sɛ wei kan yɛ me busuani nti no n'adwuma na ɔyɛ no monkɔ ha no na enwu. Ɔmo hyia bɛyɛ mu no a ɛyɛ lie by lie wei bɛka n'asɛm nti ɔmo ba no a n'adwene no ne ti na esi so no sɛ nyɛ bɔne na ɔde bedi a ɔntumi nfa nti sɛ wo adwuma na ɛyɛ nea ehia no ɔse yɛnsɛe no sɛ ɔno na ɛmaa wo bosea sɛ nyɛ ɔno ɔno deɛ ɔdaa sɛ sɛe no sɛe no sɛe no sɛe no. Adɛn nti na obi yɛ n'adwuma ɛnyɛ ɔna ama ne sika sɛ ɔmfa ɔsi yɛnwu obi atɔ ne kaa wontɔ kaa maa no ɔsi mpɛ sɛ nya accident obi atɔ wei ayɛ sɛ ɔmo VIP foɔ yi na ɔmo hyehyɛ adwuma mu a na kaa no ahwɛ na n'ani agye na ɔsa ɛnfa development mma okay wɔho deɛ mɛkyerɛ yi ana ɔmo yɛ na ɔmo se ofie fine my vice president aba very soon I will leave whatever it will happen ebia military foɔ bɛba I will leave But example te sɛ Nkrumah deɛ yi, sɛ nka yɛanyɛ coup antu no, ana nnwuma 400 wɔ BA yi, ɔtenaa so bɛyɛ sɛ 20 years a, nka nnwuma no bɛbu. Nkrumah time na wɔ school ɛtua wo ka. Free education ɔyɛ n'adwene sɛ 1969 to 1970 ɛbɛba. Deɛ yɛyɛ nyinaa no nka abu. Nka by now nka wote fie a na nnwuma bɛyɛ 10 ɛrepa wo kyɛw, wei sɛ mɛma wo $100,000, wei nso so 200, kyerɛ sɛ deɛ na Gaddafi kurom ne yɛtua obiara ka. Gaddafi kurom wo wale a, Gaddafi na ɔsua Nkrumah. Okay. But obi de atirimu-pɔ papa reba no, na n'abusuani bi a Nkrumah abusuafoɔ a ɛwɔ Nzamaa Okay. ne yɛsosɔ wɔn so. Fine, nipa no wobɛsɛe no alright, but wosɛe no a ɔyɛ one person. Okay. Mo nipa bɛyɛ sɛ, ɛyɛ Africafoɔ yɛyɛ 3 billion people. 3 billion people no mo bɛ bɔ ka because of nipa bi a sɛbi mpere aduasa ɔyɛ ti bɔ nkɔso bi wɔ obi family mu nneɛma abusuafoɔ ɔmo nnuru tɛn wɔn deɛ mɛkyiri. Okay, nti vice president ɛba na ayɛ aware. Oh, me nya aware ne ayi, but I know they came purposely. Oh, they know the securities know they came. Na US vice ɔmo yɛ aware sɛ wowɔ Ghana ha. Oh, ɔmo yɛ aware, but kwan a ɔmo fa so di ɔmo akɔyɛ sɛ yɛkɔ kyi Osama. Osama ɔmo hu ne bɛɛ 2 years to 3 years monitor na for long period of time. Unexpected. Ana ɔmo kɔɔ fie hɔ na ɔmo landed first helicopter, second, third. ɛyɛ operation ne simple. Okay. Sesei na vice president onim sɛ security no attention wɔ hɔ. Unexpected wɔn bɛtumi afrɛ wo bi abrɛ embassy woduru kɔ a na ɔkɔ embassy hɔ no wonya wura hɔ. Mmerɛ bi sei mekɔ Canadian embassy me ne military foɔ no kasae. Nti me wura hɔ na security foɔ no wɔn yɛ mehu sɛ wɔn hyehyɛ adwuma na mehwɛ dinn ana wɔn mese ambassador no wɔ yi ana wɔn sɛ ɔnni hɔ. Me wura mu na The moment a menya awura mu no, mewɔ Canada. Okay. Nti wo kasa tia me a, mɛtumi akɔ armory na mayi tuo no makum. Okay. Wobɔ wura mu a, ɛyɛ out of war. Mm. Baa megyina akyire, wɔn kasa meyɛ dinn. Nti akoa baako bi na ɔsɛ, akoa no adwene bɔne aba ne tirim. Mom yɛ ntum ne yɛ mpam no. Waba bibifo asase so nti adwene no asesa. Nti no, good. Nti no, eh, ana wɔn de ntɛtea yɛ example. Okay. Ntɛtea no a wosua no no, Nyankopɔn bɔɔ ntɛtea no. Wonim story no yɛbɛtoa so. Obi pɛ sɛ ɔfrɛ wo na ɔsua nneɛma bi firi wo hɔ na wokyerɛ nneɛma bi mu kyerɛ no. Number bɛn na ɔmfrɛ wo nsi so? Ɛyɛ 0241. 0241. 21. 21. 90. 90. 14. 14. 0241. 0241. 21. 21. 90. 90. 14. 14. 0241. 0241. 21. 21. 90. 90. 14. 14. Black Sun ana te sɛ yɛne no bɔ nkɔ no ɛrebɔ nkɔmmɔ no. Menim sɛ nka wɔ nsɛm bebree bisa no, wɔ bebree ka. Ɛno nti na ɔde ne number agyaw no sɛ frɛ no wɔ 0241. 21. 21. 90. 90. 14. 14. 0241 21 90 14. Nti wofrɛ no a nkɔmmɔ a ɛwɔ akyire nyinaa no ɔne wo bɛdi. Kefosu. Boss. Jesus Christ. Sɛ nea ɔde ɔnyusu mobile phone. Meyusu. Jesus Christ ɔde mobile phone yɛ dɛn? Ah. Na ɔfa ɔbɛfa nipa tebea ne sɛn? Mm, nti yɛfrɛ wo a ɛmfa na ɛbɛfrɛ wo asi? 0556. 0556. 07. 07. 57. 57. 66. 66. 0557. 0556. 0556. 07. 07. 57. 57. 66. 66. Yɛkɔ biom. 0556. 0556. 07. 07. 57. 57. 66. 66. Kefo nso na atee ne nka no, na wofrɛ no a, na nkyerɛmu bi a ɛwɔ hɔ nti a ɛmo yɛ Jesus Christ no, ɔde bɛka ho. Me din ne Ɔdame Kodua Daniel. Dwumadie ne asetena mu nsɛm. Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena da foforɔ yɛbɛsan ahyia. Yɛkɔ adie na Fran Evangelist Awusi na ɛtoa so de ama yɛn. Na yɛgye nkratoɔ wei wie a, Evangelist Awusi de yɛn bɛtoa so. Agyenkwa FM 101.9. Ehehehe wansa, wo so wedding yi dze, ɔyɛ butubutu ankasa, wɔkeka ho. Mercy.